Me ba no sua, meka sɛ daabi a, na kyerɛ sɛ nipa no sɛ menkɔ, ɛneɛ menkɔ. Saa ara, meka kyerɛ ɔbaa a, ɔne ne kunu na ɛte nti ɔnnye me, gye sɛ bɛɛma. Bɛɛma nso sɛ ɔbɛgye me nso a, gye sɛ ɔne me bɛda, na mese menyɛ. Nti meka sɛ menyɛ a, na wapam me. Seesei a me ne wo kasa yi, maa menni baabi a mede akora yi mpo to. Menenam saa ara, menni baabi a mede no to. Ɛnnora sei, 3 days na nsuo nkaa me ho. Kyerɛ sɛ maa medwane bɛto a na mede to w'anim na moboa me ma moka bi ma me na seesei ara deɛ menni baabi a mede akwadaa no da seesei ara ma ɛno nti na maba a momboa me. Ha, aha yɛ Akoma 87.9 FM, Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno a ɛna waso egu so ada a wotie no ɛnɛ wia yi. Na bɛrima a wo ne ne wo ɛ deɛ wo ne ne wo wo ba etwa toɔ yi ho asɛm na wo kɛ. Mpakyɛw. Wo wo ba no wanya mfie sɛn? Mpakyɛw Nyamboa January no wanya afe. Na wanya wei deɛ ɔda wo nan so yi. January na obenya one year. Mpakyɛw. Okay. Na wo kurom ne hene? Mpakyɛw me fi Sunyani Kyerɛ na maame wɔ Boase. Sunyani Kyerɛ na wofiri. Ɛna maame wɔ Ɔboase. Okay. Nti ma saa bɛrima no wohyia no wɛn? Mpakyɛw Agric Nzema. Na woyɛ dɛn na ɔno nso yɛ dɛn? Mepakyɛw tam a me me hu no deɛ na me tɔn ankaa anadwo. Ɛna ɔno nso yɛ deɛ adwuma? Ɔno deɛ osua fita adwuma. Wo ne wɔ fam? Osua fita adwuma ma. Okay, nti wohyia no no na bɛrima no ɔte hene? Na ɔwɔ Nzema hɔ ara na. Wɔhan ne dan a wɔte mu? Mepakyɛw, dabi mennim sɛ na ɔwɔ ne dan a ɔte mu but na menim sɛ ɔmo fie ni a ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔne ne nua mo na ɛda. Bɛrima no ka kyerɛ sɛ ɔne ne nua mo na ɛda. Bɛrima no a ɔrebɛse wo pɛ no a monkɔbɔ bra no. Akyire na me me bɛwoe na mehuu saa ade no. Na ɛfɛdze a wohyia no no ɛdan bɛn mu na ɔde wo kɔɛ? Na mewɔ me baabi te papa no a ɔde hɔ no maa me no na menim sɛ ne nana no no nti akyire ɔbɛhuu sɛ me menyem na ɔsɛ ne mewɔ kunu a menkɔ. Me ba, papa ɔde ɛyɛ dodɔprapra anaa? Me ba kyɛ ɔde maa me sɛ menkɔ tene mu ae. Ɛyɛ dodɔprapra ɛna papa bi de maa wɔ papa yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Mpakyɛ ɔde big man. Ɔde big man. Ɔno nso wɔ hene fa? Ɔwɔ Agric Nzema hɔ Okay. Ɛna ɔmaa wo dan sɛ dɛm? Ɔmaa me dan sɛ Adɛ wɔhu na ada abɔnten anaa na ɔmaa wo dan sɛ dɛm? Ɔmaa me dan no sɛ na menya baabi nna saa ɛna ɔboaa me sɛ neɛ bɛda ha. Nti wode w'asɛm kɔtoo n'anim sɛ wonya baabi nna anaa? Ɛte nkwam nso a, na ɛnyɛ yɛn ankasa yɛn mmɔdemmɔ bi na mmom ɛyɛ adom ara kwa. Ɛnnɛ Ɛyɛ January bosome ne da a ɛtɔ so dunum, fifteenth January, bosome a ɛdi kan wɔ 2024 afe no mu. Yɛne bi na ɛwura afe yi mu, nanso so sɛ mekasa yi, wɔn mu atwam, wɔn mu ate agu, wɔn mu ayɛ ahaban dwaneɛ, na ɛyɛ mono, na ɛtuatua ne dua no so kamakamakamakama, nanso adwan. ama ayɛ mmerɛ ma sesei ate atɔ. Nanso me ne wo mmienu nyinaa da so te nkwa mu. Sɛ meka no sɛ yi a, adwan na ate atɔ no nkyerɛ sɛ bi a wɔn a wɔafiri mu bosome wei mu no, wɔn nyinaa yɛ nkɔkorafoɔ ne mmerewafoɔ agya wɔadi wɔn mfie amen. Ebi yɛ mmabunu te sɛ me ne wo, nanso ɛnnɛ wɔn ate atɔ. Me ne wo te ase a, na ɛyɛ adom. Deɛ meka kyerɛ wo ɛnnɛ awia yi Ɛne sɛ ɛnha wo ho wɔ nnipa ho. Hmm, ɛnyɛ by force sɛ wobɛka w'abrabɔ mu nsɛm, wo life story de akyerɛ wɔ bibiara. Ɛnni sɛ woka biribi kyerɛ wɔ bibiara fa wo ho, woka o, wonka o, ɛnsesa hwee, ɛmprove biribiara nkyerɛ wɔ biara. Wo dea ne sɛ wobɛma w'akoma abata Awurade ho. Because nnipa no so wɔmpɛ w'asɛm wɔampɛ w'asɛm. Ɛmfa ho ne sɛ wobɛka w'abrabɔ mu nsɛm de akyerɛ no, ɛno na ɛbɛsesa n'adwene a ɔwɔ fa ho. Ɔmpɛ w'asɛm no, ɔmpɛ w'asɛm. Wo deɛ ara ɛne sɛ wobɛma w'akoma abata Awurade ho na woayɛ deɛ Awurade se yɛ. Ɛno na ɛyɛ papa. Ɛnyɛ nnipa na ɛhyira, Nyankorompɔn na ɛhyira. Me nua Akua no mbɛyɛ adwene sɛ nnɛ yi sɛ yɛka sɛ ya Nyame se oh Akua, Akua Konko bra so nnɛ sɛ wɔ sɛ me hyira no na nti no me ne nnipa akuo bi ba abɛtena ase na maka akyerɛ wɔn sɛ nnɛ ɛyɛ Akua tɛn me bɛhyira no wɔn bɛka sɛ daabi hmm nnipa ɛbɛka sɛ daabi Awurade Akua na akɔhyira no wɔn kora fie bɛ na ofiri mu. Na ɔno deɛ na wayɛ, deɛ na wayɛ a wokɔhyira no, ɔmo bɛbɔ agu. Nanso nhyira nka Nyankrompɔn sɛ wɔba abɛhyira a, wɔne nnipa nkyɛ, ɔmmɔ nnipa amaneɛ, wobɛhwɛ ara na wahyira wo. Nti no, fa w'akoma bata Awurade ho, ɔno na ɛbɛyɛ biribiara de ama woɔ. Medase. Na yɛba no na yɛaba, me din de Marcos, Akoma 87.9 FM, aha na yɛdi adwuma, na mete ha yi, masan yɛ magic, mayera hwerɛm, mesan si ɛyɛ Onua TV, agya me ho ahu, mesi Akoma FM aduru Onua TV, haa, saa na meteɛ o. Ah, metumi yerayera saa. Hmm. Saa pɛpɛɛpɛ nso na wo sɛ hwɛ me ɛwɔ Ɔsɛe Krom TV anaasɛ Papa Bi TV ɛwɔ Multi TV no so. Baabi a wɔ no phone ni hɔ a anaa radio ni hɔ. Wo deɛ ara ne sɛ ɔbɛfa phone no. Wokɔ Facebook na wakɔ search na wabɔ Akoma 87.9 na wamia so. Wowie a na wabɔ Akoma mu nsɛm live ɛbɛyi aba. Wohwɛ a yɛ a like yɛn page no, kɔmɛnte na bɔ mmɔden ara sɛ wobɛ share de ama yɛn. YouTube Akoma 879 Subscribe yɛn page no, mia notification bell no so ɛberɛ so a kɔdɔn wobɛte sɛ adɔma bi abɔ phone no so na akyerɛ wo sɛ ampa sesei eh, program no afiti ase o. Sɛ woansubscribe a, Ɛba a, wonnya notification no. Ɛno nti wobɛhwɛ no na wobɛbie mu no wobɛkae no na yɛkɔ akyiri kakra. Mesrɛ wo, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛ subscribe afe 2024 de ama yɛn. Wohwɛ no na wo share link no nso, biribiara kama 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 kama. Na hyɛ no nso ma me sɛ, ɛɛm, ɛnnɛ yi Irene Boat Atatutu Kotwi Brɔfo Edu, wabie mu de ato mu paa. Wobɛhwɛ bi wɔ hɔ, OPD Radio, GH ɛwɔ UK abrokyiman mu, Asopa Online Radio dɛm, Big Love Radio wɔ Spain, Free FM 97.5 wɔ Techiman a wɔbɔ adwuma soronko koraa ne Akoma Mu Nsɛm Fan Club no yɛahyɛ de ato so, Nikki Pizza Fan Club da hɔ, saa nso na Atomic Digital Satellite mekasa kyerɛ The Four Junction wɔabue mu, na Ghana Association Yɛ a wɔn headquarters wɔ Mantova, Viadana, Italy aborɔkyiman mu. Me kasa yi, eh, yɛne wɔn na edi dwuma yi papapapapa. Ghana Association eh, headquarters no yɛ Mantova, Viadana, ɛhɔ ɛna kyerɛ sɛ wɔn butuo Italy na wɔn bɔ adwuma saa ɛboa onnibie. Yɛne wɔnom na ɛkɔ so de dwuma yi. Ka yɛ ho na yɛwie a wo nso watumi akyerɛ w'adwene. Nana Akua wɔ ha yi, Pastor Julius wɔ ha yi, na Ishmael rebɔ me kyidɔm ne adɔntene na Nana Yaw nso ayɛ ready de akɔ Facebook ne social media no deɛ na ɛnni sɛ metwɛn so koraa. Yɛnkɔ na yɛmfa yɛ ke yɛ first case no ntintim so. Maame Awo. Maame. Yee awo aduru me gya. Masɔ gya yi, mabom, mafitam ama gya yi adɔ sɛ buruburuburuburuburu ayɛ krado a mebaeɛ a Wo deɛ ɛ aisha onwunu wo deɛ dum me gya no deɛ ma me maame woyɛ saa ɛɛfɛ. Eno. Madam. Eno Janet Boateng. Madam. JB. Madam. Woyɛ saa ɛɛfɛ. Daabi. Ɛnyɛ fɛ. Daabi. Ɛneɛ na bɔ mmɔden ana bubom ma meɛ. Mm. Na yɛhunu sɛ asɛm no a wode baeɛ no aniberesɛm yɛ a wopɛ sɛ ankorankoran ɛne obi atie bi ma woɔ. Alɔyafoɔ tie, agyɛgyefoɔ tie. Ti alɔyafoɔ a motie yi, ɛnɛ yɛne mo Aah yɛne yɛ lawyer panin ɛnɛ company lawyer asɛm yi yɛwie a yɛde to nan so ɛsiane sɛ ababaaɛ bi redi nya mmarasɛm wɔnim sɛ mmara ni Ghana yɛnfa aban kaba ngu ne nsa da wɔnyina wɔ judge ni anim mma n'ano mpopo da nti ɔte kuro ketewa mu kuro ketewa mu champion wɔse yɛnyaa no eh na wɔnyɛ deɛ ɔpɛ ae wɔ soro kɛseɛ yɛnyaa no na wɔntiatia nketewa no so meboa ae nti ɛnɛ Yɛwie a yɛbɛkyerɛ no sɛ Ghana mmara, mmara no nsɔɔ wo nsa a wose mmara ni hɔ, na ɛsɔ wo nsa a, wobɛdwa wo mmara mu onan mmoro mu mmirika. Nti maame, yɛn ani abere taa w'akyi na yɛhunu. Yɛnkɔ ɛ. Wofiri he na ɛbae? Mepatwɔ mefiri Agona Akorɔfon so. Agona Akorɔfon so. Na Tarkwa na me ne me kunu kɔtenaeɛ. Ɔbɛyɛɛ me ho adeɛ de me kɔɔ Tarkwa. Bɔ ne din ma me. Patwɔ yɛfrɛ no Agya Mmɔten. Na waka baabi. Ɛgya deɛ yɛn. Amoaten ɛnɛ sɛ Amoaten. Mm. Na me ne no kɔtena Atakwa no mefa nsɛ 1980 ɛna ɔbɛyɛ me ho adeɛ de me kɔɔe. Mm. Na mekɔɛ no ɔwɔ yere na ɔne no awo nson na baako firi mu ɛma ne ka nsia. Na me ne papa no te hɔ a yɛakɔtena hɔ abɔ bra me ne no wuu num ɛna baako firi mu nti ɛka anan. Nti mfa sɛ ɔnhyɛ da nyɛ kuadwuma, galamsey adwuma na na ɔtaa yɛ. Afei so na ɔtwa bɛ. Nti ɛnna ɔkɔ baabi a medi n'akyi, ɔkɔ baabi a medi n'akyi. Nti mfa nsɛ bɛyɛ 25 years. Ɛbɛyɛ 25 years. Ɛna ne yere no, ne yere panin no ɔgyae no. Na me ne no ana wɔ hɔ, na papa no ɔyɛ mmaasɛm. Ɔkɔfa wei no ɔgyaa no, ɔkɔfa wei no ɔgyaa no, ne nyinaa na mete hɔ. Mehwɛ no. Ɔkɔfaa baako wɔ mmea me kurom Asaman, ɔne no wɔ baako. Ɔsan kɔfaa baako wɔ Agona Wasa, ɔno nso ɔne no wɔ mmienu. Nti mefa no sɛ ne mma no nyinaa yɛ 13 ɛna wɔn wɔ hɔ. Yɛne wɔn nyinaa na wɔ. Me ne wɔn nyinaa so yɛnte asetena bɔne. Me ne wɔn te fine. Afei me ba panin no sɛdeɛ maame no ɔsi yɛ me no, me a medwene ho baabi a mente aseɛ. Ɛkyerɛ sɛ papa no te ase na ɔnte hɔ. Me ne noa. Mempɛ papa no o. Ah, me kunu. Agya Boateng, bɔ ne din. Me kunu. Me wura Boateng. Me wura Boateng, ɔte ase na nkora na ɔmo ma hɔ koraa. Ebi a bonya bi dako bi a ɔmo sɛ yɛba abɛsra no ne yɛkɔ. Nti me ne papa yi ara na ɛte hɔ ara na kyerɛ sɛ wɔyareeɛ. Wɔyareeɛ no yɛde no kɔɔ ayaresa. Ɔkɔ koraa so wankra me. Nti me ba kɔka kyerɛɛ nkwadaa no sɛ wɔn papa sei ne sei. Wɔkɔ no wankra me. Nti me frɛɛ deɛ ɔdi me kunu akyi na ɔse ah na deɛ mistake na woyɛ no. Sɛ ɔkɔ no wankra wo a obiara nim sɛ waware wo a wayɛ wo ho adeɛ. Na wankra wo a wo nso wohwɛ no a wakɔ akɔtena hɔ yi na ɔkyena asɛm bi si a nti wobɛtumi akɔ. Na mese dabi na ɔse ɛneɛ kyena wompɛ kasa akɔ. Nti na yɛ fiada na meforo kaa ɛna mekɔɔ baabi de drɔbo. Mekɔɛ ampa no na papa no ɔyɛ sɛ ɔkɔ aya ayi ɔkɔ asɔre ɔkɔ mpaebɔ. Afei mekɔɔ mpaebɔ no ase a ɔno ɔno mahunu sɛ me kunu no ɔyare. Nti ɔyare me mekɔɔ fiada adwoada na ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔkɔ toilet ɔkɔ toilet na ɔfe. Na agya wɔn yɛ sɛ yɛmfa no nkɔ hospital. Nti yɛde no kɔɔ ne yɛgye no to emergency. Ɛnneɛ mesi ne ho aduane me kunu didi ɛna me nso madidi bi. Me ne no te hɔ afiada. Afei na wɔbɛtena ne aka kyerɛ me sɛ, Abena, mese me wura. Ɔse, wonim sɛ me yere no? Mese, ae, saa ara mprɛnsa. Afei wankasa biom. Wankasa biom. Na ɔde da hɔ a, ɔde nyaa ne soro frɛ. Nti wɔwuiɛ no, ne ba baako baa hɔ, yɛfrɛ no Afia Sapɔn. Wɔbaeɛ na papa no da emergency. Ɔbaeɛ a na ɔhuu yɛse soobolo. Ɛna ɔde maa papa no na ɔnom. Nti ɔnomyɛ no, papa no fee. Nti anɛɛsefoɔ no koraa baa na wɔdi m'atɛm sɛ wo kunu yare da hɔ sei na akɔ ho wobɛyɛ tea ama no anaa akɔyɛ ayi. Ɛso mantumi ammie m'ano anka sɛ bia ne ba na abɛma no aduru Ne ano. ba brɛɛ no soobolo. Ɔbrɛɛ no soobolo. Yesu mogya. Yesu mogya. Ɛnomoe. Ɛnomoe. Ɔde sɔɔ papa yadeɛ. Ah. Nti me nso mantumi anka, menim sɛ meka a dɔktafoɔ no wɔn mfa ne ho nkyɛ no. Agya, mankasa na papa yi nyaa ne soro frɛ. Nti papa no nso ɔbɛwu no na wayɛ Mefa no sɛ wayɛ krataa bi a ɛyɛ community mining ɛna wabie. Na wɔyɛ wɔ so meyɛ a wɔanya wɔntumi ansi dan ama me wanya me hwee 40 years wanya me hwee. Me ba no ano sɛ meba nti wɔ saa na teɛ deɛ ɔde me din ɛyɛ krataa no na ɔde ne yere panin ba baako bɛrima baako pɛ ɔde ɔno nso ne din ayɛ den aka ho na ɔde ka ho. Nti owu yɛ me nni hɔ no Ɛnna anuafoɔ sesaa krataa no de maa akua no sɛ ɔnnye ntoɔ. Na yɛyɛ ayie no wie a, wɔde krataa no ayɛ dɛn? Wɔde aba. Yɛyɛ ayie no wie a, ɛkyɛe. Mekɔbusaa no krataa no, ɔsɛ ɔde bɛma me deɛ, ɔde bɛne. Ɔde bɛyɛ dɛn? Ɔde bɛne. Pipɛs no. Pipɛs no. Agyapadeɛ pipɛs no. Ayi, ɔde bɛma me deɛ. Sika krataa no. Sika krataa no, ɔde bɛne. Yɛyɛ agyapadeɛ nyinaa egu soɔ. Egu soɔ no. Bɛdidi ho no. Ayi, ɔsɛ ɔde bɛma ɔbɛyɛ dɛn? Ɔde bɛne. Wɔde bɛne. Mpakyɛ ahe saa. Kyerɛ sɛ ɔde bɛpepa ne to. Ɔde bɛpepa ne to. Mm. Ɛna agya ɔkaa yɛ. Nti ɔkaa saa na afei na asɛm na ɛkyerɛ m'adwene. Nti ɛwɔ mu a na mede kɔtoo hɔ panin baako anim sɛ ɔno nso nim sɛ papa no krataa no ɔde me din ne ne nua no din na ɛyɛeɛ. Mhm. Asɛm sɛn na asie. Nti ɔmfrɛ no. Ɛna ɔfrɛ no. Ɔfrɛɛ no a, ɔse o maame no deɛ me ne no aka biribi awie. Na ɔse ah, na nipa a ɔne no aka biribi awie no, ɔbɛba na wabɛbɔ me amaneɛ sesei, nti saa na ɛteɛ deɛ a, kɔka kyerɛ no sɛ mehia mo mmienu. Ɔbaeɛ a wantumi anka. Ɔkɔeɛ a na wafrɛ ne nuanom sɛ ae, me me makɔ saman no. Nti mesan kɔɔ papa no hɔ na mekɔbisaa no na ɔse ah, sei na meka kyerɛ no na mese ah, sei nso na me nso mateɛ. Na ɔse ɛneɛ saa na ɛteɛ deɛ a, fa kɔma hɔ hene. Na mese, Nana, sɛbe woyɛ aduanani, wo nso wo nua ne me kunu, nti medi kan de abɛto w'anim sɛ ɔkyena wobɛyɛ me danseɛ, na mede bɛkɔ akɔma Nana no. Na meyɛɛ sɛ manya abotere, na mehwɛ deɛ ɛbɛba akyiri. Afei matena hɔ ara bɛyɛ bosome mmiɛnsa. Mesan kɔbisa no bio ma ɔse mede krataa no bɛba deɛ sɛn sɛ wawu ansa na mede krataa no aba. Ah! Asɛm no ɛkyere m'adwene paa. Nti me deɛ mankasa ne ho. Nti ɛwɔ mu ara afei baabi a mete no, wɔka kyerɛɛ me ka akyire sɛ baabi a mete no wɔbɛtu me afiri hɔ. Na ɔkaa me ba no antumi anka. Nti akyire akura bi a na ɔbɛpem m'akotia bɛdi m'atɛm ara na ɔkɔ. Me ho fi me te sei na ɔbɛdi m'atɛm funfunam na ɔkɔ. Afei akyesɛm no akyere m'adwene akyere me so mehunu deɛ menyɛ. Nti hɔ na obi kyerɛɛ me sɛ meba ha a wɔbɛka m'asɛm ama. Nti na mede baeɛ no. Nti na mede baeɛ no. Mm. Agya wɔ se menni sika. Mm. Ɔno deɛ ɔbɛtumi anya sika fa lɔya. Me so agya mm. menni bi. Ɔwɔ sika paa ho. Ɛwɔ kuro no so. Kuro bɛn so na ɔwɔ? Wɔwɔ yɛfrɛ no Takwa yɛwɔ ayi ɔno deɛ ɔwɔ Tebrebe. Ɛɛ yɛfrɛ no sɛn? Okura ba no. Yɛfrɛ no. Okura ba no yɛfrɛ no sɛn? Akuya ma. Akuya. Ɛma. Akuya ɛma. Bema. Bema. Oo okay ɛna mo ayɛ no akuya ɛma akuya ɛma. Mo sɛ edi paa mo. Mo na tanka eh, town council kura mo sɛ tankas ɛna sese yaka hɔ no. Nti yɛfrɛ no akuya bema. Oo okay okura ɔyɛ okura no ba Panin anaa ɔno na ɛtɔ so panin no wu nti ɔno na ɛtɔ so mmienu. Mm, na kyerɛ sɛ sɛ ɔno na abɛyɛ panin panin ɛwɔ wo kura mma no. Nti ɔno ɔyɛ akua no ɛna baako yɛfrɛ no sapɔn mm. ɛna baako so yɛfrɛ no kyaa. Mm. Saa nkoa mmiɛnsa na mm-hmm. sɛ sɛ wɔn di mi nya. Okay, akua mma sapɔn ɛna ɛkyaa. Na okura mma no na wɔn yɛ sɛn? Wɔn yɛ nsia. Wɔn yɛ nsia. Kyerɛ sɛ ayɛ sɛ mmiɛnsa kɔ afa ɛna mmiɛnsa nso di m'akyi. Ɛna mmiɛnsa nso ɛwɔ akyi nti wɔnya wo kura mma mu mmiɛnsa. Saa. Asɛm yi a Saa. yɛrebɛka yi, Saa. wɔtaa wɔ akyi sɛ Saa. pɔ, Saa. yɛ biribiara ni a yɛto yɛn Saa. nsa de frɛ wɔn a, Wɔn bɛba. wɔn bɛba abɛdi adanseɛ. Ae. Wogye di? Megye di paa. Ɛnyɛ anisoa. Daabi, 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 Wɔn daabi. ntae wɔn Oh, nuanom daabi. akyi, Aha. wɔn wɔ baabi na asɛ wɔn asɛ asɛ Daabi. na monkɔyɛ monkɔyɛ. Bɛrima no Wonnye koraa ni? bɛduru ha koraa wafrɛ me sɛ Ɛkyerɛ su a mofrɛ no a deɛ ɔnim biara wɔ asɛm no ɔbɛka. Okay. Nti Agya Boateng ɛyɛ ho adeɛ 1980. Patwa ae. Ɛna ɔde wo kɔɔ kuro akura no ase. Akura no ase. Akura bɛyɛ asɛn. Yɛfrɛ hɔ ayi Maate Agege. Takwa Agege. Okay. Na ɔware wo no anya mfie sɛn? Patwa na mewɔ 17 years. Oh, 17 years. Patwa. Ɛna ɔware wɔ. Patwa. Sese wanya mfie sɛn? Pankyɛ fansɛ 61. 61 years. Mm. Nti wo ne agya Boateng ɛwo sɛn? Pankyɛ enum na baako firi mu. Nti aka nnan. Mmaa sɛn mmarima sɛn? Mmaa mmienu mmarima mmienu. Mm. Agya Boateng bɛware wo de wakɔ Agege hɔ no, Takwa Agege, wɔde wo korɔ no na wonim Sɛ wɔwɔ yere nti wo kɔ tɔ awadeɛ so mienu. Mepaakyɛw na mennim, mekɔɛ na mekɔhunuiɛ sɛ wɔwɔ yere na wamma nokorɛ no anyɛ dɛn anna adi. Mm na sɛ tete nso deɛ nka wɔn nyɛ no saa o, wɔn sɛ tete paa ansa na wɔn bɛ wɔ awodeɛ ama obie no wɔn kɔ hwehwɛ wo fie yɛ investigation yadeɛ bi wɔ hɔ abusua no wɔn te sɛn na wei deɛ wɔn anyɛ. Mepaakyɛw na yɛ sɛ me wɔfa ba. Me wɔfa ba nti ayɛ sɛ awadeɛ no koraa de me maa no force. Mhm. Abusua awadeɛ. Ae na mente nkran me ne obi kɔtena nkran nti mefiri hɔ baeɛ a wɔn yɛ me sɛ awadeɛ saa no deɛ mentumi wɔn se manware a abusua no menyɛ dɛn wɔn ayi me afiri mu. Mm. Nti ayɛ sɛ mede amemenefe na mede kɔwɔ mekɔ saa awadeɛ no. 17 years. 17 years. Ɛna wɔn de mo kɔ ma wɔfa ba awadeɛ. Abusua awadeɛ. Wabere bɛrima ne nso san wɔ yere. How? Hmm. Ɛne wɔn anya deɛ. Hmm. Adɛn? 17 years kora na wɔn nso awadeɛ. Daabi daabi. Yɛkɔ ma bɛrima nso a yɛ ma wɔn ankasa bɛrima. Saa. Yɛkɔ ma ɔbɛrima a wɔwɔ yere. Saa. Na wɔsan yɛ busuani. Saa. Wowɔ fa ba. Hmm. Maame, sɛ wɔwoso ti akyɛ. Na asɛm a maame kɛn na wɔ hɔ 1980. Mepakyɛw na menni hɔ. Eh. Baa deɛ menim fa ho, me papa yɛ onipa bi a mfa n'asɛm nsie. Ɔka kyerɛ Me papa kaa biribi te sɛ asɛ na ɔne maame no aware ama ntɔkwasɛm nti na asɛ ɔne no agyae. Wɔn nyaeɛ mba. Wɔn gyae na ɔbɛfaa me maame. Dabi, wo maame, Ɛkɔɛ na wo wɔn san maame na kɔfa ɛkɔ. sɔɔ mu. Wo ah, nti na awadeɛ no nyaeɛ. Yɛwɔ, yɛwɔ obi a wɔn divorce na wɔde wo papa nsa akɔma no. Wo papa ka kyerɛ sɛ na ɔbaa no de ne nsa abrɛ no? Daabi. Aha, nti ɛno ano no, nwoso ti biem. Sɛ yɛmfa nsa nkɔyɛ a yɛnya awadeɛ. Ɛno yɛ separation, tɔkwa na aba. Ɛneɛ wei ti ne baabi, wei ti ne baabi kakra na wɔn ɛde ɛkum wɔn kuro. Sɛ ɔte aseɛ, kuro no nya wu wie a, yaw ne kɔ na wɔn asa abɛka bom. Nti deɛ ɔmaame ka no ano no nti, wokɔɛ na kyerɛ sɛ wɔne ne first wife no ɛte. Ae. Mm, ɛna wokɔ tena hɔ bi. Na mekɔ tena hɔ, na mekɔ tena hɔ nyame anim. Sɛ nyɛ sɛ asɔre a mekɔ anka saa tam koraa nka megyaee. Ɛkyerɛ sɛ na ɔbaa na ɔtete me, wɔne me ntɔkwa. Da bi ɔne me ntɔkwa. Mm. Wobɛgye ne kunu? Ae. Mm. Saa tam so afei no ma wo baako. No ma wo baako. Meso mekɔ SDA menim sɛ mekɔgyae sɛsi a bɛka sɛ magu awareɛ. Mm. Nti mantumi anya metena ho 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 saa ɛbɛsi nnɛ. Ɛbɛsi nnɛ. Okay. Nti um, ɛduru baabi ɔkɔɔ so aware baa no ka ho anaasɛ ɛduru baabi no Wɔn bɛgyaee ko daa. Wɔ wɔwaree ɛkaa me ho but ɛduru baabi no fa no sɛ bɛyɛ 25 years ɔne ne gyae koraa ɔne ne gyae koraa Wɔnyɛ separation wɔn daabi wɔn agyae koraa na ɔne ne nte hɔ biem Okay. nti ɛno akyi ɔne ne gyae ɔsan akɔfa ɔbaa foforɔ yɛ a ɔfiri Wasagona ɛno ɔne no wɔ mmienu ɔno nso baa atete atete a na me deɛ ɔno abɛsɛ ɛsapɔfunu mekɔ kɔkɔkɔkɔ a me ba no ma bɛfa m'adeɛ saa mm. me soso agya ɔyɛ a na memfii no mm. kyerɛ sɛ mehunu sɛ maame baako no ɔno ɔno nkoe deɛ nanso wotena ho nti no wo nso wobɛbɔ atwɛdeɛ ba bɛtena ho wonni baabi akɔ mm, yɛnkɔe nti na kyerɛ sɛ ayɛ sɛ sɛdeɛ ɔsi teɛ mafa no nipasu wɔyɛ biribiara memfi nti dɛm bia no ɔno aka sɛ meyere wei deɛ ɛma ma wale wɔ mo deɛ ɔba wei deɛ wɔkyɛn wɔn nyinaa kyerɛ sɛ wɔwɔ aboterɛ de ma me. Ɛnyɛ aboterɛ o, hmm, ɛnyɛ aboterɛ o. Wo wonim sɛ na obi wɔ hɔ na wokɔ ɛwɔ mu sɛ na yɛ yɛbɛka sɛ saa berɛ 70 yɛ false marriage na wonni ano wonni se aha but wokɔto obi ɛna agya nti sɛ obi abɛto wo a wo nso bɛka ano atom no atra ho sɛ bɛyɛ ankonya no me bia sɛ ɔte aseɛ enti yɛnhwɛ wakɔ ɔwɔ yere dada wɔne nnɛte akuraa hɔ wɔn abɔ bra kyɛ wokɔɛ na ɔmo wɔn asɛe no ɔma Pacho na na m sɛ four. Mm, na ɔma wo four. Mm. Okay. Eh, nti ɔma bɔbra na ɔma ah, mmiɛnsa ho. Nti wokɔɛ no agyapadeɛ bɛn abra bɛn ɛna na wukunu agya boaten ne ne yere no abɔ yɛ akɔto aso. Mekɔɛ mankɔto agyapadeɛ biara. Ɛkyerɛ sɛ asase no ɛyɛ me wɔfa na ɔde ma aware no ɔno na gye asase no. Mm -hmm. de maa ne ba no, ɛna ɔno ankasa ne wɔfa soso gyee bi de maa no. Nti me deɛ agyapadeɛ deɛ Nyame ne nipa nim, mm. mankɔto agyapadeɛ biara wɔ hɔ. Mm, kuro ketewa mu ne mfuo, wokɔɛ na ɔmo nnɔ mfuo, bɔɔde fuo. Mekɔɛ na papa nana adɔ na ɔse ne yere no ɔmpɛ adwuma. Nti mm. papa nana wadɔ kakraa bi. Ɛdeɛ kakra, koko anaa bɔɔde fuo anaa abɛfuo? Ayi bɔɔdeɛ ɛne bankye mm-hmm. ɛna na wayɛ. Ɛnyɛ deɛ ɛtɔn, deɛ yɛtu didie. Mpakyɛw daabi, deɛ ɛtu didie, ɛkyerɛ sɛ saa tam ɛhɔ ne kaa kwan mu koraa no na mfa sɛ nine miles nti wonti na kaa so nkɔ hɔ nti wontumi nsoa aduane no mfa mma kurom ɛno aba abɛtɔn mhm. adeɛ a na ɔsɛ ɔyɛ a ɔne ɔbaa no yɛ ne nkɛntɛn mhm. nkɛntɛn no so koraa na ɔmo yɛ na ɔmo dididi nkɛntɛn nwono ae na ɔmo de didi nti me deɛ deɛ mankɔto agyapadeɛ biara ɛwɔ hɔ. Kwan na ɔmo si dan biara. Ɛdan no a na ɔmo asi no na ayɛ sɛ akura ase ɛdan nti ɔno bɛrima no ankasa na na asi ne dan. Atakwame. Atakwame but me me kɔɛ no soso ne ne hyɛ kura paa ne yɛtu baako mu nti odi ka bɛsi bi maa ne yere no ansa na me so ɔsi me deɛ ɛde ama me ama makɔ akɔtena hɔ. Ama wakɔ akɔtena mu okay. Enti mokɔe no, wokɔtraa awareɛ no ho no, ɛdi mfeɛ sɛn ansa na so ɔbaa no wu gyaa barima no? Wokura no? Ɔwu gyaa wo kunu? Okay. Nti wokɔe ɛdi mfeɛ sɛn ansa na akora no wuo? Ɔgyaa awareɛ kɔe kora ansa na ɔkɔ Ɔgyaa kɔɔ bɛyɛ six years asɛ seven years ansa na ɔkɔ akɔwuo. Ɔkɔ ɔde ne ma kɔe anaa wo na atete nkora no bi? Ɔde ne ma no kɔe. Ɔde ne ma no nyinaa kɔe. Abusuafoɔ di wei nyinaa ho adanseɛ sɛ ɛberɛ a yɛn maame Janet Boateng waree Agya Boateng de no baa akuraa no ase hɔ no, na wɔne ne yere panin no nni agyapadeɛ biara. Agyapadeɛ a ɛwɔ hɔ seesei a ɛbɛtumi de yɛn nsa akyerɛ soɔ sɛ Agya Boateng dea no, ɔne ne yere Janet Boateng na ɛyɛeɛ, na ɛnyɛ ɔne ne yere panin na ɛyɛeɛ. Saa, saa, saa. Bɛrima no abusua di ho adanseɛ. Wɔn di ho adanseɛ. Ɛkyerɛ sɛ ne nua baa koraa di mu akotene sɛ, wɔse me ba a mabɛbrɛ, nka ɔsɛ ɔtumi yɛ agyapadeɛ bi wɔ me kurom de ma me, wantumi anyɛ bi ama me. Nti ɔyɛ sɛ dabi no ɔnni hɔ a sɛ bi a menkɔdi awerɛhoɔ anaa menkɔ menkɔ haahae. Nti na ɔyɛ saa adeɛ no de ama me. Na saa asase no koraa me me sika ka ho ɛna ɔde kɔgyee one acre yɛ a ɔyɛ so wabie ɛso adwuma no. Na ayɛ adwuma bɛyɛ saa berɛ no a ɛtumi boa no sikasɛm ma akɔgye asase. Mepatwɔ na metontɔn nneɛma nkakra nkakra. Metontɔn nneɛma nkakra nkakra na ɔno nso akyire wɔbɛdi assembly man. Nti sɛ ɔkɔ no ɔno nso nya kakra a na ɔde aba. Nti ɔyɛ sɛ saa na ɛteɛ deɛ a me memfa akɔnhoma sika, adidi sika no, me mesɔre a memmɔ akɔnhoma na ɔno nso nya bi a ɔmfa nyɛ bi na dabi yɛnya bi a me nso mayɛ den, me nso manya bi. Ɔyɛ nkrataa too so sɛ ayi, me ɛɛ mepɛ sɛ meyɛ agyapadeɛ ma me yere ne me mma. Enti no ɔbaa JBA, wadaworo mma, yɛyɛ nkrataa, bɔ akɔnhoma. na menya agyapadeɛ mo yɛ nkrataa wa wanyɛ wanyɛ krataa deɛ sɛ mm. neɛ me ne nnɛ teɛ mm. nti ɔte m'asɛm ase na me te n'asɛm ase mm. nti saa na ɔyɛɛ no nti krataa na ɔyɛɛ no wɔyɛ sɛ makɔ brɛ afei so ɔne me na brɛ gyeeɛ nti ɛneɛ me ɔni hɔ a me ɛne ne ba bɛrima wa wa wankasa bi a ne yere ne nka ho nti ɔde ne ba bɛrima yɛ dɛn ɛde ka ho sɛ menni hɔ a Ɔno nni hɔ a, me ne ne babarima no, yɛmfa. Ɔnya bi a, me mma bɛnya bi. Mm. Ɔno nso, barima no nya bi a, ne nua no bɛnya bi. Okay. Saa na ɔyɛɛ no. Mene ntasuo kakra ma meɛ. Aha yɛ Akoma 87.9 FM, Akoma mu nsɛm dwumadie no, ɛno ara ɛne waso egu so a wotie. Me din ɛde ma akɔ so wohwɛ bi ɛwɔ Facebook live, like a page no, comment na hyɛ YouTube, mepatwa wobɛhwɛ bi wɔ hɔ, Akoma 879. Ɛno nso subscribe ma yɛn na bɔ mmɔden a Sɛ awiei wobɛhyɛ link no de ama yɛn Onua TV, Osei Krom TV, awiei nso wohwɛ bi wɔ hɔ. Na deɛ nti a meka sɛ motintim krataa to soɔ no, ɛnɛ yɛ mmarima ne su. Bɔ akɔnhoma na me nso me me menyɛ mempɛ agyapadeɛ bi nsi hɔ. Ti da bi a emu bɛba asɛm no, kɔpɛ w'agyapadeɛ kyɛfa a, wɔbɛka kyerɛ sɛ nyɛ me ne wo ɛna ɛyɛɛyɛ. Maame, Wɔ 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 krataa wɔ yi a ɛkyerɛ sɛ bɛrima no se fa osika bɔ akɔnhoma. Wokɔtɔ gyeene a yɛma receipt. Daabi. Wokɔtɔ ntoosi a yɛma receipt. Daabi. Daabi. But wokɔ akɔtɔ cement a yɛma receipt. Wokɔtɔ anwea yɛma receipt. Wokɔtɔ ayɔnworɔso a yɛma receipt. Enti bɛduru baabi yi no wɔma ne deɛ so a ne di nko ara wo deɛ nim. Ɔse nyɛ me no na ɛyɛɛ na mmaa no moabrɛ ato agu. Seesei yɛn ani ate. Yɛkɔtɔ ntoosi yɛbɛgye receipt ne ahwɛ sɛ yɛ kunu ɛse yɛ mɛtɔ ɔse ɔde ne deɛ yɛ agyapadeɛ yɛn fie deɛ ne di fie anaa mɛboa mm. eh? sɛ sɛ yɛsrɛ mo adaworoma mmaa no a motɔ ntoosi ne moko ne biribiara no monkɔtwa receipt nto hɔ na sɛ sɛ mmaa no yɛne abere wɔn a wɔn kunu de sɛ di wɔn nyinaa no yɛbɛ yɛbɛgye receipt nti mompɛ bi ntoɔ nte saa yɛba no ne receipt a yɛntɔ mmarima no wɔn ayeyɛ saa kyɛ yɛne ate Mm. So ahunu? Okay. Eti maame na wo ka sɛ bɛrima no ɛberɛ a na mote ankasa adwuma titiriw bɛn ɛna ɔyɛ yɛ saa adwuma no a wayɛ no ɛho mfasoɔ na sese wɔkɔɔyɛ no ɔpɛ sɛ munie no nti adwuma bɛn na no ɔyɛ ne yɛn hwɛ. Mepaakyɛw adwuma a na ɔyɛ wɔta ɔyɛ galamsey paa. Galamsey. Ae. Ɔno ara wɔ no Ne concession anaa? Dabi, saa tam na ɔyɛ no nkurɔfoɔ deɛ so. Afei nso so ɔtaa twa abɛ. Ɔtaa twa abɛ. Ɛna afei nso so akyire na yɛyɛ afuo kakra kakra. Adwuma a na ɔyɛ no no. Ɛna akyire so ɔsan bɛyɛ assembly man. Ɛwɔ kuro nso ɔbɛdi assembly man 15 years. Assembly man deɛ yɛnyɛ well ma. Me mepɛ gyapadeɛ a na ɔwɔ a Adwuma a wɔyɛeɛ, agyapadeɛ a wɔde too hɔ a sesei no ɛho aba asɛm a yɛte ha yi o. Assembly man deɛ yɛnyɛ wo nto so. Meyɛ assembly man wɔ kuro bi so mayɛ wo like wo nti mekɔ a meba wei ni ɛnyɛ no bi. Mepaakyɛw na ɔtu anwea soso mhm. na deɛ ɔyɛɛ ne sɛ mm. saa anweatuo no a ɔsan bie ayi community mining mefa sɛ ɔgye asase a Wɔse wɔbɛbi wɔpɛ sɛ wɔbie company wɔ so. Yɛ a company no yɛfrɛ no Greater Ensign Company ɛna ɔpɛ sɛ wɔbie. Nti ɛno na ɔka sɛ wɔware me wɔnyɛ agyapadeɛ bi amfa ama me. Me so ɔkɔ baabi a medi n'akyi. Owu tɔ wɔ nan so koraa ka no ka ho. Wɔnwu ɛtɔ nan so. Metɔ me nan so. Nti saa na ɛteɛ deɛ a adwuma no a wɔbiyɛ no wɔma me berɛ nyɛ dɛn ɛnyɛ kwa. Wɔde adwuma no wɔde me din ɔnni hɔ a wɔde me din bɛyɛ. na ɔde ne yere panin no ba bɛrima de ne din aka ho. Ɛno na ɔkɔyɛeɛ a seesei ɔfiri mu no, ne ma no repa kyerɛ sɛ krataa no deɛ ɔde bɛma me deɛ ɔde bɛkɔ akɔ ne. Na kyerɛ sɛ nkrataa no akɔ akɔdi ne ba akɔdi ne ba panin hɔ. Wɔso wɔfa mma wɔso wɔfa ma me. Wɔde bɛma nkɔ de bɛtwi ne to. Ɔde bɛtwi ne to. A nkɔyɛ nipa bɔne. Nti afei soso ɔde bɛma me sɛ nsɛ mawu. Ansa na krataa. Na na wo ne wo kora ne mma no yɛ fine anaa? Mepatwɔ na me ne wɔn yɛ fine paa. Deɛ wɔne otwe ma nso yi. Ayi me ne ne yɛ fine papapapapa. Ntɛm nte nti ne obi ka sɛ ayi obi a ɔne ɔba yɛ kama sei papa ewu yɛ nyina fie na ɔteɛ. Me ne no kyerɛ sɛ meyɛ aduane a me ne no kyerɛ sɛ mehu deɛ menka. Ti afei na kyerɛ sɛ mehu ɛkwan a mɛfa so a mɛyɛ dɛn mɛka m'asɛm. Wo kora deɛ so wawu. Wawu dadaada. Wosusu sɛ obi na etu Eh wo kora ma no fo bɔne because sɛdeɛ wo ka sɛ wo ne wɔn yɛ kama yi wafa wɔn sɛ wo a wo deɛ yi deɛ Ante ɛnyɛ obiara na etu wɔn fo ne suban esu ɛyɛ su ekuta wɔn ɛkyerɛ sɛ nkora ne nyinaa me hu deɛ na me ne ne nya yi ketewa wɔm koraa deɛ wɔtɔ yɛ ato tv ayi di ɛyɛ fɛn sɛn decoder ayi ayi flat screen ɛtɔ fridge ɔtɔ fresh cream ɛtɔ fridge. Ɛtɔ ɔtɔ tv. Dabi tv bɛyi. Nka bio. Ah nka bio. Wanka bio maame nko. Ɔtɔ fresh cream. Ɛna ɔtɔ fridge. Nketewa baako kaa ho. Ɛna ɔde brɛ mi. Nti tɛm bia me ho kyerɛ mi anam afrɛ no ɛno. Me ho kyere me o, wɔtumi di dwa na ɔde abrɛ me. Me ho kyere me sɛsi a, wɔse ante, menni sika koraa no a, na wasɛnde me sika. Nansa yi a mebaa ha sei koraa, Buronya berɛ, wɔse ante 1 million gye. Wo kora ba no? Me kora ba no no. Wahu? Nti ɛno ɔfrɛ me na ɔse ante, sese wokɔ no, w'asɛm a wokɔka no, keka no yie. Na wankeka no yie na sɛ wɔbugu wo so deɛ a, ɛneɛ me deɛ memfa ho. Na ne nuabarima no so, wɔn na di deɛ meka yi akyi, ɔno nso mebɛduru ha, ɔno nso afrɛ sɛ biribi nti ɛna wantumi amma. Kɔbɛdi m'akyi. Nti me ba no deɛ ɛbɛsi no, memfa ne namba mma mo na momfrɛ no na ɔmmisa ne ho asɛm. Nkrataa yi a woka sɛ wo wura Agya Boateng rebɛfiri mu no, ɔyɛeɛ de wo din hyɛɛ hɔ sɛ wɔnni hɔ a, wo na si n'ananmu. Na sɛ wo nso wonni hɔ a, ɛnneɛ na wo kora ba bɛrima no, ɔno na ɛnsi ananmu no. Mepaakyɛw o, oyi danseni bi ka ho a bɛka sɛ o, agya anaa asomasi yɛ danseni. Mepaakyɛw, adansefoɔ deɛ bebree, bebree. Yɛ a ɛnnɛ yi bi te aseɛ. Bi te aseɛ. Yɛfa ahoma no yɛfrɛ wɔn, wɔn bɛdi, wɔn bɛka. Wɔn bɛka. Sɛ wɔn nim biribi saa. Wɔn nim biribi saa. Wo te mu yi, wo, wo, wo sign biribi krataa no mu. Mepaakyɛw, wɔde me kɔɔ, yɛfrɛ no sɛ baabi a wɔkɔyɛɛ ayi no. Ɔkɔyɛɛ nkrataa no, ɔde me kɔ maa me san. Baabi wɔ so koraa ɔde me kɔ maa me ankasa meyɛ dɛn me san. Nti gagfoɔ no koraa di ho adanseɛ sɛ papa no ɔde me din na ɛyɛeɛ. Sɛ papa no ɔde wo din na ɛyɛeɛ. Saa ɛne me nua me wo signature anaasɛ wo tim biribiara wo kokromoti ɛwɔ so. Na wɔn involve lawyer bi saa berɛ no mmaranimfoɔ anaa lawyer bi ɛwɔ hɔ ebi a wɔn de no attach-eɛ sɛ ebi a lawyer wei nso wɔ copy nti biribiara ni a sɛ deɛ ɛda ha no koraa yera a Yɛwɔ eh, bi wɔ lɔya hɔ. Mepatwɔ no deɛ mentumi nkyerɛ no saa. Mm, wanka biribi asa nkyerɛ wo. Ɔno na ɔfa n'asɛm kyɛ sɛ n'asɛm asɛm bi wɔ hɔ a nyɛ nsɛm nyinaa na ɔtumi yɛ dɛ ɔtumi ka kyerɛ me. Mm. Nti sese nkrataa no akɔ akɔdi wo kora ba baayaa no hɔ. Ae, akɔdi akua hɔ. Mm. Ɔsɛ ɔmfa mma. Ɔsɛ ɔmfa mma. Okay. Uh, aha yɛ Akoma 87.9 FM, Akoma mu nsɛm dwumadie no. W'aso gu so ara wotie na afei wohwɛ me din de Marcos. Mepakyɛw wo frɛ me a wɔse Marcos. Wo frɛ me a mobɔ din. Wo frɛ yɛ a wose Marcos. Akoma FM anaa Onua TV nie na kyerɛ sɛ yɛatumi akɔ nti na mebɔ no me mebɔ wurawura mu saa no. Edin no yɛ Marcos. Program no yɛ Akoma mu nsɛm. Akoma FM, Onua TV. Sɛ ɔte aseɛ? Na yɛkɔ yɛn anim saa afei na biribi ayɛ kama. Na yɛn maame ba no nyɛ ɔno nko na ɛbaeɛ, wɔne ne ba aberanteɛ. Na ɔse, me, me ba yi, ɔyɛ nimdefoɔ paa. Yɛkɔ baeɛ nyina, kwan a, mammisa maame no, ɛkwan a ɛfaa so maa papers no kɔdii ab, ayi, ababaawa no hɔ. Mepɛ sɛ ne ba no ankasa na ɛkyerɛ mu, sane sɛ ɔno na ɛhuu deɛ na ɛrekɔ soɔ no. Ɔno na ɛde papers no maa ne sister nti ɔno abɛkasa. Bɛrima na na pɔm te sɛn? Yɛfrɛ wo sɛn? Mede Buadu. Buadu. Buadu Kwadwo. Buadu ma ano ma mic ne ma me paa wae na yɛnti ne yɛ. Woyɛ yɛ maame aba no ma anaasɛ ne ba? Mpatsɔ me na meyɛ ne last born. O maame last born. Mpatsɔ. Ɛne o papa agya Boateng. Mpatsɔ. Me papa agya agya Boateng deɛ nfa nsɛ ne mma no mɛka sɛ me na meyɛ last but one. But wo maame ni. Me maame side deɛ me na meyɛ last born. Last but one okay alright okay nti no wo maame akasa bebree. Mpatsɔ. Ɛdeɛ ɛkwan bɛɛ so ɛna ɛfaa so maa pipɛsi a nka ɛwɔ sɛ ɛyɛ ɔmaame dea. ɛkɔdii wo sista panin hɔ? Mpakyɛw maame medase mɛfa saa akwangya wei so na mɛkyia w'atiefoɔ nyinaa. Ɔmo agye wo so koraa dadaada. Mpakyɛw deɛ kɔkɔ baeɛ ne sɛ ɛm ɛm sɛ me papa ɔdi kan sɛ deɛ me maame ɛkaeɛ no ɔkraa sɛ ɔne ne yɔnko bi retu kwan kakra na ɔkɔ na anka waba na kɔkɔ baa ne sɛ akwantuo no akyi no um, ne ho dodoo ne kakra ma maame no kɔɔ sɛ nkɔ ɔkɔ akɔhwɛ na ne ho tɔ na wɔn asan aba fie. Na ɛno na maame no kɔɔeɛ a um, Fofi anto ataa papa no de kɔ firi mu. Na mmerɛ papa no firi mu no, asɛm no kɔkɔ firi mu wɔ Drɔbo. Nti ɛkɔkɔ baa no saa na akɔ akɔyɛ sɛ yɛn nso yɛwɔ Tarkwa, ekuro bi a yɛfrɛ hɔ um, Mile 9 anaasɛ dodoɔ no ara frɛ hɔ Abompini so. Nti ɛkɔkɔ baa no saa na ɛyɛ sɛ wɔn a wɔwɔ Drɔbo no, yɛn yɛte asɛm no yɛntumi ntena saa. Nti ɛma yɛhyɛ aseɛ sɛ yɛretutu ho anammɔn. Ɛm sɛ nipa tɔ a amammerɛ a ɛyɛ a yɛyɛ no, nti me papa tɔeɛ no, ɛm ɛma yɛtutu anammɔn kɔfaa canopies, bɔbɔ nkurɔfoɔ kakra amaneɛ, tena ase ne adeade wɔ aberɛ a na me maame no ɔnni around anaasɛ na wɔwɔ Drɔbo hɔ. Nti in fact saa da no metu anammɔn bebree ma ɛduru baabi no na mabrɛ nti meyɛɛ sɛ merekɔ akɔgye m'ahome kakra. Na me mekɔɛ sɛ merekɔ akɔgye m'ahome no ahomegyeɛ no mu hɔnom na ɛm sɛ ɛm maa 8 hɔnom anaasɛ maa 9 ne maa 8 no seesei deɛ ɛwɔ hɔnom ne sɛ sɛ woyɛ duanani anaasɛ abusua bi a wodɔn no wɔn tete kuo na mo nyinaa mode mo ho ahyehyɛ mu. Nti me papa tɔɔ saa no, na ɔno yɛ aduanani nti ɛma aduane no abusua no nyinaa bae bɛtenatenaa hɔnom ara kɔpem sɛ adeɛ sae anaasɛ nwunu dwoeɛ. Nti mmerɛ a wɔbɛkɔ no na abusuafoɔ no frɛɛ me sɛ nka ɛbɛyɛ a sɛdeɛ me na matu anammɔn na maboa ma yɛadi dwumadie no nyinaa no nka membra na memmɛda me papa ne dɛm hɔ. Na me nso mehwɛeɛ na mfa nsɛ me nua mewɔ nua mmarima mpanimfoɔ wɔ hɔ a yɛnam mmarima tere me na meyɛ akora a mewɔ mu. Nti ɛma meka kyerɛɛ mpanimfoɔ no sɛ mete aseɛ, megye to mu saa, na mmom Nkrumah te aseɛ Badu nni adeɛ because mehwɛ sɛ mewɔ nuanom mpanifoɔ na papa no atɔ saa na ɔmo wɔ hɔnom na me mekɔ akɔda dɛm hɔ no ɛyɛ me biribi wɔ hɔ kakra nti nka ɛbɛyɛ a nka ɔmo mfrɛ mpanifoɔ no bi na sɛ nka mɛka ho mpo a na ɔmo yɛ no sɛ still na me ara nti metena ase a na me so well menim deɛ nti a ɔmo pɛ sɛ me ara na kyinkyini a mekɔ nti ma menkɔ na menkɔ nkɔhwɛ deɛ ɛbɛsi mekɔ nso ɛnyɛ me nko ara na mekɔɛ me ne me yɔnko bi na ɛkɔɔyɛ Nti mmerɛ a yɛkɔeɛ a yɛtete hɔ nom no ara, bɛyɛ yɛkɔɔ fa sɛ bɛyɛ seven nim, bɛyɛ 9:30 ɛna me papa ne nua baa baako wɔ ɛm ɔte kuro a yɛfrɛ hɔ maa 8 ɔbaeɛ na ɔde moto na ɛbaeɛ ba baabi a me papa mɔ no deɛ hɔnom no yɛ akuraase kakra nti ayɛ sɛ light sɛm koraa ne ade no ɛnhyɛ da nyɛ common saa nti wɔn baeɛ na yɛtete hɔnom na na mahu sɛ ntoma hyɛ n'amɔtoam Ɔse mebisa no sɛ na Sister Pat saa mmerɛ yi ɛ? Ɔse ɔkɔ akɔda. Na me so wokɔ akɔda he? Ɔse mekɔ akɔda me wɔfa dɛm hɔ. Na me se ei. Ɛyɛ wo papa a wawuo no. Me papa a wawuo ne dɛm hɔ. Ada na papa no wuiɛ naa hmm. yɛtee sɛ papa no awu naa. Hmm, ɔkɔda ne dɛm hɔ. Me sister no baeɛ no asɛm ɔkaeɛ ne sɛ ɔkɔ akɔda ne dɛm hɔ. Na me se hmm. Wei deɛ ɛntumi nyɛ possible because efie hɔ no ankasa no yɛte hɔ dada no nyɛ yɛne wo na ɛte hɔ nti dɛn na wohuiɛ na dɛn na aba wo tirim a ɛna papa no tɔɔeɛ no wafa ntoma sɛ woba bɛda dan mu hɔ ɔsɛ ɛyɛ me wɔfa na mesɛ dabi ɛnyɛ ne saa ɛyɛ wo wɔfa koraa wontumi nkɔ nkɔda dan mu hɔ ɛnna me ne ne kan a maama ne kwan bɛyɛ 30 minutes time mewɔ hɔ a na mehu sɛ another moto nso aba moto no baeɛ no na mahu sɛ mesoa no a ɛyɛ ne ba no dii kan baeɛ no mesoa no nso aba no nso kura ne ntoma na soa wokɔ he a ɔse mekɔ akɔda wokɔda he ɔno nso se mekɔda me nua bɛrima dɛm na mese ei na sɛ ɛyɛ pɔ a moabɔ anaasɛ dɛn because the way a me papa si tɔɔ yɛ a mo pili fie yi ho bɛyɛ yɛbɛda dɛm hɔ yɛbɛda dɛm hɔ deɛ menim the actual reason why nti a mm. ɛne deɛ mohu a nti mopɛ sɛ mobɛda dɛm hɔ no mm. nti ɛnam sɛ me nso mewɔ nuafoɔ no nti no mm. mantena so na mefrɛ me nuanom mpanimfoɔ no sɛ sei ne sei ne sei na me soa ne ne ba no aba a ɛrekɔ so wɔ fie hɔnom nti ɔmo mmra na yɛnhu deɛ yɛbɛyɛ nti mefrɛ ɔmo no ɛndeɛ ankyɛ bia. Na ɔmo kɔ daa hɔ anaa mo ama ɔmo kwan? Ɛno ne deɛ na meme ne ɔmo akɔ so ma ma ɔmo kwan ama ɔmo ankɔda hɔ mm. nti ɔmo koraa no mefrɛ me me nua baa no na ɔmo nyɛ aware sɛ mm. mafrɛ me nuanom no. Wofrɛ ɛɛ eh, wo maame baako wo step mother step mother no ba panin no na ɔmo nyɛ aware mm. sɛ mafrɛ no nti ɔmo wɔ hɔ ara kwan sini ɔmo hu yɛn ne sɛ ɔmo aba mm-hmm. nti ɔmo baeɛ no nso so na ɔmo nam mmiɛnsa mm-hmm. na nfa sɛ me sister ne ne kunu bi a ɔne ne tena agya a yɛka ho a ɔmo nam nan na ɛbaeɛ nti ɔmo baeɛ na me sister ne se. Ɛm, na soa saa mmerɛ mu amanneɛ. Ɛna ɔmo si amanneɛ sɛn? Mebɛda me bla dan mu hɔ. Ɛna nea akɔyɛ sɛ te sɛ deɛ ɔmo ne me kaa no na ɛkɔkɔ yɛ nham nham aa. Ɛna me sista no sɛ, ei, yɛntumi ma mo nkɔ nkɔda dan mu hɔ ma no nyɛ yie. Nti ɔno yɛn yɛbɛkɔ akɔda dan mu hɔ. Sane sɛ yɛn na yɛyɛ mma no nti, yɛn yɛbɛkɔ akɔda yɛ papa dan mu hɔ. Na saa akyire yi, biribi wɔ hɔ na sɛ yɛbɛka a, yɛaka. Kyerɛ sɛ papa no hyɛ fridge mu. Na papa no koraa deɛ, wɔn agya no drɔbo hɔnom, ada no a ade no siiɛ no ara. Nti wɔn agya no drɔbo hɔnom koraa, me soa no deɛ sɛ obiara nkɔ hɔ. Me maame ne me nuanom no bi na na ɛwɔ drɔbo hɔnom a wɔn koraa ade no siiɛ na wɔn aforo kaa wɔn ba nti wɔn gyaa papa no hyɛ fridge mu wɔ drɔbo hɔ. Yɛnya nwie yɛbɛdan dɛ yɛnya nyii no koraa no Dabi dabi ada no ara. Nti deɛ kɔkɔ yɛeɛ ne sɛ deɛ kɔkɔ yɛeɛ ne sɛ afei Me sista no yɛɛ saa na me sista kaa sɛ, ɛnneɛ yɛn yɛbɛda dɛm hɔ na akyire bi nsɛmkaeɛ biara wɔ hɔ a yɛbɛka. Ɛna me sista no faa akyire. Daytime sɛdeɛ na mema yɛ busy no nti ɔmo ɔmo lɔke pono no na me menni hɔnom. Nti not knowing sɛ krado no a ɔno de kɔtoo pono no mu me sista no ba no ɔde key no baeɛ. Nti ɔno kɔɔ sɛ ɔkɔ akɔbue krado no na afei krado no akɔ akɔyɛ mmienu. Ah, abusuafoɔ no bi adi kan. Abusuafoɔ no nso akɔ akɔto pono no mu. With the same credo no deɛ akɔyɛ mmienu o by ne colour ne kɛseɛ ne size biribiara yɛ pɛ a kyerɛ sɛ sɛ nka nipa korɔ no koraa no sɛ deɛ ɔkɔkɔ to mu no a ɛyɛ me papa no abusuafoɔ no a wɔkɔkɔ yɛɛ saa no sɛ nka yɛma nipa korɔ no kwan koraa ma ne wura hɔ a na yɛ sɛ nka korɔ no korɔ no anka ɔkɔ akɔbɔ no ade kye a wobɛhu sɛ wo credo na dam no by wo key no deɛ wode hyɛ mu a ɛmfa. Ɛmfa nti obi adi nka akɔyi padlock no afiri mu o abusuafoɔ no bi adi nka akɔyi padlock no Original one na ɛda ano no. Ɛno da ano. Akɔ the same thing ɛde akɔto ano. Baako no wanyi o, ogyaa mu si ano. Ɛna ɔno de ne deɛ no san kɔkɔ to mu kan so it means sɛ afei we will not get access to ɛdan no biem. Na kyerɛ sɛ nkrado no akɔyɛ mmienu. Krado no akɔyɛ mmienu. Ɛna ɛda ɛpono baako ano. Yeah, sɛ yɛgyae no sɛ ɔnkɔda deɛ a, nka ɔbɛbu baako no. Yes. But yɛngyae no sɛ ɔnkɔ nkɔda no nti no, ɛyɛ sɛ ɔde baako bɛka ho na ɛyɛ two. Nti sɛ yɛn nso yɛbue yɛ deɛ no a, yɛnnya access ne yɛnkɔ nkɔda. Ɛnkɔ hɔ, ɛna ɔno nso kɔ bie a, mo, kyɛ sɛ, wɔn. Na yɛ sɛ sɛ. Wɔn bi, wɔn ntumi mmie. Na yɛn nso yɛntumi mmie. Because mo nsafo akura mo. Madam Ɛna mo nso mo ntumi nkɔ bie because ɔno nso de ne deɛ kɔto mu ne nsafo akura no. Mpakyɛw. Te pono baako nkrado mmienu. Mpakyɛw. Na adadeɛ nko ara na na egu saa dan wei mu. Mpakyɛw. Yɛ a wɔn anya wɔn mpopoeɛ a ɛpono baako ne nnipa awuo ne yɛde no akɔhyɛ fridge mu ne yɛnya nyie no. na yɛde nkrado mmienu akɔto mu. Wɔn nyaa hint sɛ gold bi hyɛ hɔ because na ɔyɛ galamsey sɛdeɛ na maame reka no. Wɔn nyaa hint sɛ biribi hyɛ hɔ anaa, something valuable hyɛ hɔ anaa, ɛdan no mu. Nti ɛɛm deɛ ɛkɔkɔ yɛeɛ ne sɛ deɛ maa afei mebe mebɛtee krado ne deɛ no ase ne sɛ. Mebisa question. Mpakyɛ ɛno na meyi ano no. Deɛ maa mebɛtee krado mmienu no ase kyerɛ no. Ɛbaa no saa no na me sister panyin no ɛbɛma mate aseɛ sɛ awia no asɛm no siiɛ no. Ɔne me sista a me soa ne ba no kɔɔ hɔ. Na wɔkɔɔ hɔ no a wɔprapra hɔ no, wɔhuu papers bi. Ɛma me soa ne ba no yɛɛ sɛ ɔtam ɔno bɔɔ ne nsa. Nti ɔbɔɔ ne nsa no amma no annya kwan amfa. Nti ɔsusu sɛ anwummere no a ɔbaeɛ no, na anka afei na ɔba abɛyɛ dɛn? Ɔba abɛfa. Ɛna wotie Mɛsoa ne ba ne statement nso so ɔmeki a ɔse time a ne wɔfa te ase no ɔka kyerɛ ne sɛ ɔwɔ papers bi wɔ hɔ nom a ɔde ne din na ayɛ ɛndeɛ ɛnɛ ne nɛ nyinaa Mɛsoa ne ba no ɔka nti ɛkɔkɔ yɛɛ sɛ sɛ wo ma me nfa deɛ ɛneɛ me nso me ma wo nfa. Na mo so aba no na mo nim sɛ ɔbɛn mo papa a ebia n'adwuma mu sɛm no ɔno ɔne no yɛ. Agya ma maame deɛ ɛteɛ ne sɛ ɛɛ me papa ankasa time a na ɔte ase no ɛɛm wohwɛ a yɛn apart from me me nua baako wɔ hɔ ɛɛ na mefa sɛ me nuanom mmienu wɔ hɔ me sister yi deɛ ɔwɔ agona akorɔfo so nti ɔno no ɔntae mba hɔ saa ɛna tebebefoɔ no nso so ɛɛ me sister na me maame bɔ ne din sɛ ɔno deɛ ɔtae ba hɔ ɔkyɛ ne nneɛma ne adeade no ɔno nso ɔyɛ obi a ɔba hɔ regular paa but apart from yɛn saa nkurɔfoɔ no a Yɛn yɛ na yɛ bɛn papa no. Ɔmo a ɔmo aka no obi wɔ hɔ koraa bɛyɛ one year na onhuu papa no da. Enti saa nipa no a ɔkaa sɛ mo papa se ɔde ne din bɛyɛ papers no, mepɛ sɛ mehu sɛ ebia na ɔbɛn mo papa, mo papa ɛkɔ a ɔne no na ɛkɔ, ebia na Ɔno no adwuma korɔ no. ɔno koraa deɛ na ɔnte ɔnte the same town, na ɛyɛ next town. Enti nyɛ possible sɛ wo papa de no bɛhyɛ ne nkrataa mu. Ɔno de ɔno na ɛse papa no se but papa no nso wanka biribi anaa wama yɛn anhu saa. Wonim deɛ nti a mebisa saa no? Ɛwɔ hɔ. Ebia na mo papa no ɔbɛn no. Ebia na adwuma koraa wɔkɔ a wɔne no na ɛkɔ. Wɔhia biribi a ɔno na ɛkɔyɛ ma no. Enti ɛba saa no a, ɔbɛdɔ no nti no, sɛ ebia wɔyɛ will koraa no a, ɔbɛtumi de ne din ahyɛ mu. Nti na mebisa no saa sɛ, monim sɛ na saa nipa no bɛn mo papa? Me papa deɛ n'adwumayɛsɛm no deɛ, Maame, wo na na ɔba. wonim saa ɛɛm wɔfa aseɛ na ɔbɛn wo kunu? Na ɔmmɛn no saa. But ɛwɔ hɔ a na waba hɔ na nyɛ daa. Na ɔne no nyɛ adwuma. Daabi, Ɔne ne daabi, ɔmmɛ daabi, ɔmmɛsom daabi, no daabi, daabi. ɔmmɛyɛ biribi ama Daabi, no. daabi, Mm, daabi. okay. Na wo se wokasa wo se eh, ntebrebe ntebrebe nofo ntebrebe anaasɛ kuro bi wɔ Dabi hɔ a kuro yɛfrɛ no no din ankasa ne Tebrebe no. Tebrebe. Mpakyɛ ahe. Okay, ebia no wayi bi afiri mu. Sɛ yɛwɔ nofo ntebrebe nti meka sɛ ebia wayi nofo no afiri mu na Dabi. aka tebrebe. Okay. Enti no yɛnhwɛ wɔn aba padlock okay ɛyɛ dɛn ɛna sesei deɛ ɛbaeɛ baeɛ a papers ɛkɔdii onua no. Nti mmerɛ a padlock no kɔyɛ mienu saa no me sister no kɔkɔ buee ne deɛ no ohuu sɛ extra padlock abɛka ho no ɔkɔ kɔfrɛɛ me sister baako no sɛ ɔmmɛbu ne padlock no nti ɔmmɛbu no ɔmmɛbu no no na kyerɛ sɛ ɔno kura ɔwɔ key ne dada nti ɔyɛɛyɛ afei ntɔkwa ntɔkwa no ɔno hwɛ a n'ahoɔden no ɔntumi me sister panyin no ɛna ɛyɛ sɛ ɔkɔkɔ bie padlock no na mmom obie padlock no asɛm a ɔka ne sɛ ɛdan no a yɛn yɛse yɛkɔ akɔda mu no sɛ ɔkyena bibi nyera wɔ dan mu hɔ nom a ɔmbɛbisa yɛn that was the statement ɔno make yɛ ansa na ɔrefiri fie hɔ nom nti ɔkaa saa no ɛna me me ne me sister yɛn yɛankyɛke deɛ ɔkaeɛ no yɛn yɛ kɔɔ dɛm hɔ na me sister ɛbɛma mate aseɛ te sɛ deɛ mekaeɛ sɛ ɔmo prapra dɛm hɔ yi pipa bi ma ne bɔɔ ne nsa so ne adeade no nti the thing was me sister yɛn sɛ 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 pipɛs no nti na ɔmo bu fa so wɔ hɔ nom no nti if that will be the case deɛ ɛna ɛsɛ yɛfa ɛkwan a pipa no bɛfa so ebɛfiri hɔ because yɛntumi nda ne steam wɔ dɛm hɔ sɛ ɛnyɛ deɛ yɛbɛpie mm. wopie akɔ aba koraa na abɛba na nipa no abɛyɛ operation a ɔde kɔ mm-hmm. nti yɛn yɛgye tu mu ɛnyɛ me nko a ɛnyɛ me sister ne nko a mm-hmm. yɛ ɔne ne nuanom tere no a ɛyɛ me step mother no mm-hmm. anuanom tere no ɛne me me maame side nso me ne me nua bɛrima baako na ɛsɛ akɔyɛ nipa five ɛnyinaa ne yɛgye tuu mu sɛ ɛne ɔmo firi kurom na ɛbaayɛ ɛna yɛn nso yɛwɔ akuraase hɔ nti yɛn ɔmo ne yɛn nyinaa na ɛwɔ akuraase hɔ nti yɛka sɛ yɛgye asie kura bi kura na ɔmo asomasoma obi kura ama no abɛtetɛ yɛ abɛyi nti ɛne ɔno akɔyɛ nua panyin no ɔngye na ɔmfa nkɔ nkɔto hɔnom. Ɔno na ɛwɔ kurom. Yes. Ɛni ma ne ho. Nti mo nyinaa mo adwene kɔ bɛnkuro mu sɛ Momfa pipɛs ne ma no na ɔmfa nkɔto hɔ. Saa. Nti ɔno no sɛ me koraa mede m'ani calculate a firi baabi a ɔbaeɛ na de kɔ baabi a na ɔte no ɛyɛ ɛɛ tam so. It's almost bɛyɛ 7 kilometres. Nti kyerɛ sɛ hɔnom no deɛ na yɛ sɛ watwe mu kakra fine. Nti yɛyɛ de pipɛs no maa no saa ma ɔde kɔeɛ. Na afei yɛ yɛdi one week no wieɛ no na asɛ me papa n'abusuafoɔ no anka ɔmo nso bɛpɛ afa no um, a ɔmo anya amfa no ɔmo de ato ɛyɛ abusua na me papa dɔn wɔ kurom hɔnom no sɛ me papa n'agyapadeɛ no, nkwadaa no ahyɛ aseɛ de wɔn nsa rekekakeka ne adeade. Nti ama nawɔtwe no mu akontabuo no, abusuafoɔ no koraa bisaeɛ sɛ, ah, na mo, yɛanya no nteɛ sɛ mo papa agyapadeɛ no mode mo nsa akɔka, na yɛndi afinhyia da a, yɛmfa yɛn nsa nka agyapadeɛ. Nti adeɛ biara a mode mo nsa aka biara no, mo make sure sɛ mode bɛba na yɛahu ho anammɔntuo. Nti ɛhɔnom no, asɛ yɛn Yɛdii kan ka kyerɛɛ yɛn sista no sɛ seesei sei na abusuafoɔ no reka, ɔdwen ho sɛn? Ɛna ɔyɛɛ no sɛ oh, ɛno mpo deɛ deɛ wɔka no deɛ ɛnyɛ adwuma but ɔno na ɛyɛ panyin nti ɔkaa no yɛn yɛyɛɛ no sɛ obia akɔyɛ nnawɔtwe da no nti na aba no saa. Ayie no yɛwie ayie no a ɔde biribiara bɛba. Nti yɛwie ayie no wieeɛ no ɛna yɛka kyerɛɛ no sɛ pipɛs no still na ɛyɛ sɛ ɔde ba na yɛpɛ mpanimfoɔ bi na deɛ da baabi adeɛ no da no yɛhu sɛ ɛyɛ asomasi anaa ɔbɛ nti obiara din ni so na yɛyɛ nyinaa kyɛ nura na yɛhu kwan yɛbɛfa so yɛbɛtu ho anamɔ nti ɛhɔ nom na ɔno ba bɛyɛ no sɛ pipa no mmerɛ yɛkɔ kɔsie papa no anaasɛ yɛde papa no bɛto mpam ne ade ade no ɛma na sie papa no ɛna ɛka ɛwɔ hɔ nyinaa yɛ mma no na ɛbɔɔyɛ nti ɔno ɔmfa pipɛs ne mba wɔ abere a baako anaa nnipa mienu bɛhyɛ wɔn ho ano kɛkɛ sɛ, ɛɛ, yɛahu sɛ edin wei, yɛde edin na ɛyɛeɛ na wɔakɔ akɔfa. Nti pam no otwa no, wɔn deɛ, deɛ wɔpɛ sɛ wɔyɛ ne sɛ, ɔno ne ne nua baako, me sister Akua no, ne nua baako, yɛfrɛ no Afia, ne Akyaa, deɛ wɔpɛ sɛ yɛyɛ ne sɛ, yɛnte ekuo na ekuo no mpushi forward na yɛmfa pipa no, yɛntu pipa no ho anamɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛ one cedi na ɛbɛpue mu a, obiara bɛnya one one cedi na obi nkonya bi nkyɛn obi because adakaka no yɛtuaa ne pɛ nti ɛme ɔkaa saa asɛm me koraa mekaa sɛ o ɛyɛ asɛmpa sɛ yɛyɛ nyinaa yɛ papa ɛna biribi saa aba ɛna yɛtu ho anamo nti ɛnkɔ nkɔba nsɛ me metu obi asisi obi ɛnyɛ me dɛ ɛna ɔno bɛyɛ no sɛ meyɛ nsɛ me nua baako wɔ Asante nti sesei ɔno nso no papa no dii no bakorɔ Ɛbɛyɛ dɛn na yɛanya nam? Ɔbaa foforɔ. Ɔyɛ ɔbaa foforɔ ba. Ba ɔne ne ɔne maame ne wo baako pɛ. Nti sɛ sɛ ɛbɛyɛ dɛn na ɔno nso akɔpue Asante no, yɛ yɛ yɛbɛnya no aba bɛwura mu. Ah, na ɔmpɛ ma nka ɔbɛ ɔ nka ayi ne busuani kɔ ɔfa ɔwaree no. Yɛ maame yi yɛ busuani o, nti abusua wadeɛ ɔpɛ ma. Nti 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 deɛ kɔkɔ yɛɛyɛ ne sɛ ɛɛm me me busa me busa no saa asɛm no. Asɛm bi atwam mini wo se ne ma yɛ mako mako sɛ. 13. 13. Ae. 13 ne deɛ ɛboro. Na kyerɛ sɛ ebi awu deɛ aka no na aka 13. Ebi awu deɛ aka no mo a mo te aseɛ na ɛyɛ 13. Mɛma no mma bebrebe no mma bebrebe no sɛ yaa o wobɛwuo ne agyapadeɛ kakraa bi na afei w'akyi ne yɛtwetwe nsekan yɛtwe nsekan wei no koraa no mma no ebi yɛ ebi nka bi akunkum bi nka bi atwetwe tuo nka bi atoto aduro nka bi atwetwe nsekan mepakye wo sɛ wonim sɛ wobɛwo bebree mmaa wei baa wei a na wonim sɛ w'agyapadeɛ no Woakyekyɛ, like wonim sɛdeɛ woasi ayɛ no a, daakye wowu a, w'akyi mmɛyɛ biribi sei. Enti no masi dan bɛyɛ sɛ nnum, me mma yɛ sei, makyɛ, asomasi wo deɛ nie, wo deɛ nie, wo deɛ nie, eh, lawyer de ne nsa ahyɛ aseɛ, hwan hwan deɛ nie, biribiara deɛ nie, obiara nya ne ho nteaseɛ. Ɛba a kɔɔto ahwɛ, wakyɛ no kama, na wonni bi, wonni bi. Wo nso wo se mɛwo bebree. Na wobɛhwɛ na ɛyi ɛyi anuafo bebree ni ɛko ɛyi single room self contain ho single room self contain na anuafo bɛsɛ du ni yɛ ɛko ho ne papa mu nie wakyi o wo deɛ wokɔ yɛn hwɛ wo yere a wo ne na brɛ ɛne mo mma ɛne bɛ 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 mo nhwɛ yɛn kɔ a. Nti eh, me me kɔ busaa no sɛ sesei me nua no a ɔno ɔwɔ asante no akɔ akɔyɛ sɛ yɛdi ne ba korɔ no mm. ɛbɛyɛ dɛn na ɔno nso so waba mu na wahu deɛ ɛrekɔ nti me me busaa no saa no na ɔno ka kyerɛ me sɛ ɔno kora mpam deɛ ɛba no sɛ yɛkyɛ biribi ayɛ ma no hmm. na mmerɛ papa no te ase no ɔka ma no te aseɛ sɛ ɛnya ne ba no obi kɔkɔ nye maame no de bɛhyɛɛ no meanwhile nso so Me mɛtumi aka sɛ, se yɛpɛ nkwadaa no, ɔmo a ɔmo som papa no a, ɔyɛ ba a nka ɔnte hɔ. But any time biara a ɔbɛba hɔ no, ɔno koraa na ɛpirapira fie hɔ, aduane a papa no bɛdi ne papa no bɛyɛ nyinaa, ɔno koraa na ɛdi mu tintiman. Ɔyɛ ɔbaa. Wo me sister panyin no koraa no, me menkae the last time a wobaa fie hɔ nom bɛsɔ ogya sɛ wonoa aduane ama papa no adi bi. Nti ɔmepakyɛw ae. Nti ɔkaa saa na me sister Akua, ɔka no saa a, ɛnyɛ yie. Because ɛyɛ nyiyimu na wode reba no. Adakaka no sɛ yɛn nyinaa yɛ kyɛɛ ne pɛ na sɛ wo nso wompɛ sɛ obi bɛsisi wo ɛyɛ dɛn na akɔka sɛ ɔno deɛ ɔnka ho Ɔno nso nti ɛno tua deɛ bi. mpakyɛ ae ɛno deɛ me megye to mu saa a ɛnyɛ yie nti me mekaeɛ no na ɔsɛ a wo deɛ tena hɔ ɛ na me deɛ agya nti deɛ me mehuiɛ no sɛ akɔkɔyɛ sɛ nkwadaa no me me maame ne side mma no ɛne ɔmo side mma no akwadaa no ɔmo ne ne ka wɔ mu paa ɛyɛ me Nti ɛkɔbaa pipa no ho yɛtwe yɛyɛ sei afei aba yɛnte kuo ne ho nkekaho ne mbra mu no ɛdu baabi no na pipa no yɛyɛ nya no nteɛ sɛ me maame ne ɔmo bra panyin ɛnyɛ sɛ yɛnya no nteɛ yɛhuiɛ sɛ me maame ne ɔmo ɔmo bra panyin no ɛna papa no de ɔmo din yɛɛyɛ sɛ ɔne maame no na ɛte nti in case of sɛ ɔkyena bi ɔni hɔ a maame no act as second manager anaasɛ manager na ne ba barima no a ɔno nso so wɔ ɔmo ɔmo side no ɔno nso mmɛmɛgyina mu sɛ maame in case of sɛ maame no nso nni hɔ a nti na bɛrima no nso atake bɛrima no nso atake over nti maame no ne bɛrima no deɛ ɔmo te ɔmo ho ase anka saa nhyehyɛeɛ no anka yɛyɛ no koraa no sɛ nka ɔmo te aseɛ koraa nka obiara ne obiara ni ntawantawa biara But afei me ne ɔmo nua bɛɛma no kɔɔ, maame no paa me sɛ ɔno wanhyɛ da ankɔ sukuu saa nti biribiara ni a me menhwɛ na me ne ɔmo nua bɛɛma no ntu ho anamɔn. Ɛna meka kyerɛɛ ɔmo nua bɛɛma no sɛ the way a mmaa no ɔmo si yɛ confusion ne ade ade no ɔmo pɛ confusion no nka bɛyɛ sɛ yɛde mmaa no baako anaa mmienu bi bɛfra sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛtu anamɔn bi a ɔmo bɛhu deɛ ɛwɔ mu. Nti ɔmo nua bɛɛma no frɛɛ ɔmo ne ɔmo dii ho nkɔmmɔ ɛna yɛkɔɔeɛ. Yɛkɔɔeɛ no a yɛyɛ ne wɔn kɔkasa na me sista no a pipɛs no akɔdi no hɔ no ɛyɛ panyin no obisa me sɛ na me ne nuanom wɔn aka wɛn me maame wɛn na me so me maame deɛ ɔno wagye atum ɛna wayi me sɛ me na menhwɛ akyiri ma no nti ɔmo nni ha koraa ɛnyɛ problem deɛ asɛm ɔka sɛ ɔno ɔngye ne ho nni na wabɛgye obiara di ne tiri mu na ɛden n'ani na ɛberebere adeɛ nti nti sɛ me me ma ba na sɛ me maame nom ne me nuanom ne nka ho a ɔgye tum ɛnyɛ yie Nti ɔno nso bɛbɔ ne nuanom amaneɛ na wabobɔ anuanom nkaeɛfoɔ no amaneɛ ne yɛn nyinaa yɛaba abɛhyia. Ɛna me bra panyin no bɛka sɛ, seesei a pipa yi a wagye ato wei, mo mmaa no obiara nni hɔ a ɔkɔɔ sukuu. Sɛ pipa no koraa ɛba no sɛ nnɛ koraa awu koraa a, obiara nnim sɛ awu anaasɛ ɛnwui, ɛkwan a yɛbɛfa so yɛbɛwini obiara nnim. Nti ɔnte aseɛ sɛ wo obi a wankɔ sukuu na wagye pipa no ato hɔnom na fa bra ne yɛnhwɛ mu sɛ biribi sɛ biribi kɔ kyema koraa wɔ mu a, still na woka ntam so nti. Sɛ wobobɔ nkurɔfoɔ no amanneɛ wie a, frɛ me na Mɛba. Sɛ wofrɛ me nso so na mantumi amma a, wohwɛ na sɛ mobɛtumi atu ho anammɔn a, montu ho anammɔn. Ɛyɛ me bra panyin no a na ne din wɔ papers no so no. Nti ɛbaa no saa no, me bra panyin no ka kyerɛɛ me sɛ yɛnkɔ fie. Ɛna me ne ne nyinaa sɔre. Na ɛyɛ sɛ pipa no anka yɛkɔ akɔhwɛ sɛ ebia problem wɔ so koraa yi. Wɔanyi amma mpo na yɛaka sɛ yɛahwɛ. Nti me mekɔɔ fie no, ɛna me papa, ɛɛ saa me step mother ne last born, yɛfrɛ no Maabena. Me mefrɛ no na me ne no di nkɔmmɔ na mese Maabena, adeɛ a wo sisters nom ne yɛ no. Ɛyɛ no, Akua. Akua ɛyɛ no. Ɛne ɛnyɛ Akua no nko a, ɔne Ɛkyea ne Afia ɛyɛ no. Sɛ yɛanhwɛ no yie, ɛbɛdu baabi no, yɛn nkwadaa no mmom na wɔbɛbɔ yɛn bla because wɔn akɔkɔyɛ sɛ wɔn atwa mu thirties, obi awura forties no mu nti, ɛyɛ yie a fine, ɛnyɛ yie a wɔn twam baabi na yɛn nkwadaa no nso so ɛ. Nti adeɛ no papa no ɔde atu anwea, ɔde atwe mmoba, nti ɛyɛ company a exist a ɛyɛ adwuma. Nti ɛyɛ dɛn na obi de pipa no kɔkɔ sie wɔ abere a yɛn koraa yɛto no obiara nni adwuma bi yɛ ne bi a ebenya obi kura obeso mu. Nti me deɛ me ne m'abena no kasaeɛ paa na m'abena no yɛ no sɛ maka a wate. Ɛnde menim nkɔmmɔ korɔ ɔne ne nuanom no kɔkɔ diiɛ. Na ad, me me wɔ hɔ no me ne no kasa wie bɛyɛ 30 minutes time na ɔfrɛ me sɛ nyamboa ɔkyena membra na yɛnkɔ nkɔ hwehwɛ pipɛs no mu na yɛnyiyi deɛ ɛyɛ papa no na akyire yɛatu ho anamɔn no. Nti ade kyeeɛ no mekɔeɛ, na me bra panyin no nka ho. Nti mekɔeɛ no, na ɔmo ɔmo nam mmiɛnsa, me sister Afia, Ɛkyɛa, ɛna Maabena, ɛna ɔmo baeɛ na ɔmo yii papers no baeɛ. Nti paper no egu ekolak bi, ɛnyɛ ɛno nko ara, ɛyɛ papers difference bebree. Nti ɔmo de baeɛ no a meyii paper baako mmienu mmiɛnsa, ɛna mese ah, Paper na da no a yɛbɛbɛyɛɛ selection no, mekae sɛ na bag black one ketewa bi da bag yi mu. Ɛma yɛyii papa no nyinaa a ɛyɛ concerning the company na ɛyɛ Creator and Son no nyinaa, yɛyi hyɛɛ wei mu. Nti saa bag no nni mu yi a metutu papers yi deɛ, ɛnna na ɛbɛyɛ den sɛ yɛbɛhu o. Nti me koraa medii kan kaa saa wɔ abere a na papers no koraa menyiyi nwieeɛ because mekae sɛ yɛyi ahyɛ adeɛ a ɛte sei mu. Na wɔn sɛ ah, me me kaa saa no na afia sɛ ah sɛ me koraa mekae kyɛn sɛ ah sɛ me koraa mekae. Yɛhwehwɛ hwehwɛ hwehwɛ mu na ɛsɛ pipa no ɛnim. Nti deɛ kɔkɔ baeɛ ne sɛ me sister Kyan no saa da no nokorɛ ne Nyame anim ɔsuu kakra sɛ wei abusuafoɔ bɛka sɛ ee ɛna wagye akantan so na wayɛ sei na wayɛ sei na wayɛ sei na me se well sese anyɛ aba ne saa wie what's the way forward because pipa yɛ a mo ka saa yi lɛ me bla no kura di kan ka kyerɛ me sɛ mo ankɔ school sese mo ba bi kura tam akɔ toilet kura ɔbɛyɛ dɛ wɔhu ama mo gye n'ano si bɔne. Mo nso moagye papers akɛntɛn so. Ama. Sɛdeɛ na ɛwɔ so, sɛdeɛ na ɛwɔ so o. Ama mogyee n'ano sii bɔne. Nti seesei yi a ayera yi a woreka yi, ɛbɛyɛ dɛn na woakɔka koraa me bra panyin no, wagye wo adi sɛ deɛ woreka no yɛ nokorɛ? Nti seesei no, ɛkwan bɛn na yɛbɛfa so a yɛbɛhwehwɛ pipa no? Ɛna wɔsrɛɛ me sɛ, seesei akɔakɔyɛ sɛ me maame mo side no na ɛyɛ problem, wɔn mo bra no deɛ, wɔmmɔ no amaneɛ. Nti wɔsrɛ me menya aboterɛ ma wɔn bɛyɛ 2 weeks to one month bi, mama menka ho asɛm nkyerɛ obiara. Ɔmo ankasa nim kwan a ɔmo bɛfa so ɔmo bɛkɔ akɔhwehwɛ pipa no na ɔmo de ayɛ dɛn, ɔmo de aba. Ɛna me sɛ okay fine, ɛnyɛ deɛ me mepɛ ne sɛ mɛkɔ akɔka akyerɛ me maame anaa me nua bi bɛba abɛdi w'atɛm wɔ ho, nti sɛ moaka no saa a mate. Nti me mebaa fie no mammɔ me maame amaneɛ because yɛn nyinaa yɛyɛ anuanom, mammɔ obiara amaneɛ kɔpem sɛ time na ɔmo ka no ɛsoeɛ. Na mmom ɔmo kaa saa asɛm no kyerɛɛ me bɛyɛ one week time ɛna ɔmo frɛɛ me sɛ ɔmo akɔ baabi. Na baabi a wɔn kɔeɛ no, wɔn se pipa no akɔ akɔdi wɔn wɔn nua barima no a ɔne me maame din na ɛwɔ pipa no so no. Wɔn so ahaa wɔn akɔ kɔnfoɔ ma kɔnfoni no kyerɛ wɔn sɛ kɔnfoni no kyerɛ wɔn sɛ akɔ akɔdi wɔn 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 bra ne hɔ. Na me sɛ ah sɛ pipa no akɔ akɔdi mo bra mo hɔ deɛ ɛnna mo yɛ nipa bɔne ni because wo a mo wo ne ne nyinaa na nka ɛkɔ akɔtu pipa no ho anamo nti ɛyɛ dɛ na wɔawie pipa no. Na ɔsan bɛtwa wo ho bɛka kyerɛ me sɛ yɛnkɔ nkɔgye pipa no na yɛntu ho anamɔ nti saa da no mekasaa maa me nti meyɛɛ na mese sesei akɔdi amu hɔ kwan bɛn na yɛbɛfa so yɛbɛgye mebisaa me sisters no ma amu ne deɛ mambisa no sɛ saa da no na akɔkɔyɛ sɛ me ne ɔmu na ɛdi nkɔmmɔ wɔ bisa no wo ne ne wo sese wo ne na yɛ nua no o ɛ wo na mo ne mmarima mmienu a mo mo hyɛ adeɛ no ma mo tu ho anamɔ. Maame mete wo ase o deɛ meka yɛ ada no a saa da no a mekɔɔ fie hɔnom no a sa ɔmo bisaa me ɔmo kaa saa asɛm no kyerɛɛ me no sɛ pipa no kura koko di amoo hɔ no nti me no meyɛɛ sɛ mefira amoo ɛwɔ ɔmo anim ɛna ɔmo ka kyerɛ me sɛ daabi mefira amoo a ɔbɛda ne ho so ma pipa no koraa ɔmfa mma na nipa no ɔmo kɔɔ ne hɔ no se ɔbɛyɛ pipa no ho adeɛ a amoo no ankasa de pipa no bɛyɛ dɛn ɛbɛba na me se well mo na mo akɔ mo kwan na mo awe mu na nkatire na ɛsoso mo adaeɛ nti sɛ mo se nipa no de pipa no bɛba deɛ a yɛhwɛ yɛntwɛn sɛ nipa no de pipa no bɛba o sɛ ɔmfa mma o yɛwɔ ha yɛbɛhu Ɛna me deɛ metwaa so. Nti ɛwɔ mu ara na mafrɛ wɔn, sese pipa no yɛntee hwee o. Ɛwɔ mu ara na mafrɛ wɔn, pipa no yɛntee hwee o. Ɛna wɔyɛɛ na wɔkyerɛ me sɛ Pipa no nipa no de bɛba, pipa no nipa no de bɛba. Nti deɛ kɔkɔ yɛɛyɛ ne sɛ me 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 frɛ ɔmo ɛɛ ɛyɛ afia no. Ɔno na na ɔtaa ne me di nkɔmɔ. Ɛna afia no ka kyerɛ me sɛ deɛ ɛteɛ ne sɛ sisi a no akɔkɔyɛ sɛ ɛm akɔkɔyɛ sɛ ɔno afia no ɔpɛ sɛ me me kɔkɔ bisa mo no by force sɛ pipa no ɛwɔ ne hɔ anom anaasɛ ɛni ne hɔ. Nti me me kɔkɔ bisa mo no sɛ amo Pipa no, a da na me ne wo ka ho asɛm no, akyire yi, mefrɛɛ wɔn ne wɔn tuu wɔn fo maa wɔn kaa sɛ memmra, na yɛkɔɔ a wɔse pipa no nyɛ dɛn, yɛnnim. Enti mepɛ sɛ mehu sɛ pipa no a wɔse yɛnnim no, wɔse wɔakɔ baabi ma yɛse wo na woafa. Enti mepɛ sɛ mehu sɛ ɛwɔ wo hɔ a, fa bra na anammɔntuo no a yɛpɛ sɛ yɛtu no, yɛntu. Na me maame wɔ hɔ. Amoa no nso so, ɛnyɛ, mebisa no, ɛnyɛ ɔno nko ara na na ɔwɔ hɔ, ɔne ne yɔnko driver bi na na ɛka ne ho a mebisaa saa asɛm no. Enti mebisaeɛ no ara na mo were bo fuiɛ, nka ɔno koraa nka ɔbɔ dua a ɔnam sɛ amoa di nyaaboterɛ. Sɛ sɛ ɔmo so wo na wafa, wo nso wo sɛ ɛnyɛ wo na wafa. Me deɛ ɔmo kaeɛ no, the way a na ɔmo si yɛ ade no, me koraa nka meyɛ agye adi, megye di wie mpo sɛ wo na wafa. Nti sɛ wo sɛ ɛnyɛ wo na wafa a, Japan no twa no, yɛnkɔ hɔ. Na deɛ ɔwɔ no kɔka kyerɛ ɔmo. Nna me ne Amoo no nyinaa kɔe. Nti yɛkɔeɛ na Amoo no kyiaa wɔn no, na Amoo se, Mo na mose mpipa no ayera no? Mate sɛ mose pipa no ayera. Saa koraa na ɔka no, mate sɛ mose pipa no ayera. Na mokɔɔ baabi no, ɔmo sɛ ɛwɔ me hɔ. Na kɔmfo korɔ no a mokɔɔ no hɔ na ɔse pipa no wɔ mo hɔ no, me, Mɛka ho, yɛn nyinaa yɛnkɔ. Kɔmfoni no ɔse me na mefaa ade korɔ ɔbɛtumi ayɛ ɔde bɛku me ɔnku me because kɔmfoɔ wu ne nsa because me de menim sɛ pipa biara nyɛ dɛn ɛnni me hɔ. Ɔkae no na ɛkyɛ a no mmom na ada no ɔsuiɛ sɛ pipa no ayera abusua bɛbɔ ne din no ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔdi atɛm nti ɔdi atɛm no mu hɔ na mekaka meka meka sɛ akua ɛkyɛ a Me meyɛ aware sɛ dɛm ha no a woda no, ɛnyɛ wo nko ara na woda, sɛbi wo ne bɛrima na ɛte. Ɛna me me nuanom nso menim wo. Obiara ano yɛ toro, obiara kasa. Nipa yi koraa a yɛdidi didi ho nkɔmmɔ yi, sɛ sɛ koraa kɔdi ho nkɔmmɔ koraa ma ebi a bɛrima no, maame, meyɛ sɛ meka na me ne wo se amoakye na ɛda dɛm hɔ, me ne wo se, me ne wo nua abena nsi na ɛda dɛm hɔ. Nkwaseasɛm koraa na bisa na mese na wo asɛm a wo ɛkyɛn a woa woka no ɛyɛ wo dɛ? Adeɛ ayera wɔ wo dɛm ne yɛhwehwɛ a deɛ wo ne no da dɛm hɔ no yɛmmisa no ɛyɛ dɛn kɔkɔ bisa obi a ɔte ne baabi? Wo nua bɛrima no mprɛ dodoɔ sɛn na Afei deɛ ɔbɛfrɛ me wo? mekaa saa asɛm kyɛ sɛ makɔka deɛ yɛnka wɔn se ae wɔn kɔɛ koraa nipa no se ɛwɔ me me ne wɔn nua bɛrima no na mese aa na sɛ asɛm no a mo ankasa mo kae no afei na moahu sɛ monka nokorɛ pipa no akɔkɔdi Mo mo bɛ create confusion ato wo ne wo nua bɛrima no ntɛm. Saa. Ntɔkwa ba a mo bɛsi dɛ atu ho anamɔn. Saa. Nti pipa no afei deɛ mo sɛ wɔ memene yaw hɔ a, ɛyɛɛ dɛn na ɛbɛdi memene yaw hɔ? Ɛna mo huu sɛ yɛ ae, nipa no sɛ da no yɛbɛyiyi pipa mu, saa da no ara na yɛyi, ɛna mo sɛ nti mo mo te ha, ɛna yɛfaa pipa no sɛ yɛde rekɔ, ɛna mo anhu. Ɔmo se ae, ɛnde ɛbɛtumi aba no sɛ yɛkɔ ɛne ɛyɛ anwa, na mo se masɛ saa asɛm no a mo aka no, me ara na mekaa sɛ memmɔ me maame amaneɛ, but mo ama moahu sɛ monyɛ nokwafo nti mɛkɔ akɔbɔ no amaneɛ, ɛna mekɔɔ na mekɔbɔ me maame amaneɛ sɛ ante, sei ne sei ne sei ne sei na pipa no asi ba, na mempɛ sɛ mɛka ama me nuanom no bɛkɔ akɔyɛ sɛ wode yawdie bɛyɛ nneyɛɛ bi. Me ba, ɛhɛ, ma me ɔde yawdie bɛyɛ nneyɛɛ bi. Me ba, ma me misa wei ansa na woatoa so. Sesei, ɛm, adwuma no, wo papa adwuma yi a ɛho receipt ɛda wo ha yi, wo se ɛyɛ dɛn? Creator and Sons. Greater. Creator, Creator and Sons. Creator and Sons. Mpacho. Adwuma no ɛrane sesei anaasɛ sesei deɛ ɛnrane? Mpacho, me papa wuiɛ mfa nsɛ 2 years mu ara na yɛkɔ yi, and documents no koraa mpo no, ɛno nso na ɔmo se ayela a yɛnhu yɛ Wo nti. papa nkoa na na ɛmanage business no anaasɛ na ɔne ɛm ɔwɔ ne manager wɔ wei wɔ wei wɔ wei a na ɔne ɔmo ɛyɛ adwuma? Business no deɛ na ɛmu trɛ but na akɔ akɔyɛ sɛ ɔno ɔyɛ no solely, ɔno nko ara na na ɛyɛ ne biribiara. Ɔno ara na ɛyɛ ne Ɔno ara na ɛyɛ ne biribiara. Nti biribiara. wamfa obi anka ne ho a, Deɛ ɛkɔ. seesei ɛ mɛfa no sɛ mo mo twe manso deɛ but adwuma no rekɔ so. Dabi, deɛ ɛkɔkɔ yɛ ne sɛ ɔno ne. Papa stand still. Ɛɛ, deɛ ɛkɔkɔ yɛ ne sɛ ebi ɛtama na ɔfa anwea no sei, me me na mekɔ school, mekɔ SHS. Nti deɛ na ɔno ɔyɛ ne sɛ ɛtɔ da a na wayɛ dɛn, me me ba fie a, oh mekɔ ha mennya kwan nti kɔkɔhwɛ na anwea no deɛ ɔde wɔn bɛkɔ no maake na ti receipt yɛ dɛn ɛma wɔn. Nti deɛ na yɛyɛ no no. Nti apart from yɛn mma, me me ne me bra baako na meka sɛ n'ani yɛ ne ya no, wanyɛ adwuma koraa amfa obi foforɔ bi ammɛhyɛ mu da. Nti wɔn firi mu yi a nneɛma nso ayɛ basaa deɛ adwuma no da ha obiara nyɛ. Adwuma no deɛ obiara nyɛ. Nna papers no ankasa koraa yɛnhu na yɛde aka sɛ yɛkɔpɛ contract anaasɛ adwuma bi koraa de ayɛ. Okay, na na worekyerɛkyerɛ mu sesei no yɛ papers yɛ papers a yɛreka ho asɛm no nyinaa no yɛnhunu papers korɔ ayi adwuma korɔ papers ɛbɛyɛ den concession na worekyerɛkyerɛ biribi mu de kyerɛ yɛn mpakyɛw o alɔyafoɔ tie obi etie nti mepakyɛw mepɛ sɛ hɔ no wosi hɔ pi because sesei yɛbɛka nea yɛreka nyinaa kasa tenten yi nyinaa ne sɛ papers no ɛwɔ akua. Bɛma hɔ. Mpakyɛ ae. Ɛno na yɛko ntɔkwa sesei ne yɛakɔ akɔgyeɛ no. Mpakyɛ ae. Yɛkɔgye a biribi adwuma no bɛ start arane. Mpakyɛ ae. Nti no deɛ mepɛ sɛ mehu ne sɛ sesei adwuma no na ɛyɛ dɛn ɛyɛ sɛdeɛ na wosi kyerɛkyerɛ mu no kyerɛkyerɛ yɛn mu because deɛ ɔbɛka nyinaa no no papers no wɔ Akua Bɛma Mpakyɛ ae. yɛhunu me yɛhunu adwuma no. Mpakyɛ adwuma no sɛdeɛ na meka no ne din ankasa de Creator and Sons na na ɛnyɛ dwumadie baako na ne ɔdi ayɛ sɛ multi skilled wei sei mhm. nti na ɔyɛ reading eh, contracting sɛ asɛ bi a adodɔ adodɔ bi na ɔbɛgye na ɔno nso de ama nkurɔfoɔ ama ɔmo ayɛ nti na ɔgye reading contract mhm. ɛna afei drilling of well and um, construction works mhm. nti ɛba nsɛ bi a nsuo abula bi ne ade ade nso so a ɛno nso so na ɔtumi na na ɔsan so adwuma no akoro naa mu no na scrap dealing nso wɔ mu scrap ɛɛ mpatsɔ mm. Nti na ɛno nso so ɔyɛ ho adwuma. Ɛnyɛ sɛ na ɛyɛ regular, but ɛwɔ mu ara na ɛkwangya bi ba saa na ɔtumi, ɛna afei sound winning, ɛno nso so, ɛno ne the basic adwuma na mfansa pipa na ɔde yɛɛ paa. Mhm. Nti anwea no na ɔsan tu na stone quarry, ɛno nso na afei na ɔgu so a ɔne nkurɔfoɔ bi di ho nkɔmmɔ sɛ deɛ ɛbɛyɛ anka nkurɔfoɔ no bɛba abɛboa no mhm. na watumi ayɛ saa adwuma no. Ɛna last one no yɛ eh, surface mining. Nti surface mining no na meka sɛ um, ɔregister a ɔkɔkɔ gyee some portion of land a ɔyɛɛ ho cadastre biribiara a na nka obetumi eh, ɔyɛɛ concession kakra na nka obetumi de ayɛ adwuma a ɛna botaeɛ ne sɛ ɛno na akyire na n'ani wɔ so a ɔde firi mu no nti papers no ho nkɔmmɔdie kakra mɛtumi aka no no. Nti saa papers no cover Nnwuma a Nnwuma a mabobɔ so no nyinaa. wabobɔ soɔ no nyinaa. Mpakyɛw, ae. Oh, okay. Nti sɛ monya pipɛs no a, mobɛtumi anya saa nnwuma wei nyinaa a worekeka yi? Mpakyɛw, ae. Mobɛtumi adi dwuma no a worekeka yi nyinaa? Mpakyɛw, ae. Mm, okay, alright. Aha yɛ akoma eti sɛ mepakyɛw mobɛ ɛsɛ sɛ yɛ um, yɛbɛtwe ho aba anaasɛ mobɛfrɛ ababaawa no de no ama yɛn. Because yɛkeka kɔsi baabi a yɛkeka kɔsi no nyinaa ne sɛ saa pipɛ nnwuma wɔ yi a yɛn nua bɛrima yi bobɔ ne ho pipɛs no ne nyinaa ɛna ɛwɔ yɛn nua baa Akua Bɛma wagye ɛde abɔ soɔ no agye abɔ soɔ koo baa wɔn a wɔ kyɛ sɛ ɔntu ho anamɔn wɔ wɔ wɔgye pipɛs no wɔtu biribi ho anamɔn. Pipɛs no ɔsɛ ayɛ na like ɛm wɔnim adeɛ wakɔ sukuu. Dabi dabi. Wɔnkɔ sukuu da. Enti wɔnim papers no a ɛkura no no maame ne paapa. Wɔnim ho hwee. Wɔnyi mmra ma nimdifoɔ nso nhwɛ mu na afei wɔn mfa nyɛ deɛ wɔn bɛyɛ nso a wɔse alata alata mɔmɔe. Mepa kyɛw, abusua no, ɛm, abusua panin wɔ mu. Sɛ mote aseɛ? Mepa kyɛw, yɛ kyɛ sɛ. Abusua, bɛrima no abusua, mo papa abusua, abusua panin wɔ mu. Ɛdeɛ asɛm na abusua panin ka na hwan ɛne yɛyii no? Sɛ busua ɔntena wo papa deɛ, hwan na edi wo papa deɛ? Deɛ odi mi papa deɛ no, after ayie no, nfa sɛ bɛyɛ 7, 8 months time na ɔno nso so efiri mu. Mhm. Nti deɛ odi deɛ odi deɛ odi mi papa deɛ no deɛ kɔkɔ yɛ ne sɛ ɔno nso kura na osuro nkɔlaa no. Sese sese mímí soa na meka sɛ ɔbaa pipa no ho no. Mhm. Ɔno nkura no kura gyina na ɔka kyɛn sɛ ɔngyina ha bia ɔngyina. Wosoa na nka ɔkɔ wia pipa no. Ɔno ankasa ɔsan suro nkɔlaa no. Mhm. Nti deɛ ɛteɛ ne sɛ ɔno no waka kyerɛ yɛn plain sɛ nkwadaa no paa ɛna ɛnyɛ wɔn nko ara adwene no abusua a wɔn wɔ maa eight sisi a sɛ obi tie mi a obi a ɔbɛbɔ me papa mma so asɛm akyerɛ bi ɔsi dabi nkwadaa wei deɛ asɛm deɛ menka me fama no ntum koraa wɔn agye wɔn din ayɛ sɛ ade na ɔyɛ na ɛnyɛ koraa akɔka ɔbɛsi adi atem afa ne ho adi nti obiara ɛba abusuapanyin no koraa ntumi nka wɔn asɛm abusuapanyin no koraa ɔyɛ mmerɛ ɔyare da hɔ no a yɛde no bɛsii me papa nan so no mm. na me papa mfa nsɛ na ne kookoo sika kakra bi wɔ hɔ mm. nti mmerɛ papa ne ho dodo no no mm. na ɔmo nso ɔmo hia sika kakra na nka ɔmo de aboa na nka ɔde asa ne ho yale nkwa no ka kyerɛ ɔmo plain sɛ ɔno na ɔba bɛdi adeɛ no ɔmo nfa kookoo sika no ma ne nnɛ mfa ma ne kyena ɛni ɔbɛ agye sɛ owu ampa nso papa ne wu ma ɔmo kɔ ayie no abusuapanyin no awu abusuapanyin no wawu abusuafoɔ no nyinaa nso suro nkoraa no obiara nka ho asɛm obiara mma ho mpatwan ti aka mo nko ara na mo fight mpatwan Ɔmo pɛ adutoɔ anaa ɔmo pɛ nnurusɛm anaa saa nneɛma nneɛma no. Na sɛ adutoɔ deɛ ɛnyɛ obi na ɛbɛka because nipa a waka akyerɛ sɛ pipa na ɛyeraeɛ no ɔkɔɔ baabi na yɛaka akyerɛ no sɛ wɔ asomasi hɔ deɛ agye sɛ obi aka biribi. Onim hɔ, onim kɔ. Aha yɛ akoma na maame ɛm Akua Bema waware. Wagya awareɛ dadaada. Wagya awareɛ ɛna waba abɛtena efie no a wɔne wo kunu siiɛ no mu. Emu baako na wabɛtena mu. Ɛna kube tɔ fam a na wafa. Kube tɔ fam a na wafa. Kyerɛ sɛ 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 deɛ ɔte hɔ. Efie a wo ne wo kunu siiɛ. Efie a efie a me ne me kunu siiɛ no ɔte hɔ. Ɔka kyerɛɛ me bere sɛ ɔbɛba abɛtu me afiri fie hɔ. Ɔma me ntena hɔ. Ɔdi agorɔ. Agorɔ wɔ n'ani so. Sɛdeɛ kyɛ sɛ afei ɔba wɔba atɛmdidie ne sɛdeɛ ɔbɛsi ayɛ madam afei ɛyɛ ma tete ɛna gya mafiri hɔ. Ah, nti watu fie no. Watu fie watu fie ama fie ɔkora afu. Madam. Meba. Meba tiefo, maame yɛmpɛ nsuo bi no. Menim sɛ watie um, case no ara na asa yi wɔ he. Asɛ asɛ yɛ wo dɛ dodo. Asɛ wonya Akua Bema side of the story a nka abɛtie dodo. Yɛmfa nkame wo. Yɛbɛma woatie ne nyinaa. Enti yɛtwi yɛn ho aba. Kɔ so ara na ne yɛn ntena, na yɛdɔ asɛm no nso kɔ. Saa tam nso afei no ma wo baako no ma wo baako me so mekɔ SDA menim sɛ mekɔgyae sɛsi a bɛka sɛ magu awareɛ nti mentumi nya mentenaa ho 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 saa ɛbɛsi nnɛ. Ɛbɛsi nnɛ okay nti ɛm ɛduru baabi ɔda ɔkɔɔ so ara waree baa no kaa wo ho anaasɛ ɛduru baabi no wɔn bɛgyaee ko daa? Wɔ wɔwaree ɛkaa me ho but ɛduru baabi no fa no sɛ bɛyɛ 25 years ɔne no gyaee koraa. Ɔne no gyae koraa. Wɔnyɛ separation. Daabi dɛ wɔn agyae koraa na ɔne no nte hɔ bio. Nti ɛno akyi ɔne no gyae ɔsan kɔfaa ɔbaa foforɔ. Yɛ a ɔfiri Wasagona. Ɛno ɔne no yɛ mmienu ɔno nso baa ateteɛ ateteɛ a na mo deɛ ɔno abɛsɛ yɛ sapɔfunu mekɔ kɔkɔkɔkɔ a me ba no ma bɛfa m'adeɛ saa. Me nso so agya ɔyɛ a na memfii no. Kyerɛ sɛ mehunu sɛ. Maame baako no ɔno wɔne wo kɔe deɛ. Nanso wotenaa ho nti no, wo nso wobɛbɔ atwɛdeɛ ba abɛtena ho. Wonni baabi akɔ. Hmm, yɛnkɔe. Nti na kyerɛ sɛ ayɛ sɛ sɛdeɛ ɛsi teɛ mafa no nipasu. Wɔyɛ biribi a memfi nti da biara na ɔno aka sɛ me yere wei deɛ ɛma mma wale wɔn deɛ ɔbaa wei deɛ wɔkyerɛ wɔn nyinaa kyerɛ sɛ wɔwɔ aboterɛ de ma me. Ɛnyɛ aboterɛ o. Hmm, ɛnyɛ abotire o. Wo wonim sɛ na obi wɔ hɔ na ɔkɔ ɛwɔ mu sɛ na yɛ yɛbɛka sɛ saa bɛn 70 yɛ false marriage na wonni ano wonni se aha but wokɔto wɔ bi ɛna agya nti sɛ obi abɛto wo a wɔn nso bɛka ho ato ho atra ho sɛ bɛyɛ ankonya no mɛ bia sɛ ɔte aseɛ mhm eti yɛnhwɛ wɔkɔ ɔwɔ yere dada wɔne nnɛte akuraa hɔ wɔn abɔ bra kyɛ wokɔ na wɔn na wɔasɛe na wɔn a bɛka Nim sɛ four. Mm, na ɔma wo four. Mm. Okay. Eh, nti ɔma bɔ bra. Na ɔma mmiɛnsa. Nti wokɔɛ no agyapadeɛ bɛn, ɔbra bɛn ɛna na wo kunu agya Boakye ne ne yere no abɔ? Mekɔ a mankɔtɔ agyapadeɛ biara. Ɛkyerɛ sɛ asase no ɛyɛ me wɔfa na ɔde maa aware no, ɔno na gye asase no ɛde maa ne ba no. Ɛna ɔno ankasa ne wɔfa soso. gyee bi de maa no nti me deɛ agyapadeɛ deɛ nea mene nnipa no ni mankɔto agyapadeɛ biara wɔ hɔ. Nkuro nketewa mu ne mfuo wokɔɛ na wɔn nnɔ mfuo bɔɔde fuo. Mekɔɛ na papa nana adɔ na ɔse ne yere no ɔmpɛ adwuma nti papa nana wadɔ kakraa bi. Ɛdeɛ kakra koko anaa bɔɔde fuo anaa abɛ fuo. Ayi bɔɔdeɛ ɛne bankye ɛna na wayɛ. Ɛnyɛ deɛ ɛtɔn deɛ yɛtu didie. Mpakyɛ deɛ yɛtɔn deɛ ɛtu didie ɛkyerɛ sɛ saa tam ɛhɔ ne kaa kwan koraa no na mfa sɛ nine miles nti wonti na kaa so nkɔ hɔ nti wontumi nsoa aduane no mfa mma kurom ɛnoa ba abɛtɔn adeɛ a na ɔso ɔyɛ a ɔne ɔbaa no yɛ no nkɛntɛn nkɛntɛn no so koraa na ɔmo yɛ na ɔmo dididi nkɛntɛn nwono ae na ɔmo dididi nti me deɛ deɛ mankɔto agyapadeɛ biara ɛwɔ hɔ. Kura na ɔmo si dan biara. Ɛdan no a na ɔmo asi no na ayɛ sɛ ɛkura ase ɛdan nti ɔno ɔbɛma no ankasa na na asi ne dan. Atakwame. Atakwame but me me kɔɛ no soso ne ne hyɛ kura paa ne yɛtu baako mu nti odi ka bɛsi bi maa ne yere no ansa na me so ɔsi me deɛ ɛde ama me ama makɔ akɔtena mu. Ama wakɔ akɔtena mu okay. Nti mo kɔe no wo kɔ tra awareɛ no ho no ɛdi mfeɛ se ansa na so ɔbaa no wu gyaa bɛɛma no wo kura no wɔ owu gyaa wo kunu ok nti wo kɔ ɛdi mfeɛ se ansa na akora no wuo ogya awareɛ kɔe kora ansa ogya ogya kɔ bɛyɛ six years ase seven years ansa na ɔkɔ akɔ wuo ɔkɔ ɔde ne ma kɔe anaa ɔde ɔde ne ma no kɔe ɔde ne ma no nyinaa kɔe. Abusuafoɔ di wei nyinaa ho adanseɛ sɛ ɛberɛ a yɛn maame Janet Boateng waree Agya Boateng de no baa akuraa no ase hɔ no, na wɔne ne yere panin no nni agyapadeɛ biara. Agyapadeɛ a ɛwɔ hɔ seesei a yɛbɛtumi de yɛn nsa akyerɛ soɔ sɛ Agya Boateng dea no, ɔne ne yere Janet Boateng na ɛyɛeɛ, na ɛnyɛ ɔne ne yere panin na ɛyɛeɛ. Asɛm dwumadie no ara na w'aso gu so a wotie no. Wɔbaa kokonini baako, ɔbaa Gangalia baako, ɛɛ, ɔse paapa awu. Ɛneɛ me ara na mesi n'anan, moyɛ dɛn mesi n'anan? Efie a okunani baa ɛne ne kunu siiɛ, ɔbɛyɛ bɛtete maame yi ara ne kora ba na ɔne ne nte bɔne. Watete no ama maame no atu afiri fie hɔ. Sesei ɔno nko ara na agye fie no nyinaa ɛna ɔte mu. Ɛna asase ɔpapa nnwuma kuo nnwuma ɛho pipɛs nso ɛno nso a wafa ɔse nyɛ adeɛ ɔde bɛba ɔde bɛba paa deɛ sɛbi ɛsɔn sɛbi ɛnyɛ adɔn ka ɔbɛne ɛde atwi ne to nti pipɛs no ɛda so wɔ ne hɔ a ka ɔpapa adwuma nka sɛsɛi wɔn bɛtumi ayɛ na ɛde sika aba ne ɛde bi ahwɛ kunani ɛm Akua Bema ɔse nyɛ adeɛ a wɔde ɛbɛba na ɛnyɛ pipɛs no nko ara ɛna wafa Nnwuma, nneɛma, nsase ne mfuo bi wɔ hɔ a ɛno nso wafa de aka ho. Maame, wo kunu owuiɛ ɛnya sɛn? Mepakyɛw bosome wei so ɛbɛ on the second na ɔnya 2 years. On the second. This month. This month. This month second yɛ yɛtwa mu o. Ɛnɛ yɛ 15th. 22nd. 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 Na 2 years. Abusua bɔ ɛbɔ akɔhoma. Mepakyɛw daabi. Mo akɔhoma. Okay, nti no maame ma ɔba bɛmɛ hɔ. Sɛ yɛyi asase yi a ɛyi papers yi a Akua Bema agye akɛntɛn soɔ no a, ɛdeɛn ne deɛ bio na wo papa gyaeɛ a wasan te soɔ? Seesei ara deɛ, mefa no sɛ efie hɔnom dwumadie nyinaa, ɔno ara na ɛdi. Seesei ara, me papa nneɛma a ɔgyaeɛ bi te sɛ efie, sɛdeɛ me maame ka no, ɛnnɛ a hei, ɔkyena hei, atɛmdidie ne adeade nti ama no watu fie hɔnom. Ɛna afei moto bi a ɛsisi hɔnom ne adeade, ɔse kii ayera. Deɛ ɛwɔ hɔ biara wokɔbisa no a, ɔne obiara nni kyɛ mu pɛ. Ɛna kookoo a ɛwɔ fie hɔnom nso seesei ɔno ara na ɛte kookoo no. Deɛ wɔde ma nhwɛsoɔ nso ɔno ara na ɛgye sika no, ɔno ɔne obiara nni akontaeɛ. Ɔmaa mo bi da? Daabi. Maame, ɔmaa wo bi da? Wɔn mfi sɛ wo kunu ewu yɛ aka 26 ɛna 2 years no, ɔmaa wo kookoo ne ho sika bi ni da? Sika ne ho bi da. Na mɛkumaa no yɛ sɛ wɔn nyɛ sika nfa mmɔ ma kɔnma. Nti deɛ me ne me kunu dua wɔ fie hɔ no, nka ɔma me nte na memfa ntɔ aduane ni. Ɔse da. Ɔma me nte da. Adɛn, wɔbɛdɔ obi? Daabi. Kokofoɔ no bɛdɔ obi? Daabi. Ɛno nso ɔma wo nte? Ɔma me nte. Nna afei asase koraa mpo ma me papa gyae bɛyɛ 80 acres ɛwɔ hɔ nom no. Ɔdii kan, me papa no dii kan twaa bi maa mma no, but seesei no, sɛ ɔtwa maa hɔ, ɔhɔ ɔtwa maa no o, sɛ wantwa ama no o, ɔmo agye ne nyinaa, ɔmo de yi ɔmo mfuo. 80 acres? 80, asase almost 80 acres. Ɛno nso ɔmo agye? Ɛɛ. Akua Bɛma ne ne nuanom? Ɔno ara na ɔmo de yɛ ɔmo adwuma. Seesei kokoo a ɛwɔ so deɛ ɔmo te a ɔno na gye ho sika, but adɔ no deɛ, yɛn yɛ side no obiara ndɔ bi. Mfa nsɛ me nua baako na watwiritwiri akyire baabi de ayɛ garden, ɛno koraa mpo no question mark kakra wɔ ho. But deɛ aka sɛ adɔ no deɛ ɔmma obiara ndɔ bi. Wɔyɛ budo wɔ kuro no mu ahunu. Ɛnyɛ budo sɛ ahoɔden ano ɔyɛ abudo. Hello. Yes. Akua me mo ha wiɛ. Yana. Na apom te sɛn? Nyame adom na yɛ sɛ. Nyame adom me ho yɛ papaapa. Me din de Marcos, meyɛ adwuma wɔ Akoma ɛna afei wɔ Nua TV. Awia yi, ɛnyɛ bɔne, wo maame Janet Boateng ɛne wo nuanom bi na ɛde asɛm abɛdan yɛ awia yi. Nea wɔka nyinaa ne sɛ ne tɔfabɔ nyinaa ɛne sɛ wo papa wuiɛ, nkrataa bi a wɔgyaeɛ, nkrataa no Akua Bema wagye abɔ so, wagye, wo se nya nkrataa no ɛbɛba. Ɛno yɛ deɛ di nkan tie ne yie ma me wia no ato so. Kookoo yɛ agya nka wo papa wuyɛ ɛno nso nhwɛsoni de bɛba sika kakra a mobɛteɛ mobɛkari okurani baa bɛnya bie na nka mma no wɔ bi anya ne kyɛfa wagye abɔ so. Nsaase bɛ 80 acres modɔso mo mu obiara efie takwa medane a wo papa ɛne wo maame si yɛ yi a wode maame no kɛkɛi kɛkɛi efie no nso wasan agye abɔ so. Akuya woyi ano sɛn? Madam meda ase. Ɛɛ asɛm a woka no, ɛwɔ mu sɛ me papa me papa afiri mu ampa. Na sɛ maame no ka sɛ wɔte ɔne me papa asi fie ama me ma deɛ abɛso, madam, ɛnyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ nokorɛ da. Deɛ nti a ɛnyɛ nokorɛ ne sɛ, me papa akuraase hɔ nom ɛna ɛyi me papa no wɔ. Nti mmerɛ a me papa no firi mu no, asɛm no sɛdeɛ ɛsi abisa me nti a meretwa bi agya no. Hello. Ɔbaa yɛn kɔ a. Ɛhɛn sɛ deɛ wobisa me no nti na mesɛ ayi ama me twitwa bi agya no. Na mbisa me nyinaa wobɛhyia wɔ hɔ. Menni biribi ama wo so. Meyi maame no hwe m'akyɛm nyɛ kwaseabuo nti a mɛbu obi wei mɛbu obi kwasea na mpapa ayere ɛna mebu no kwasea. Menni da ama wo so. Madam deɛ ɛte ne sɛ kookoo no a wɔka ho asɛm no kookoo no a wɔka ho asɛm no ɛyɛ kookoo a na ɛne papa de ama yɛ mmiɛnsa. Ne papa yi yɛ no wɔn na ne nhwɛso no yɛ. ɛyi case de ma no. Nti mpakyɛ bisa no. But deɛ nti a ɛma kookoo no ɛyi ɛ me me gyina mu no sɛ me ma ayi ɔmo ayi ɔyɛ ayi sika no nkɔ hɔ biom ne sɛ nipa no a odi me papa adeɛ no ɛbaa hɔ ɛbɛka kyerɛ maame no sɛ fitina akɔ no sɛ wɔte kookoo no wobɔ mfa sika no mfa ma ma wɔmfa nkoma me sewaa ɛna mekaa sɛ na meni hɔ nti mekɔɔyɛ no anhwɛsoni ka kyerɛ me sɛ ne papa nyina aba abɛka akyerɛ sɛ ɔte kookoo no mabɔ mfa ma ayi ne yere no wɔmfa ma me sewaa no nkɔkyɛ sɛ daabi yɛ papa yi a meyɛ sie na yɛntumi nyɛ saa deɛ ne bisa sante na papa ɔbɛka saa na wɔ hɔ ɔse na nti na asɛm na wokaeɛ ɛna ɔso wanka hwee ɛna me sɛ ah na wanka hwee obi a wo kunu awu a wagya adeɛ nso ampa sɛ sɛ wodi deɛ yɛsie bɛdi bi na sɛ sɛ wokɔ wo na bɔɔ no yɛ sɛsi de ma wo na ɔyi ɔyi wɔde sɛn waba na ɔbɛka kyerɛ wo sɛ ɔyi wɔte koko na ɔsɛ sika kɔkɔ na ɛmɛ no na kyerɛ sɛ wowanya bi adi nti no ɛna woyɛ saa no anaa seesei kooko yi na anwene ne ti sɛ deɛ ahaban ayɛ nti sɛ nka ɔyɛ adeɛ a ɔyi ɔyi ne sika yi mpo baayɛ a nka bɔɔ no bi to aduo mpo de bɔɔ so wɔde bɔɔ so nti ɔbaa no saa no ne ara na maa bɔɔ no sika kɔtɔ aduro maame no bisa nso wɔde si ɛbɔɔ no yɛ sɛ ma wɔtɔ aduro si kooko no so ba wɔ sika nso wɔnto ne dwa mfa nkyerɛ obiara nso ne bɔɔ no bi sika de baeɛ no wɔde sika no bi baeɛ kooko madam ebi nfa nhwɛso yi bɛte sɛ ebi a 3 million Mesan nso mede ma bɔe sɛ wɔnyi kɔkɔtɔ aduro. Ɛberɛ a sika nim, menkasa mede sika de ma bɔe sɛ ɔnkɔ kɔtɔ aduro sɛ nkurɔfoɔ nsɔ no kookoo no, na sɛdeɛ yɛtete no ma no yɛ yie na ɛnyɛ. Wo nso wopɛ sɛ bɔe di nsɛm a, memfa mma wo na di. Yɛanyɛ no saa so. Ade nso, yɛn yɛnni agyapadeɛ. Ɛnni kwan sɛ me mentumi ɔna wɔ hɔ no, sɛ wo ne wo kunu ayi agyapadeɛ no, ɛnyɛ na mba bɛgye afiri wo nsam. Madam, kookoo no, wɔn atɔ asase no, ɛno ayi wei sɛ ntumi ka nkyɛn sɛ Ayi ayi me menni kookoo sika. Kookoo sika na ɛyɛ ɛdeɛ kakra na ɛbaayɛ no yɛka yɛkɔ deɛ ɛdi ɛdi papa deɛ hunu yɛkɔ ɔma awie no ɛna yɛsɛ yɛdi papa akyi nhyiada nti hɔ nom ara yɛdi papa akyi nhyiada deɛ yɛnto mmara so nti ampa me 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 twɛ mu nyinaa mu sɛ saa sɛ kookoo sika na ɛwɔ hɔ no ɛna yɛde ba bɛto mma no so mekɔ yɛ no asɛ ne ne ba no wɔ ne ba no ba no ɔne ne ba hɔ nom no ɔbaa no ne wɔ no kɔkɔ nika akɔdɔ wɔ bi nna so nwɔtwe Nti yɛn yɛkɔɛ no yɛpɛ obi na koko yi nsuo ɛna yɛpɛ obi gyina so wɔtoo nna no so. Ɛyɛ kookoo sika na yɛde too nna no so. Kookoo sika no ɛna yɛde too nna no so. Nti yɛn yi maame no ne sika nim hɔ. Ɛna abira ne si ayi wɔde ama no ɛnua no nkasa. Nti maame hello. Mepakyɛ ka kyerɛ coaches ne sɛ wɔn nyan wo why. Obi obi antumi nkɔsi madam. Nti no maame no deɛ nti ama kookoo sika no ɛbaa hɔ sika ɛbaa hɔ no. Na na me tumi di bɛsɛ 32 million. 32 million no, ɛna bi mede bi atua asase toɔ. Ɛhɔ no, aha, yɛtua asase toɔ. Nti sɛ wogye asase wa, woyɛ so adwuma no wantua no, anaa mede firi wo nsam. Megye fɛs wɔ Agrikifoɔ hɔ, ɛyi, 8 point, ɛyi, 7.8. Ɛno so mate me de atua. Nti maame no, ɛnyɛ adeɛ a medi kookoo sika. Ɛna kookoo sika, kookoo no so so, ɛni ɛni ɔmo biom. Deɛ nti a ɛnni ɔmo biom ne sɛ, mmerɛ a me papa kaa sɛ maame no wɔnyɛ aduane kɔ sukuu mu na wɔnya mo mo nyɛ adwuma no, maame ɔka ɔmfii no. Nti me papa ka kyerɛ no sɛ, sɛ wɔmfii no deɛ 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 ɛneɛ na asase no wɔretwa ɔne ne mma deɛ de ama wɔn. Nti me papa asase wɔretwa ɔne ne mma deɛ de ama wɔn, ɔno de ama yɛn nsa wɔdidi so. Nti abua no wɔde maa yɛn nsa, maame no wɔkɔ afuo, wɔte akuraase, wɔto gya tɔ bankye. Enti mmerɛ a ɛbaa no saa no, ne papa san so frɛɛ yɛn sɛ yɛmmɛno nto asase no na yɛmfa nsi dan. Enti yɛn yɛkɔeɛ no na yɛbisa no sɛ, Papa, na seesei woatwa no ayi asase atwa deɛ yɛmfa nsi dan, na yɛn nso yɛdeɛ yɛbɛdidi so ɛ? Ɛnna ɔse, O, matwa berɛ a nsi me mma adeɛ de ama mo, na ogya no medidi so, enti sɛ tire bi nni hɔnom deɛ deɛ a, ɛyɛ mo dea. Ampa, papa no firi mu no, me, menkɔbisa obi asase tɔn. Ɛnna deɛ ɔdii adeɛ no wuiɛ no yɛkɔeɛ no, yɛwɔ fie, ɛnna wɔn baa, wɔn nso wɔn frɛɛ sɛ wɔhia wɔn adwene no nyinaa, ampa yɛkɔe. Yɛkɔe, yɛkɔtoo me, me papa yere no ne me sewaa Afua Aduowaa, ɛnna yɛkɔtoo wɔn, na abusua no nyinaa ahyia. Nti yɛn nso yɛnnim ade kɔsi yɛhwehwɛ yɛn anim. Nti nnipa na wɔde bɛtoo dwa sɛ wɔfrɛ yɛn na yɛbɛkɔɔ asase a papa te so no, ɛyɛ abusua asase no mu. Na mese me papa asase no, ɛnyɛ abusua asase. Ɛnna wɔse menkyerɛ mu. Ɛnna mekyerɛɛ mu sɛ me papa baa hɔ no 62. Na afei na afei nso bɛduru papa, ɛda n'ano a ɔka. Nti papa so ɔbae, ɔne ne papa wɔwie sukuu fɔ mfa ɔsɛ papa mfa no nkɔ sukuu wɔ se wɔntumi mfa no nkɔ ɔni sika nti ɔmo yɛmmia ɛwɔ asa mɛyɛ kuya. Ɔmo bɛyɛ kuya mfeɛ mmiɛnsa akyi na kookoo no nyɛ yie no ɔsɛ akwasi yɛnkɔ yɛmfa wɔ asafo asase ma wɔn mo. Ɛna ɛyi papa so wɔn sɛ wɔnyɛ aboa nkɔ sukuu wɔ aba ha no nko ara deɛ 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 wɔnsan so nkɔ ɛna ɔsan sɛ wɔntu so nsa. Nti papa so wɔkɔɔ baabi ɛne obi a ɔyɛ na ɛde tuu so nsa ɛna asase no bɛyɛ ne dea. Anteɛ akosua. Fiti sɛ me papa te ase, Musulmi biara nnya ne ho asase ho da, ɛna obiara nso ne papa no kora saa sɛ asase yɛ ne dea. Na deɛ ɛyɛ ɛyɛ ayi ne sɛ, mmerɛ a mekyerɛɛ saa asɛm no nyinaa wiei no, y'abusuafoɔ no, yɛfrɛ no Agya Kwasi, Agya Kwasi sɛ ɛyɛ ampa, amoa ka ɔbɛyɛ. Enti hɔ nom na ɔmo ɛna bisa sɛ seesei no, maame no papa no akyerɛ ɔne ne ne mma deɛ, yɛso yɛaka nkwadaa mmaako nkono, abaatan mmiɛnsa yɛ ne ba, nti yɛso ɔmo yɛ yɛ dɛn? Ɛna ɔse o, sɛ me papa atwa maame no ne ne mma deɛ de ama ɔmo deɛ deɛ a, deɛ aka no, yɛso ne yɛaka no yɛmfa, ante, asase na papa no atwa de ama maame no. Yɛ deɛ no kɔ so sen yɛn yɛ deɛ no, na ɔyɛɛ sɛ kookoo bi a ɔde maa yɛn no yɛnkyɛ na ayɛ dɛn aba abɛhyɛ mu yi. Maame no sɛ ɔnte ase, yɛnsan nso ne ne mma no nyɛ dɛn ɛnkyɛ. Madam, saa na asɛm no te. Enti me maame no, deɛ ɛtɔ so biom, ɔse me ne me papa me papa asi fie, dan me papa ɔtɔe. Na akura ase hɔ Mpakyɛw, no. wɔtɔe no wɔ hɔ? Ampakyɛw, ae. Wɔtɔn ne sɛn? Ɛho papers wɛn? 120 million. Sɛ ɛho papers wɛn? Mpakyɛw, ɛho papers deɛ ɛnni hɔ. Na deɛ mɛtumi aka ne sɛ. Wo papa ɛkɔ ɔka kyerɛ wo? Mpakyɛw, ae, wɔadwan no wɔantua wie nti aka balance of 40 million. Saa berɛ no a ɔretɔ asa ɛyi saa efie no na ɔne wo maame ɛware? Wɔne me maame nware. Na ɔne wo maame nware na ɔbɛgya awadeɛ na wo maame te ase anaa na wafiri mu? Me maame afiri mu madam. Mepa kyɛw bo ase. Na wo maame afiri mu. Maame mpo nti da. Ɛdan na maame no ɛka ho asɛm no. Mepa kyɛw wo si efie mu wo papa tɔe. Wɔtɔe. Ɛhɛn ho asɛm na mebisa wo nti tɛm korakora no a wo papa ɛtɔɔ fie no na ɔne wo maame kora na ɔmagya awadeɛ ma maame afiri mu na wo te hene saa berɛ no. Wote. Na wo te hene. Yɛwɔ takɔ ha yi ara. Na wo ne wo papa na ɛteɛ. Wosɛ. Na wo ne wo papa na ɛteɛ. Yɛne yɛ papa nyinaa na ɛte. Eti wo papa ɛkɔ fie wo kunu yi. Hɔnom aa. Eti wo papa ɛkɔ fie no wo kunu wɔbɔ wɔn aneɛ. Ɛna yɛba hɔ. Mekyerɛ mese. Yɛba hɔ. Meba meba. Enti wo papa ɛtɔ fie no wo wuni na wɔbɔ wɔn amaneɛ. Ɔbɔ wɔn amaneɛ sɛ wɔn ɔni sika ma adɔyɛ a wɔyɛ ma maasaefoɔ no. Ɛnyɛ hwee adɔyɛ na ɔyɛ na wɔn boa no maa no tɔ ɛyi efie no. Saa bɛ na ɔtɔ fie no na wɔne maame yɛ gyae anaa na wɔn ware. Na wɔn nyare. Na wɔn te. Ae. Wo papa ka kyerɛ wo sɛ fie no wɔtɔ ɛnyɛ ɔne maame na esiiɛ enti owu a bɔ mmɔden ara bɛgye efiri ne nsam. Me me mɛgye madam me mɛgye dɛ ɛdan a. Mepakyɛ nyɛ mu na woteɛ. Ɛyɛ mansifoɔ dan a wɔn asi ɛna nipa no sɛ ne ho ne papa yare na wɔnya sika nfa nhwɛ no nti ɛna maa no tɔn saa dan no de maa ne papa ɔma yɛ ahoɔniefo ɛna ɔde papa tɔ wɔtɔn saa dan no ɛde maa papa. Okay, enti saa fie no deɛ wo papa te aseɛ no na motɔn yɛ a wode hwɛɛ no? Madam papa sɛ. Me se, saa fie no a woka ho asɛm no a wo so wo papa tɔeɛ no, ɛno mo asɛn atɔn? Yɛntɔn we, ɔno wo na maame no ne ne ma no te, me me wɔ akuraa no ase. Ɛno na maame no wɔ aduan no, madam mekɔ na ne watɔ sɛ menyɛ mpo ma adeɛ nkee da, menkɔ hɔ mpo. Na wo papa nwuiɛ no na wote akuraa no ase? Me papa me me papa wuyɛ no na wote akura no ase. Na me nte akura no ase. Ne yɛkɔ hɔ ba. Ɛyɛ papa nti yɛ yɛ abere bi a yɛkɔ hɔ. Na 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 me nhyɛ da ntena hɔ nom. Nti ɛnyɛ sɛ ebi a ɛyi me papa wuyɛ na mekɔ akɔgye adeɛ afiri mu. Ɛdan no wɔka no ankasa no maame no wɔde bi ama aha yi wɔde baako ama aha yi. Medase mepatwo o akuraa hɔ no efie no before wo papa ebewuo no saa akuraa hɔ fie no ɛnyɛ hɔ na na maame yi wɔteɛ? Before wo papa ɛbɛwuo no ɛkoraa no efie na ɛwɔ hɔ no nyɛ hɔ na na kurani bɛn wɔteɛ. Ɛhɔ na na ɔte madam. Okay, wo ne no na ɛbɛtena wobɛtena wotu bɛtena ne nkyɛn wɔ hɔ. Me ne no nyinaa na yɛte hɔ. Okay, yɛ dɛn na wotu firi baabi a wowɔ ɛba bɛtena efie a na ɛyi kurani ne ne kunu te mu? Maame, ase wɔka no ɛnyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ fie hɔ na seesei woteɛ? Madam ei. Mebisa sɛ ɛnyɛ fie hɔ na seesei woteɛ? Mede wɔ akura no ase ne efie no. Akura no akura no ase fie no na meka ho asɛm no. Akura no ase fie no ɛna meka ho asɛm no. Mesrɛ sɛ na tama wo papa wuyɛ no na wonte hɔ. Wo papa ne wo maame na na ɛte hɔ. Enti yɛ dɛn na wobɛtena fie hɔ? Sɛ ɛnɛ me so yɛ papa ne ba. Nti me papa wuyɛ no, madam di asɛm no. Mebo, mebo, woyɛ papa no ba berɛ papa no ɛne maame yi ɛresi saa fie no mpakyɛ no awɛn. Akura no ase dan no. Mo, ɛyɛ me dɛ paa sɛ obisa me saa asɛm no. Ɛhɔ no, baabi a seesei no akura no ase no ɛwɔ no, me maame ne me papa, saa maame yi a ɔte hɔnom yi a ɔreka asɛm yi, wɔba, mmerɛ a wɔbaeɛ, wɔne me maame ntɔkwa ntɔkwa ne yɛwɔ akura baako mu, wɔne me maame ntɔkwa ntɔkwa na me maame tu firi hɔ. Ɛna ɔbɛkyee saa akuraa no. Nti na papa ɛba maame hɔ, ɛna me papa ka kyerɛ maame sɛ, wɔba hɔ nom a, maame no nko ara na ɛwɔ akurom nti ɔma no mmra. Ɔbɛsi dan wɔ hɔ nom de ama no. Ɛna ɔma ɔno nso yɛ de bɛsi dan wɔ hɔ nom yɛ dɛn? Ɛde maa no. Enti saa akuraa no a ɛfie hɔ no, ɛyɛ wo wonkasa wo maame akuraa fie a wɔsiiɛ? Saa, ɛyɛ akuraa a wɔsiiɛ a maame no, wɔbɛ na afei na wɔwo ne ba panyin na wɔne no ɛte hɔ no. Ne ba panyin na wɔne no te hɔ nom no. Nti wɔ hɔ ne maame na ɛbɛte akuraa no ansa na ɔne maame no bɛkɔ akɔpɛ afiri akuraa baako no mu. Akuraa baako no. Enti na wɔbɛtu no afiri hɔ no because ɛyɛ ɔmaame dea. Ae. Oh, okay, nti wo ba nyina no na wonim sɛ worebɛtu no de afiri hɔ mate. Ɛyɛ wo maame fie a ɔne wo papa sie na ɔkɔfaa maame baeɛ ɛna ɔbaeɛ ɛna ɔba bɛtena mu bie. Nti wo a wo maame dea worebɛgye. Mepatwo o, na agyapadeɛ nkaeɛ no a woagye aba soɔ no, ɛno no ɛɛ wo maame ne wo papa na ɛyɛeɛ? Madam, ɔmo nka sɛ ma meyi biribi ama ɔso. Mepatwo papers no wɛn? Mepatwo paper bi anim hɔ. As ɛ maame, maame. Akua bɛma papers no ɛwɔ yi. Wobisa mi abisa mi sɛ. Akua bɛma papers no ɛwɔ yi. Ne ma kyerɛ mu na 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 sɛ na sɛ woka sɛ pepa na ɔmpa na wɔ he a. Ɛna sɛ wo nua yɛ kyerɛ me kwan a papers no fa so bɛdi hɔ. Papers no wo nua no ma fa ama. Wo ne kan se maame no ba na wɔ hɔ no nti. Ɛsɛ. Mese mese papers no wo nua yi wɔn mo amfa ama wo. Madam. Ɛkɔ yi ma no papers no ahyɛseɛ wɔn amfa ama wo. Maame question no a mebisa wo na woyi ma no a mepɛ me se ahyɛseɛ no papers no wɔn amfa ama wo papa wuyɛ no. Mepatɔ obi a ɔsɛ nsa me nsam me na mete saa wo na mebɔ ɔma amaneɛ sɛ ne sewa ne ne bɔ paase ɛne ne pere ho nti mapusu wɔn ato hɔ nom asesa papers no nti ɔmaame no baeɛ no meyi kyerɛɛ no meyi kyerɛ sɛ ma no nɔ hɔ. Enti akyire no yɛyɛɛ yei no wieeɛ no, ɔsɛ no sɛ ayi ɛho nua no kaa sɛ saa na ɛte deɛ deɛ yɛbɛgya no mfa mmra. Na ayi no papa wuo no mu no, akasakasa bi wɔ hɔ a ne nua no bi mpo ne maame no yɛ dɛn ɛnkasa. Enti no maame no sɛ ɔsɛ ba baabi a ɔyɛ wɔ sɛ ɔyɛ dɛn ɔmma no so. Yɛn nyinaa yɛnhyia, yɛn nyinaa yɛhyia a, deɛ ɛwɔ hɔ biara no ɛyɛ bɔkɔɔ. Ɛna me mede kaa saa. Enti me mede pepa no bae, mede maa me nua a wɔfrɛ no Ɛkyaa. Enti sɛ wowie a, ma memfa Ɛkyaa ne namba no ma wo na frɛ no. Ɛkyerɛ sɛ asɛm wei sei no, yɛ yɛ nkyerɛmu no wɔ hɔ no, nkyerɛmu no nso dɔɔso paa. Nkyerɛmu no dɔɔso nti na ɛwɔ sɛ woba na yɛtra aseɛ no but deɛ me menim ne sɛ, yɛn nyinaa yɛnim sɛ papers no wɔ hɔ. Ɛberɛ a wode papers no rema Ɛkyaa no, woammɔ wɔ biara amaneɛ. Hwan na woka kyerɛɛ no sɛ wode papers no rema Ɛkyaa? Hwan na wobɔɔ no amaneɛ sɛ sesei no wo wo wode papers no rema Ɛkyaa? Captain wɔ ayi Yawatu Ahene ne Afia Sarpong ɛna me ankasa a mewɔ hɔ yi me ankasa Akua ma no maame no de me din aba hɔ nom no ɛna ɛwɔ hɔ ɛna megye ba nka kyɛn sɛ mentumi nsan so nsan nkɔ baabi a mete no bio nsan mɛte dɛn nyina nso yɛn nyinaa afeafea ho de ahyia ne yɛ yɛ na me nso me mentena hɔ nom sɛ yɛbɛyɛ biribi a maame no yɛ dɛn Deɛ nti na wo na woyɛ panin na yɛ trust wo na yɛde papers yi ama wo na wo nso wobɛdane papers no de ama ɛkyɛ a. Madam, baabi a baabi a me mewɔ no, baabi a me mewɔ no ase no si a mekɔɔ me papa hɔnom no, ɛhɔ no emu twe kakra. Nti me mebaeɛ no, sɛdeɛ ebia wɔbɛhia biribi a ɛbɛyɛ ntɛmntɛm nti ama mede ma ɛkaa sɛ wɔnte na wɔmfa nto hɔ. Nti mede mede me ba no ma ɛkaa na wɔde too hɔnom no. Nti ɛhɔnom no, mennim ho hwee. Na me nua no frɛ me sɛ captain no a wɔte hɔnom no, maame no ba bɛrima no wɔte hɔ no ne me nua yɛ atu ahene aba hɔnom sɛ yɛn ankɔ sukuu yɛn mu mpɛ mu nti wɔn ba ayɛ dwuma ahwɛ mu. Sɛ ɛsɛ ɔmo fɛ meka kyerɛ sɛ ɔmo ba ma wɔn nyi nfura no sɛ meyɛ biribi ɛnyɛ ma ɛma maame bɛyi ma afiri me mɛtena ho sɛ yɛhunu sɛ maame ne ka ho ɛna ɛnie yɛwie a ɛne afi a ɛna ɛho fan ɛna ɛyi leader no meka saa kyerɛ wɔn nti saa na ɔmo asan so abɔ wɔn so yɛwɔ tu ahene ne captain no wɔte hɔ no abɔ wɔn so nti ɔmo baayɛ no ɛna ɔmo yi pepa no de ma wɔn na ɔmo sɛ ɔmo frɛ no afia no asɛ ɔmo frɛ no ɛma nti ɔmo frɛ no ana ɛma no yi ma wɔn nti ɔmo yi ma wɔn no ɛna ɔmo yɛ ɔmo sɛ wɔyɛ papa Wei nyɛ papa, wei yɛ papa, wei nyɛ papa. Sɛn na ɔmo yɛ pipa no? Yɛ captain no ɔyɛ pipa. Captain no. Captain no. Ɛne yɛ yɛ nua bɛrima deɛ yɛ wɔtu ahene no. Esi dɛ na wɔn sɛ wɔn awia papers no. Deɛ nti ɛma yɛ ɛma yɛ yɛ kɔ yɛ nti pipa no ayera. Captain no ɔte hɔ no ɛna bɛka sɛ sɛ obi deɛ sika gya nanka. Ɛna me nua no sɛ sɛ adɛn. Ɛna ɔte pipa no wɔgye di wɔgye di sɛ ayera na ɔsɛ pipa no deɛ ama yi deɛ ama ɛsan sɛ ɛne zanti wɔgye si de na pipa no ayera. Wɔse aa ɛne bi ba no wɔ ayi yaw hɔ na mekɔ maame ankɔ na yɛ ɔfrɛ maame a ɔne no di no maame hu sɛ ne ba no waka akye no nti nipa no meyɛ sure sɛ ɛwɔ yaw hɔ. Maame nti pipa no wɔ yaw hɔ ɛna yaw hɔ ara sɛ pipa yi mu ɛnyɛ yaw ɛnyɛ wura na wode pipa no ɛhyɛ ne nsam o. Me me na ada na ɔyi ɛbaa ne sɛ ɛbaa ne sɛ me papa tɔɔ yɛ na ɛnu na me ka sɛ me papa baa sɛ ɔbɛ sika picture. Ɛnyɛ mu nyinaa. Me na me fira no ɔno akuya no ɔnyɛ akura hɔ. Bisa nso ɛyɛ ɛdan na ɔbaa hɔ me na me me frɛ no me na wadansefoɔ yɛwɔ tura ne yɛ madanseni ɛɛ me bla kofi anwate yɛ madanseni ɔmo nyinaa wɔ hɔ ɛna yɛ ne yɛfrɛ wɔn mo sɛ ɔmo mmla ɛnyɛ ɔno na ɛde ne pɛ bɛ pusi obi to twene yɛ me soa no ankasa no. Ɛhɔ na mepɛ sɛ mehu nti maame yɛ sɛ neɛ wɔte yɛ yi abɛfa papers no deɛ a ɛneɛ saa berɛ no anka papa no wuyɛ no a na papa no busuafoɔ bi papa no busuafoɔ bi bɛ so wɔbɛfa papers no Wɔbɛfa papers no ka wɔmfrɛ wo sɛ wɔpɛ papers no anka wɔmfrɛ wo ɛnti sɛ dɛn na ɔno abɛtwa ne ho abɛfa papers na ɔsan ne ne maame bɛba abɛtra ntua lɔre fɛ sɛ wɔn mo pɛ papers. Madam, ɔno nti na mekaa sɛ asɛm yi ho danseɛ bebree ne nyɛ baako wɔ Kumasi ɔno ankasa kɔgye buo gu osuo no afei na ka kyerɛ sɛ abena wonim sɛ ɛyɛ pɛsɛ no pipa no Photocopy wɔ hanom a yɛbɛtumi de akɔ akɔgye sika. Ɔregya wɔ ade wɔ he? Ɔwɔ ɔno hɔ. Ɛwɔ hwan hɔ? Wɔ jack ne fon so madam me sɛ me sɛ wɔn hyɛ bɔ ɛnyɛ sika na papa yɛ nyɛ. Maame papers no mepakyɛw sɛ meba papers no wonim sɛ edin a ɛwɔ soɔ ɛyɛ wo step mother yi ɛne wo nua bɛrima baako wo papa kaa sɛ sɛ wɔtɔ a wo maame nhwɛ kyerɛ. Sɛ wɔnni hɔ a, wo nua barima no nhwɛ akyire sɛ wonim anaa woate. Madam, wɔn na ɔbaa sɛ ne maame se wɔn na wɔkɔ sukuu bi ɛna ɛyɛ ne hanti tipa na ɔdaa te sɛ deɛ ɔka sɛ meyɛ TV ne yɛ ne nyinaa deɛ me ɛsɛ kɔkɔɔ sɛ nti nti wɔn na ɔba bɛsɛ yɛ mu kɔ mi bisa no sɛ mpakyɛ bisa bɛn na ɔte hɔ nom no sɛ yabɛn na mo ba hɔ bɛbi pa no wɔ ɛkyɛn hɔ no ɛkyɛn wɔ ha. Mepakyɛ wohu sɛ wɔn mo wia papers no ɛna deɛ na woyɛyɛ because saa berɛ no ne obiara wɔ hɔ bi eti kwan bɛ so na wɔn fa so wia papers no a mo a mo gyinagyina hɔ anaa mo tete wɔn mo ahunu ho hwee. Ɛno nti na mese mo baabi mɛtumi aka nipa no ho asɛm akɔsi na mmom nipa no a ɔba bɛgye no wɔ hɔ no ɔwɔ ha mepɛ sɛ mede ma mma wankasa wotie me. Nipa a wɔbɛgye hwan ɛwɔ bɛgye deɛ. Nipa a wɔbɛgye deɛ. Wɔn yɛ deɛ deɛ yɛn nim sɛ papers no wɔ hɔ. Sɛ wode ma ɛkyɛ a, wo so wɔmfa mma ɛkyɛ a wo yɛnim. Enti sɛ papers no wɔ ɛkyɛ hɔ a, gye papers no a wose wɔ bi awia but wo san se ɛwɔ ɛkyɛ hɔ no gye bra. Papers no mmom menim sɛ wose ɛwɔ ɛkyɛ hɔ, wo san se wɔn awia. Enti which is which? Which is which? Wose wode paper no ama ɛkyɛ a, abrɛkorɔ no a wose abranteɛ yi ɛne wo nua no awia papers no, papers no dodoɔ yɛ sɛn? Ɔmbɛgye me ɛkyɛn hɔ. Papers no ɛdɔɔso nti me nni mu. Ɛna wo a wode paper no ma ɛkyɛn no ɛkyɛn de papers no wɔn bɛgye sɛsɛ wɔn anwia biom wɔn asan abɛgye wɔ ɛkyɛn hɔ. Madam, asɛm a meka. Mesi sɛsɛ wɔn anwia biom wɔn abɛgye. Wɔkɔ kɔ police station na wonni bi mo. Ɛnna sɛ sɛ wonim sɛ wode w'asɛm kɔ me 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 mu a wɔ bi bi mo ɛna me mu a wɔ bi fɔ ɛkyɛ a bɛma sɛ wonim sɛ papers no ni wɔn yɛ wi a wobɛba. Wo ne wɔn a wɔn nim wo nyina mobɛba, ɛwɔ sɛ moba. Ɛnte sɛ yɛde mo bɛgyina mmara anim, yɛde mo bɛgyina gyagye anim, mobɛgyina atemmu adwa anim. Ɛkɛ deɛ meka ne sɛ, me memfa biribiara nhyɛ wo o. Me deɛ ne sɛ, ɛyɛ kwaadu na obi abɛbɔ wo. Enti wohwɛ na sɛ wo tiri mu fane a, wonsuro hwee. Ɛwɔ sɛ wo ba ne yɛn nyinaa yɛhwehwɛ papers no. Ɛnte saa deɛ a, yɛnim sɛ wo na papers no ɛwɔ wo hɔ. Ɛna paper no mmara da ho. Wo papa wamfa n'ano pae na ɛkaeɛ. Wɔkurukyire agu nkrataa so. Enti yɛmma n'akyi nsɛe. Enti sɛ wonim sɛ wonyɛ hwee a, wobɛba. Ne yɛn nyinaa yɛaka ho ahwehwɛ papers no ɛnte saa deɛ a maame yɛde bɛma lɔya wobɛgyina kɔ wobɛyi nkwa no mepatɔ ne ne nkasa nam ne yɛbi ɛkasa ma so ɛha yɛ akoma 87.9 fm maame um, yɛnkɔ yo meda ase mekyia obi biara saa bere eh, naturalin company limited eh, naturalin ɛyɛ eh, ayaresabea a eh, yɛde nnuro ahodoɔ product ɛyɛ papa a ɛboa amanfoɔ Na konko ointment a yɛde aba ne de fresh fam ne ne wash a yɛde aba a mmaa ne mmarima yi so no ɛyɛ papa paa. Sɛsɛ konko ointment ho adansedie no ayɛ bebrebee efisɛ mmaa bebree ka wei sɛ infections a atena me so so many years ten years obi se six years obi se five years obi se four years obi se three years no. Ɛnɛ ɛkɔ Congo ointment me use yɛ 2, 3 weeks pɛ, ebi a white bi ɛtena me soɔ, ma nan mu a na ɛkeka me, nsuo bi a na efiri hɔ ba no ne nyinaa ɛkɔ. Yɛ numbers no ɛyɛ 0249 017101, 0249 017101, ɛna afei 0204 616161, 0204 616161. Bɔ mmɔden ana ɛfrɛ. Ɛna yɛdi nkɔmmɔ afa infections ho. Ɔbaa biara na mu keka no a wɔse ɛyɛ white ɛna ɛha no, na ɛnokorɛ saa, ɛfiri sɛ infections ne dɔɔso. Ɛbɛde wɔhu sɛ ɛyɛ white anaasɛ ɛnyɛ white, ɛbɛde ne wɔhu sɛ ɛyɛ gonorrhea, ɛbɛde ne wɔhu sɛ ɛyɛ syphilis, ɛbɛde ne wɔhu sɛ chlamydia. Ɛna adeɛ baako a wɔsɛ yɛhyɛ ne nso sɛ ɛduro a yɛde treat white no, woka sɛ wode treat gonorrhea anaasɛ syphilis a, ɛnyɛ yie, because syphilis mmoawa no ani yɛ den, ɛyɛ serious bacterial infection. White deɛ, ɛyɛ normal infections a yɛnya, wonya aduro kakraa bi ka no na wotumi toatoa so use aduro no a, ɛtumi boa no kele mmoa no koraa ma no firi hɔ. Eti sɛ wanan mu yɛ wo hene, nsuo bi fi wanan mu ba na wɔnom white nua ɛnkɔ ankasa, me white no me treat a ɛnkɔ, ɛnyɛ white a, ɛwɔ sɛ yɛhwehwɛ infections anaasɛ bacteria aboa foforɔ a aba abɛtena hɔ. Ɛno nti naturally deɛ yɛka kyerɛw ne sɛ, ɛsiane sɛ titiriw mmaa no ɛna infections no ɛdi yɛ dɛm, ɛdi yɛ dwiri mu nti no, yɛnyu so Congo ointment ne the fresh feminine wash no. Sɛ ɛduro yi a yɛde no bena ne hahama yɛ yi, ɛyɛ the fresh ne Congo no, ɛbɛtena w'anan mu hɔ ne pampan ne aduro no nyinaa hyɛ w'anan mu hɔ nom a, infection aboa bia, bacteria aboa bia ne hɔ a wobɛtumi atena hɔ, ebi sɛ woba no ne waku dada, woba no pampan no na scent no ɛku dada. Sɛ wɔn nsa ka ɛyɛ the fresh feminine wash a, me nua baa, ɛbɛka ɛyɛ 15 minutes ama wakɔ dware. Ahwɛ bi gu asaa mu, fa insect anaasɛ fa kɔ ha 15 minutes. After 15 minutes, wobɛtumi kora in 20 minutes ɛso a, kɔhyɛ washroom, yi to twene asaawa no, yi to twene duro no akɔɛ n'adwuma awie. Dware ne bɔ nsuo hohoro nyinaa kama na wawie a, woba abɛsiesie ho a wobɛpie no, na afei wate Congo ointment no bi na wode akɔhyɛ. Ɔno deɛ, tene saa fa nsa tene saa fa kɔkɔhyɛ hɔ kama na afei siesie ho kɔ. Aboa biara wɔ w'anam hɔ biara bɛwu. Ɛbɛma nsuo bi efiri w'anam hɔ biara astop, sɛ nsuo no ɛyɛ yellowish, sɛ ɛyɛ greenish, sɛ ɛyɛ mogyasu fi, sɛ ɛte sɛ sɛn, pampan wom anaa pampan wom anim no, ne nyinaa bɛfiri hɔ. Ɔbaa nso a wawo a yɛate wɔ anan mu no, bɔ mmɔden sɛ wobɛyi so Congo ointment fa bi hyehyɛ hɔ na nsili hɔ kwan no, ɛma ɛhɔnom nyɛ dry na ɛma wɔ anan mu hɔnom ɛnkantua. Me nua baa, deɛ ɛpɛ sɛ yɛyɛ de boa wo ni, efisɛ yɛntumi nka sɛ kɔtɔ Congo ne di fresh ne saa kwa na wohu kwan a bɛfa so a bɛyi so no. Obi a ne ɔno wanya infection na wanya white bi a ɛnkyerɛyɛ no, ɛde bɛyɛ 2 weeks, one month, kɔ use two 1 week, 2 weeks a, na ne ho atɔ no. Ebi a meka sɛ wo deɛ no atena wo so akyerɛ, wo deɛ no ɛkeka wo anaa ɛyɛ wo sɛ, yɛpɛ sɛ wofrɛ yɛ number no na wo ne yɛdi nkɔmmɔ. Infection aboa no a bɛtena w'anan mu hɔnom a ɛredi wo nya ama wonni ahotɔ wɔ abrabɔ mu, w'anan mu hɔ yɛ wo pɛpɛpɛpɛ anaasɛ keka wɔn ma yɛnhunu, yɛbɛtumi ahu saa aboa no wɔ nkɔmmɔ a wobɛfrɛ yɛ phone so ne yɛdi. W'anan mu hɔ no ɛyɛ wo sɛ, wo deɛ no ɛyɛ wo hene anaa ɛyɛ wo hene a, frɛ yɛn ne ka kyerɛ yɛ sɛ me deɛ no ɛyɛ me hene. Wo deɛ no keka wo nso a, ɛyɛ wo pɛpɛ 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 nso a, frɛ yɛn ne ka kyerɛ yɛ sɛ me deɛ no deɛ ɛyɛ me pɛpɛ pɛpɛ. Obi wɔ hɔ a ne deɛ no ɛnyɛ ne hene, ɛnyɛ ne pɛpɛpɛpɛ nkeka no, na mmom ɛyɛ nsuo ara na esane no anaasɛ pampan na abɛgyina n'anan mu. Ɛno nso ma yɛn nso yɛnhu nsuo no colour no sɛdeɛ esi teɛ, pampan a edi akyire ma yɛnhu sɛ pampan ɛwɔ mu. Number no yɛ 0249 017101, 0249 017101, ɛna afei 0204 616161. Afei yɛmmra wɔn a pimples anaasɛ rashes egu wɔn anim. Obi wɔ a ne pimples no ɛyɛ nketenkete nketenkete prekesee, obi deɛ yɛ apotiapotii, obi wɔ hɔnom a n'anim amena atotototom, n'anim atotototom ayɛ amenamena, abɛho sɛ pimples no apiepie firi mu ba te sɛ nsisiwa bi a ɛhyɛhyɛ nsuo na wɔde ne nsa emiamia, wɔmia na nsuo no firi mu ba na foforɔ pie, wɔmia na nsuo firi mu ba na foforɔ epie. Nti na yɛka kyerɛ wo sɛ use Congo ointment. Ebi a mo apply creams bebree aboɔden, soaps a bebree aboɔden, oils a bebree aboɔden, ntumi nkɔ. Hwɛ, Congo ointment ɛyɛ magic. Sister bi wɔ aso ase, wɔsi Congo ointment no aboa me paa. Seesei wɔne na ɛtɔn Congo ointment kɔ asoase a wɔdi ho adanseɛ saa. Ne deɛ yɛ burns, n'anim hyehyee na ne deɛ no baabi ayɛ kɔkɔɔ baabi ayɛ tuntum. Ɔyi so Congo ointment ne nyinaa clear firi hɔ. Seesei wɔde ayɛ ne nku. Enti wo pimples no agu a ɛntumi nkɔ, woatotɔ nku, creams ne nsamena abɔ deɛ ɛbɔ koraa pimples nti no na nso ɔbɛyɛ n'anim because wa apply creams aa ma n'anim nyinaa ɛhyehye. Mesrɛ wo, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛfrɛ wobɛfrɛ yɛn number no ma yɛnni nkɔmmɔ na yɛnhwɛ sɛdeɛ wo nso wo pimples no si teɛ. Naturally ɛyɛ ayaresabea nti no, biribiara ni a yɛpɛ sɛ wo ne yɛdi ho nkɔmmɔ na doctors no tie na yɛhu sɛdeɛ wobɛsi apply yɛ cream no. Sɛ wo pimples no soso o, sɛ wo pimples no yɛ hɔ ne hɔ o, sɛ wo pimples no yɛ nketenkete o, ayɛ sɛ nsisii wɔ o, frɛ yɛn wɔ 0204 61 61 61, 0204 61 61 61 ɛna afei 0249 01 71 01 ɛyɛ ɛma honam ani yadeɛ biara kode se ɛkorɔ twi fare mampere da biara meka sɛ yareɛ baako a ne ho ahomete paa yɛ korɔ ogu a ogu w'anim ba wo hwene ntam hɔ nyinaa no wapue hɔ nom eti wo a ɛkorɔ wɔ ho no use Congo ointment na fa srasra anɔpa ne anwummerɛ a wokɔ akɔda yɛ no saa ma yɛ ɛɛ pɔmpɔ nso na asisi wɔ a pɔmpɔ no afei na ɛba ate bi fa sra so ɛbɛyera ɛbɛhwe ti afiri hɔ pɔmpɔ no ahyɛ si hɔ a, fa tare so anɔpa, fa tare so anwummerɛ, fa tare so anwummerɛ awia, anwummerɛ a wokɔ akɔda. Wobɛhu ara ne sɛ twi apae na afiri hɔ na ho atɔ wo. Yɛn mma no a wɔkɔ sukuu no, yɛmfa Congo ointment no bi nsrasra wɔn to hɔ ansa na yɛde wɔn diaper abɔ wɔn. Nkwadaa no dɔɔso. Akyerɛkyerɛfoɔ no, ɛnyɛ wɔn nyinaa na nkwadaa wɔn ani kɔ wɔn ho nti wobɛhu sɛ ɔba no ɔbɛba fie no, ne to ho nyinaa yɛ nkɔkɔɔ nkɔkɔɔ ne nsoansoa bi agu ne se perekese basaa. Akwadaa no wɔnna no wada bi. Wɔdwo nso ɔbaako a no wɔ kam, wɔdwo nso ɔbaako a no wɔ kam. Wɔn a wɔhyɛ security boot, mesrɛ mo, mo apply Congo ointment, mo nan ntam, mo nan ntam, mo nan ho nyinaa, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mo nan ase ntwitwa, mo nan ho mpae fitaa na afei pampan mma mo nan ho ne mo mpaboa ne mo sɔs mu. Ɔhaw bi a wowɔ wɔ honam ani yadeɛ, frɛ Congo ointment. Ɔbaa wɔ nan mu yadeɛ, frɛ Congo ointment. Kooko a ɛtotɔtotɔ ho anaasɛ ɛfififi ho no, fa Congo ointment srasra so na ɛnkɔ. Yɛn numbers no yɛ 0249 01 71 01, 0249 01 71 01, ɛna afei 0204 61 61 61, 0204 61 61 61. Meda ase papaapa ah, nyame nhyira wo papaapa sɛ nnɛ woama yɛ dupa tɔ ɛyɛ Congo ma wo nsa nka wo deɛ seseɛ yɛnkɔda me ne um, bema ɛntoa yɛ nkɔmmɔ twetwe no so. Hello bema. Sɛ sɛ papers no me deɛ meka sɛ yɛde hyɛ wo nsa yɛmfa nhyɛ wo nsam. Maame Mary, wɔde wɔ ɛyi wɔ ɔmo de ɔmo de hyɛɛ me nsa no, ɛbaa no sɛ kapten no baeɛ, me deɛ nti a meyɛ din na ɛni papa fi nhyɛ da. Ɔno nti na mema yɛ din no. Ɔno nti na mema yɛ din no. Mese papers no yɛmfa nhyɛ wo nsam. Ose. Papers no yɛmfa nhyɛ wo nsam. Madam, nti sɛ nka hyɛ ase na meyɛ nka bɛsi dɛ ma nsa bi baabi a mu. Wɔn anka sɛ wɔawia papers no o. Yɛn ɔbaa no a wɔbɔ ɔkɔ ebi so wɔwia papers no. Wɔn mu nyinaa ne mu kɔ adwene koro mu ne yɛde papers no ma because wɔn ne ba panin. Wɔn mu ka so wɔwia papers sister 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 ɛnka deɛ wonim. Ɛyi aberanteɛ yi ɔte bere bɛn na ɔka so wɔwia papers. Bere bɛn na wɔse wɔawia papers? Yɛde papers no ama wo. Ɛduru bere a ɛwɔ sɛ wo release papers no, na afei yɛde yɛ deɛ ɛwɔ sɛ woyɛ. Woatena so, woanka sɛ ɔde paper no bɛba deɛ, sabe, ɛnka wode bɛme. Madam, sɛ sɛ ma sɛ ma maame no se nipa no wɔ hɔ nom a, sɛ mo tia no no ayi wɔn sɛn ade deɛ mo yɛ program ɛyɛ ame hwɛ o. Wonim baabi a sɛ yɛamfa no sɛ nipa no wɔ hɔ nom a, wonim baabi a. Mepa kyɛw menim baabi a baabi a menim ara ne me Nyankopɔn ne heaven menim baabi a deɛ meka nyina ɛne sɛ deɛ meka nyina ne sɛ papers no wɔn mu antrust wo amfa wo nhyɛ wo nsam one deɛ ɛtɔ so mmienu woammie w'ano anka sɛ wode papers no bɛba deɛ sɛbe ɛnka wode bɛkɔ akɔ pepa ato. Na wɔ ɛhwan na ɛkaa saa asɛm no. Mepa kyɛw deɛ woka no wɔgyina hɔ na ɛkae. Ma maame no, deɛ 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 ɔbɛtumi aka no pɛni adi. Bi mo nkɔmmɔ wɔn nkyɛn ɔso fam. Maame no, deɛ ɔbɛtumi aka no pɛni adi ni. Mese mo fa mo nsa nto dwa no mo mfrɛ Agogo. Kwakwa, Agogo, kura no ase hɔnom no, mo mfrɛ hɔnom. Mo nkurɔfoɔ mfrɛ. Obi ase sɛ wopɛ sɛ obi ase Yɛ yɛ maame bɛma ɔne ne wɔ asɛm paa wɔ hono. Wone ne wɔ asɛm. Wowɔ no wowɔ no ti mu ka bɛboa. Kɔkɔɔ no, ne ɛne yɛ. Mese maame ne ho asɛm hyɛ ɔtiri mu paa. Maame no ho asɛm hyɛ me ti na. Ɛnɛ sɛdeɛ yɛyɛ a wotumi kɔkɔduu no firi akuraa a meba wo maame bobɔɔ yɛn nti ɛnɛ wɔte mu no na kyerɛ sɛ wo ne maame no wɔ asɛm ɛyɛ wo sɛ wɔne na gu wo maame awadeɛ. Na wɔn na wɔkɔ wɔwia sika hyɛ me maame owia sika de hyɛ me maame sɛ nipa nso ka sɛ obi akyire pɛ sɛ maame no ofi akasa no so maame no ma kɔ me maame prɛko pɛ a bisa me ne sika ma ne gye me ne aduane de ma no me ne nipa bɔne me yɛ kwasi abuo nipa. Kyerɛ sɛ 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 woko maame ko de ama no wahunu. Maame no na ɛko a wo maame atumi ako no woko ama no. Me me na me maame deɛ nea me ti maame ko sɛ me na me ko me ko. Ɛnsɛ bi a ɛyɛ wo sɛ maame na gye wo maame awadeɛ nti anaa wɔgu wo maame awadeɛ nti no ho adwene hyɛ ɔtirim. Oh, yɛn ho adwene sɛ sɛ maame deɛ ɔyi dadaada. Ɛnka wo ntu no mfi akora akora ne fie hɔ ɛnka wo ntu no. Madam, maame ɛnka wo ntu no. Ma ma na me sɛ me ni sɛ maame sɛ sɛ bi fi fie hɔ. Me me sɛ yɛ na me me ba yɛ no. Wo ni ti yɛ nko ntu. Madam. Me sɛ akura akura wo ni ti yɛ nko ntu. Wo deɛ wo ti yɛ tu fi fie hɔ. Ebi sɛ nka maame ɔtu na wɔ hɔ nom a. Ɔka sɛ wo ni hɔ wo ni wɔtu na ɔkɔɛ no sɛ sɛ wo ne ne te sɛ mother ɛka wɔntu anaa ne boa. Madam ee, ɔno adeɛ bi adeɛ no yiyɛ no a yɛ yɛkɔ yɛ no yɛbaayɛ no me me bɛgya wɔn mo nti me bɛnya bɛyɛ na ɔtwe mmienu ne wɔn mma nta na me bɛda nso ama nti hɔ na ebi ka kyerɛ sɛ sista pɔmɔ aware o pɔmɔ aware serious ma ɔne maame no ba pɔmɔ aware serious ɛm sɛ ah nti na ɔno ti na nkyerɛ yɛn dɛn ɔma ayɛ yi nti wɔn mmaa no me me srɛ pɔmɔ nti pɔmɔ awɔ he sista me yare o na nti a ɔno ɔno ɔte hɔ na ɔbɛnya sika wɔ he bra ɛna ɔte hɔ amene anso ba Ah madam, ɔba yɛ naa na yɛ kan no sɛ na ɔyɛ duabɔ yɛ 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 sɛ sɔfo bi ɔsɛ bɛ tumi yɛ wɔn wɔ ayi wɔn sɛ na wɔn nsɛ ne nsɛ ne sɛ mpa nkɔla nkyɛ duabɔ nkyɛ tumi no nti ne ne nsɛ maame no wɔ sɛ fi yɛ. Ɛnyɛ ɛnyɛ fie hɔ na na woteɛ na wote wo baabi yɛ dɛ na wotu wo papa wuiɛ wotu bɛtena hɔ wowɔ agenda nti na wotu bɛtena hɔ. Ɛyɛ sɛ ɛyɛ sɛ sɛ obi abɔ obi atena hɔ bio ɛna ɛde dɛ yɛ dɛ ne nyina ti. Sɛ wo papa wo papa mfiri mu sɛ na wonte hɔ. Wowɔ baabi te, esi dɛn na wotumi sesa nneɛma prɛko pɛ bɛtra hɔ? Madam. Deɛ ɛtɔ so mmienu, mpakyɛ ma mimi so asɛm. Ɛyi sɛ sɛ woadidi kookoo ne ho abɛn sɛ mfie sɛn? Mema didi kookoo. Kookoo na ɛgye me sɛ menyɛ gye me si asɛm yi. Bɛɛ ne wɔyɛ sɛ asi gyina maame, mimi sɛ mesɛ sika sɛ na ɔde maa Wo papa wuyɛ nyɛ sɛn? Ɛnyɛ 2 years. Ɛnyɛ 2 years nti no 2 years no didi ara sɛ nko na maame yi adidi kookoo ne ho a wamma mo bi a moagye afiri ne nsam. Maame bisa ne kookoo ne kɔ home ne kookoo sika. Maame ɛnka saa ɛmɔ wo dua ɛmɔ wo dua nka sɛ wonni kookoo sika ɛmɔ wo dua wonni kookoo no sika na sɛ wonnya afasoɔ bi wɔ kookoo no ho deɛ a ɛne ɛtwe ho. Madam. Mese wonnya afasoɔ bi wɔ kookoo ne ho sɛdeɛ woka no a hwɛ ho. Yɛtu ne ho akɔ he? Ɛnna ɛnna na kyerɛ sɛ wodidi ho no no adeɛ no woso nya so mfasoɔ ɛdeɛ nti na wɔbrɛ ho. Madam, kookoo no. Kookoo wonya so mfasoɔ maame woha wo ho nti twɛ hɔ na wɔn mmɛma ne mmɛma ne gye wɔn adeɛ. Menya dɛn? Twɛ hɔ na wɔn mmɛbɔ wɔn ka twɛ hɔ. Hɔn na bɛkɔ ne ka na papa na ne ka na. Ɛsɛ twɛ hɔ na wɔn mmɛbɔ wɔn ka na wo papa ne na wo ne kookoo no wo ne ne dɔ yɛ. Na maame wɔ maame wɔ kɔkɔɔ na ɛdɔ ya. Na ɛnyɛ ɔne ɛnyɛ ɔne na kɔkɔɔ no papa yɛ na ɛnyɛ ɛnyɛ sɛ nfie sɛ ni. Madam, asɛm no sɛ ɔno ɔti na ɛtɔ ɔka ne yie nfa nkyerɛ o. Kɔkɔɔ nyɛ maame no na ɛyɛ yie o. Ɛnyɛ maame no na ɛnyɛ wo papa. Ɛnyɛ yɛ mi yɛn kyɛ. Sɛ ɔwɔ sɛ wɔwɔ afi a. Wɔnfa ɔyɛ yɛ mi ɛnyɛ ɛnyɛ ɔno papa na ɛbrɛ yɛ na ɔno ne ɛfo ɔno ɔte awadeɛ ho ɛ ɛkɔ bɛ 42 years wɔni kɔkɔɔ na ɛwɔ kɔkɔɔ. Wɔde aba na wɔka na sɛ wobobɔ tra no, ɛnyɛ saa na yɛka asɛm no. Maame, deɛ ɛhia me na meka, wo sɛ wonim sɛdeɛ ɛsi ka atare bɛtra n'anim. Sɛ wonim sɛdeɛ wobɛsi aka na mpakyɛ fa kaa bra, sɛdeɛ mehia woɔ no, wo ne me. Mia, ɔka me se, mene nkyɛ asase, asase a mokyerɛ no kɔkɔɔ no bɛdi yɛ diem. Nti mene nkyɛ asase abusua, wɔn na de kɔkyerɛ abusua. Wɔn na kyɛ yɛ na kɔkɔɔ bɛdi mu diem. Wɔn na kyɛ yɛ. Nti, wo se. Wɔn na kyɛ kɔkɔɔ asase no a kɔkɔɔ bɛdi mu diem. Yoo, mumisa maame no sɛ. Wo na sɛ wo na woka me misa wɔ bia wo aka. Ma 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 ante asɛm na mɛka na wɔsɛ meka wɔsɛ wobisa maame no. Misa maame no wo na woka wo aka wɔn na kyerɛ yɛ a kɔkɔɔ ne bɛdi mu diem. Abusuafoɔ mi abusuafoɔ yɛ agya kwasi paapa yɛ ɛkyɛm masa yɛ esi ɛna ebi owa na wɔn sɔpɔte wɔn no. Wɔn na wɔtena ase a wɔkaa yɛ. Wɔn de na wɔn de ka de akɔ police station. Yɛ sɛ sɛ wɔtena ase yɛn nka asɛm no. Yesu yɛre nim sɛ wɔte ho na mo kyerɛ yɛn nti asɛm I put it to you sɛ kookoo no kookoo no obiara nkyɛe. Wɔn mo nkyɛe asase no, obiara nkyɛe. Wɔn akyɛ, wɔn akyɛ asase no. Ɛsɛ sɛ papa bi kyerɛkyerɛ maame yi deɛ deɛ wɔn ne ma deɛ abɔ wɔn. Yɛ no deɛ wɔn deɛ ma yɛ nsɛmpo, yɛ deɛ nsɛmpo sɛ maame yi deɛ no so kyɛn ɔne ne ma deɛ so kyɛn yɛ deɛ. Saa na wɔsi yɛn nso ne ne ma no ɛnkyɛ yɛ deɛ. Saa na wɔn wɔpɛ akyerɛ. Mepatɔ nti sɛ sɛ kookoo no wɔn akyɛ wo wanya wo deɛ wo nuanom nka yɛ deɛ wɔ he? Sɛ kookoo no yɛakyɛ woanya wo deɛ wo nuanom nka yɛ deɛ wɔ he? Ɛna wohoro soɔ no wɔn akyɛ woanya wo deɛ wo nuanom nka yɛ deɛ wɔ he? Enti ɔmo enti ɔmo kyɛ enti wo nua yi a wɔte ha yi wɔwɔ ne kyɛfa odin no captain ebuodu wɔ ne kyɛfa. Hwan na ɔwɔ ne kyɛfa? Captain ebuodu ɔwɔ ne kyɛfa. Na asase no sɛ papa no kyɛ wo ne maame deɛ de ama no na sɛ nkaeɛ no mo deɛ mo de kɔkunu abɛgu a. Yɛkyɛ maame yɛkyɛ yɛtwa asase de wo deɛ bi de ama wo. Gyina so. Nti wo deɛ da hɔ. Wodɔfo. Na ɔma no so ɛ. Mepatwo na sɛ kookoo no kura bɛdi mu deɛ ɛwu deɛ mu a kookoo no yɛse yɛ ɔdea. Madam, sɛ yɛkyɛ asase no sɛ gold pie wɔ asase mu a, ɛno nso wode ma obi a? Maame, ɛnyɛ gold, mepakyɛ wei ne si so dada. Ne wɔ mu dada, enti no deɛ ɔkyerɛ yɛ no ka kyerɛ wo sɛ saa kookoo fa hɔ no ɛ ɛ abɛdi wo dɛm nti ɛyɛ wo ankasa wo deɛ ɔmo kae ɛma anuafoɔ no nyinaa te aseɛ. Na nti ɛyɛ ewiase sɛ sɛ yɛ wiase sɛ sɛ yɛwu ne nso yɛkɔ banka papa no ho n'akyi. Wɔn kasa wɔn kasa wɔn ne mma nyane papa yɛ asa. Wosɔ papa lifole, wosɔ papa lifole. Na wɔn na ekoku papa, wo papa ɛyi ɔyadeɛ no wokɔ hɔ da. Wo papa yadeɛ. Wokɔ hɔ, wokɔ hwɛ nna. Wokɔ hwɛ ne da, mibisa nye ɔfrɛ wɔ, wokɔ hwɛ ne da. Ɛyi fa deɛ de no kɔto yɛ asa a wɔfiri mu. Enti bisa maame no. Ɛyɛ sɛ deɛ de no kɔto wiase a wɔfiri mu wokɔ hɔ a. Madam, ɛyɛ sɛ deɛ de wo papa kɔ yɛ twa to ansa a wɔfiri mu. Mepɛ sɛ mehunu sɛ wokɔhwɛɛ no. Mekɔhwɛɛ no. Ɛyere fa na ne wɔ berɛ ansa a wɔfiri mu. Question a mebisa ndɔgye me question mempɛ ha. Mese, wo se wo papa yadeɛ no wotu hɔ anam akɔhwɛɛ no. Baabi a wo papa wuyɛ, ɛhe fa na ne ɔda? Ne papa ne papa wura ne ɔda he? Ae, ayaresabea bɛn na ne ɔda? Adugyebea bɛn na ne ɔda? Ɛhene fa na owu tɔɔyɛ? Madam e, duabɔ. Ɛhene fa na owu tɔɔyɛ? Duabɔ ɔtɔ madam e, mebisa sɛ hene fa na owu tɔɔyɛ? Ne papa ɔkɔwu duabɔ na ɔkɔwu yɛ. Ɛhene fa duabɔ bɛn? Duabɔ no ne ɔda hospital, sɛbe ɛyi ɛyi prayer camp, sɛbe abosomfie, he na ɔkɔwu tɔɔyɛ? Ɛno na ɛno nti na nka meka sɛ sɛ nka yɛnya kwan ne yɛba na yɛbɛsua ne yɛhu sɛ. Ɛyere fa no ɔkɔ wu tɔ yɛ wo dɔ wo papa wɔyɛ de na akɔ hɔ bibia mu na sɔpɔte no wɔwu tɔ ahene ɛnɛ wakɛntɛn bibia so bibia so na sɛdeɛ wo sɛdeɛ ɛyɛ yɛsɛ deɛ mpɔnkɔ pɔnkɔ ne podua anka de ayi anka ayi pɔnkɔ no toɔ no ɛnka kɔnfoɔ nsam. Ɛnka kɔmfoɔ nsɛm ama akua ɛnka kɔmfoɔ nsɛm wo papa no a wɔyɛɛ n'agyapadeɛ no ɛne wɔwɔ hene fa wo ne wagye akɛntɛn soɔ maame ɛkyerɛ na abɛwu a wonim anadwo na abɛwu a wonim wo na wayɛ nnuapani a wɔn nyinaa trust wo ɛde asase ɛde papers hyɛ wo nsa ɛyɛ wɔ sɛ nka woyɛ nnua deɛ yɛ nnua deɛ ne ehunu sɛ sɛbe akua bɛ mma a Yɛne no mfiri ba maame korɔ deɛ nanso sista yi maame yi wagye biribiara kɛntɛn so yɛka wei ana de ato ha yɛka kɔkɔ asema ha yɛka asase sɛma ha yɛka ɛyi asase ɛsa ete ekɛse no ɛno na ayi koko no wɔ soɔ no. Koko yɛ wɔn sɛ nkɔsɛn nkɔm ayi ɔde sɛn akoko yɛ na ayɛ fɛ ɛyɛ nkɔm ayɛ sɛ na ayɛ yie koko yɛ na ayɛ fɛ. Yɛka sɛ koko yɛ na acres yɛse nsaase no asase no ɛyɛ sɛ nyɛ 80 acres bɛyɛ sɛ 80 acres. Ɛnna ma ayɛ yie madam ehu wɔ soro ma ayɛ yie. Na sɛ woyɛ yie ka wɔn ma obi ahunu mu. Maame deɛ yɛ ka kyɛ wokɔ asɔre deɛ. Mekɔ asɔre. Wokɔ asɔre wobɛyie wɔ asɔre ama because ne yɛ a woyɛ no. Me me nua baa mɛtumi aka kyerɛ sɛ nsɛ wɔ Kristoni. Wo papa awu hwɛ n'akyi. Wo nuanom atumi atrust wo ɛde nsa ɛyi ɛyi wo papa adwuma wo papers ɛde ahyɛ wo nsam. Bere a wo papa abusuafoɔ bɛfa wɔn de ahyɛ wo nsam. Fa bra wo sɛ mede bɛba deɛ nka mede bɛmɛ sɛbe. Nea, madam ei, deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ Wɔde sɛ, Mommra mmɛsene nkɔ asase no so na monkɔhwɛ kookoo no. Na maame no, ɛdan no wɔse wɔsi no sene ma adeɛ abɔ so no, monhwɛ. Na asɛm a wɔato nyinaa no, na, ah, madam, seesei no, wɔba wɔn a Deɛ wɔka ma. monkyerɛ wɔn ara na mo wɔn a wɔwɔ akyire no monkyerɛ wɔn na montoto boɔ ma paaki so na montoto boɔ ma paaki so na montoto na sɛdeɛ wiase kɔ yi nti mo kura no mohunu hwee ahunu ewiase kɔ yi mo da so pere agyapadeɛ ho wo papa agyapadeɛ. Maame wanya fie sɛ wo kunu wɛn wo ma wɛn. Mini ba mini ku. Wo deɛ twitwa me ɛyi twitwa me mpoa. Twa me mpoa saa na kɔ ayi. Asɛm a ebisa ho no mini ku mini ba meyɛ saadwe. Woyɛ saadwe. Ɛnyɛ hɔ. Tiwa so ɛ. Woso yɛ saadwe. Ade a woyɛ na nyɛ. Maame fa papers no bra. Wo a wokura yɛ papers yi ɛ wonni mu hwee fa bra na mohunu baabi a wo papa adwuma no mode bɛtoɔ. Enti sɛ sɛ wobɛkura papers no wo papa adwuma no nyɛ kwa. Wo papa brɛguo ne sweat ɛnyɛ kwa meboa. Wo papa brɛ ɛnyɛ kwa akua bɛma. Mese ɛhɔ no ɛhɔ no meka asɛm bi a wonni mu nti me no kura mu no sɛ ɔyɛ ba. Dabi ɛwɔ sɛ wo na aba akua wo ka. Nea mintumi ɛkyerɛ sɛ maame no wanka nokorɛ nti mentumi mantua. Enti bra na bɛka nokorɛ. Tam a yɛrekasa no, mete sɛ obi reka no wɔ akyire sɛ wokɔ kɔ wodi nkan kɔɔto anaa na ɛbam. Ɛyɛ 100% ɔntii. Enti sɛ woba na yɛhwehwɛ mu na yɛhunu sɛ maame yi ne ne mma na ɛyɛ atorofoɔ a yɛde bɛma wɔn, wo nso wohwɛ program yi. Wonim sɛ yɛ deɛ ɛɛ yɛmfa wo no deɛ ɔde n'asɛm baeɛ ɛnyɛ a na ɛnyɛ bankye no ansɔ a na ansɔ. Nti woba na sɛ wɔn di fɔ a wɔn de wɔn tiri ɛna bɛnante akɔ fie na wode wo nan kɔ yɛbɛbua wo bem nti wo na ɛwɔ sɛ ɔba. Na ɔkyerɛ sɛ sɛdeɛ wosi ka asɛm no sɛdeɛ sɛdeɛ wosi ka mu asɛm no na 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 kyerɛ sɛ mehu sɛ asɛdeɛ no a onipa no ɔde deɛ bɔɔ yɛ na mu ama no. Enti na meka kyerɛ sɛ bɔ mmɔden na bra ɛnnɛ wɔn na ɛte m'anim wo na wowɔ fon soɔ. Enti sɛ kyerɛ wo nso ba na wobɛtena ha a, mɛyɛ komm matie asɛm no a woreka no yie paa, na mahunu sɛ ampa nokorɛ na woreka no. Enti bra. Womma deɛ deɛ papers no wɔ hɔ nti na wopɛ sɛ ɔbɛba no. Womma deɛ deɛ wɔ hɔ. Womma ɛwɔ wo hɔ. Womma ɛwɔ hɔ. Na wo deɛ fa papers no fa hyɛ hɔ. Maame, fa hyɛ hɔ. Wai, fa yɛ deɛ wopɛ sɛ wode yɛ biara. Fa kɔtɔ aburo, fa kɔtɔ nkateɛ, we. Kɔtɔ we. Yɛ papers no deɛ wobɛyɛ no biara. Na mmara wɔ hɔ. Kuro ketewa mu no, yɛ a na monhunu hwee wahunu. Enti yɛ a wɔmfa mmara no sɛ ɛyɛ tra. Wo papa yɛ papers maa wo maame ne wo nua. Sister, ɛdi wɔ so, ɛmfa nni agorɔ. Ɛte sɛ yɛde wo bɛgyina baabi a ɛbɛduru baabi wo ba wo so. Woanhwɛ a wontumi nkasa mpo. Mese woanhwɛ a wontumi nkasa. Sɛ wose wo mma atena hɔ na wobɛnya lɛtɛ, why? Womma atena hɔ na wobɛnya lɛtɛ. Mese womma atena hɔ na wobɛnya lɛtɛ. Wobɛnya lɛtɛ. Wote? Sɛ wonya kɔɔto dan mu da, wobɛgyina kɔɔto dan mu. Ɛhɔ na wobɛhunu sɛ hyehye. Kɔ na kɔ, wobɛkɔ akɔhyia no nso agye. Wobɛkɔ akɔhyia no agye. Wagye akɔ so kɔ ba. Ɛdeɛ na ɛha wo saa no, sista. Ɛdeɛ na ɛha wo saa no. Anigyedeɛ na afiri hɔ maame. Ɛdeɛ na megye afiri hɔ a wo yi mahi. Menye hwee mfiri hɔ. Wɔn mu asɛm. Ɛyɛ wɔn mu asɛm. Wohwɛ nipa wɔyɛ mmɔbɔ nso mmɔbɔ. Maame ɔsɛ wɔyɛ mmɔbɔ. Wonim deɛ otumi yɛ a. Nka nyɛ nsa ɔtua na wɔka no. Sɛ wobɛkyerɛ me deɛ maame tumi yɛ. Ebi a na wobɛba no woteɛ na sɛ ɔno teɛ obɛtumi ayi nsu bɛɛ ama bɛhunu sɛ maame no wɔnyɛ. Wo kunu yɛ wo ne wo kunu yɛ aka. Wɔne ne kunu yɛ aka so ne kunu wotɔ ne nan so wɔnwu atɔ nan so. Wɔne ne kunu yɛ aka o, ɛnso ne kunu awu tɔ ne nan so. Wo a wɔyɛ wo dɔba no, na wonim baabi a na papa koraa da sɛ a wɔwuo. Mese, wo ne kunu wu tɔ ne nan so, na wo a wɔyɛ wo dɔba no, wonim baabi a wo papa koraa kɔwu tɔɔyɛ. Hospital o, sɛ kɔnfoɔ fie o, sɛ hene fie o koraa wonim. Dɔba, wonim baabi a papa, mpakyɛ o. Wonim. Yɛsɛ agyapadeɛ o, wɔsɛ abusuafoɔ no, wɔn na wɔn sɛ agyapadeɛ. Ɛsɛ wotu wɔn mari gyata, abusuafoɔ nyinaa koraa suro wo. Mari gyata abusuafoɔ nyinaa suro wɔn kaa bɛyɛ wɔn mo, wobɛtua wɔn mo wɔn nyinaa suro wo. Abusua ɛɛ wɔn nyinaa suro me, wɔn nyinaa suro me. Na sɛ nka akyire yi sɛ nka wote m'asɛm nka wobɛhu sɛ saa nka meyɛ paa. Asafo so yɛ saa ma ɔkwan wɔn so ɔkɔ abusuafoɔ no. Maame fa pepa no mene bɔ nsuo gu so ɛkɔ mene wɔ da why mene pepa no wo mene a woamene wo papa nnwuma no nyinaa wowia bɔ nsuo gu so na yɛ ɛw ɛkɔm ne wɔ da. Na sɛ fam na wɔso wɔ fam ayɛ sɛ wɔbɛyɛ ndɛn. Ɛnyɛ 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 ma ɛnyɛ ma wote sɛ deɛ woka no. Wawe ampa. Eti wɔn wie wɔn wiae. Eti wɔn wiae pepa baako wodi ama ɛkyɛ a ɛyɛ pepa baako wɔn akɔ akɔ wia wɔn kɔ wɔn ano asɛm bebree ebesi dɛ yagye wadi. Ebesi dɛ ne yagye wadi. Ɛna wɔn ti yɛn ka. Aha yɛ Akoma 87.9 FM. Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno a ɛne waso egu so ada a wotie yi. Wo sɛdeɛ wanyina duro kɔpɛ ayikuru bi nware na wo nso wo ne wo kuru nyɛ agyapadeɛ. Wɔde ne kuru yɛ akɔ ne ne kuru nyɛ akɔ ne kuru wu tɔ ne nan so. Na sɛ awadeɛ no ɛɛda a wo nso nka wo nso deɛ wɔ hɔ o. Sɛ sɛ woanya kuru bi kora na ane ne yɛ aka nka nyɛ hwee. Ama. Tirim ka bi sɛ ɔbaa yi na egu ɔmaame awadeɛ nti ne tirim nyinaa ɛhyɛ ne tirim ano ɔsɛ wo papa wu a mɛdi wo bɔne sɛ. Adehyema ma mede mu kɔ dwa so yɛkɔ akɔnom TIME, Thyme Herbal Mixture. Ɔman Ghana mu deɛ ɛba ne malaria paa aduru a obiara di ho adanseɛ ɛyɛ Thyme Herbal Mixture. Ɛno nti ma wo nsa nka wo deɛ malaria kyew ɛneɛ Wo nso wo deɛ no aduane wontumi nnidi anaasɛ wo honam na ɛtaa yɛ ɔya, immune system no ayɛ mmerɛ ayɛ mmerɛ ayɛ mmerɛ ayɛ mmerɛ ma yadeɛ bi atwa mu a na wabɛgye adwa wɔ wo nipadua ma wo nsa nka adu papa. Ɛyɛ Thyme Herbal Mixture. Herbal and pharmacy shop biara de w'ani bɛkyerɛ mu biara no yɛ bisa na wo nsa nka wo deɛ. Dodoɔ atuo frɛ 0244 41 7669, 0244 41 7669. Transpi Natural Mineral Water yɛ abodwo nsuo yi a ɛkanyan wo nipadua, wobɔ dwa dataa na woresom ahɔhoɔ aberempɔn animuonyamfoɔ na ɛba aseɛ no nyinaa no, ɛyɛ Transpi Natural Mineral Water, nsu papa yɛ a ɛnka biara nni akyire, nsu papa a FDA foɔ agye ato mu, nsuo a wonom a ɛnkɔfa typhoid biara mmrɛ woɔ, nsuo a ɛhyɛ fridge mu o, ɛnhyɛ fridge mu o, wobɛtumi anom. Ɛyɛ Transpi Natural Mineral Water, yɛde som ahɔhoɔ gye ahɔhoɔ, yɛn nso yɛn ankasa yɛde bi aku yɛn sukɔm, yɛn mma no resua nsuo nom a, Ɛyɛ Transpi Natural Mineral Water no na ɛwɔ sɛ wode ma wɔnom na hyɛ no nso sɛ wɔn yɛ delivery wɔ ɔman Ghana baabi bia wɔ biara ɛmfa ho ne berɛ a wobɛfrɛ bia no wɔn bɛgye wo so na nsu dodoɔ bi a wopɛ no Transpi Natural Mineral Water wɔn de bi abrɛ wo. Saa nso so na wopɛ labelled bottles ade asoma ahɔhoɔ wɔ ayie, wedding anaasɛ adwaboɔ bi ase a yɛ a frɛ 0554 20 7384 0554 20 7384 Wofrɛ pɛ Trans-P Natural Mineral Water mpanimfoɔ bɛgye wo so. 3P Garlic Mixture nso yɛ adu papa paa, 100% garlic na wɔatwe de agu toam, vitamins ne minerals nkanka ne vitamin C no ahyɛ mu ma. Wei yɛ aduru a nsuo biara mfra, yɛamfa anka gya, emu ahoɔden no ɛdɔɔso paa. Ɛyɛ garlic korɔgye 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 na wɔde ayɛ, ɛno nti bɔ mmɔden sɛ wo ntini no a emu asisie no emu bɛtumi abiebie. Ɛma mogya di afurusane wɔ wo nipadua mu a daa ne daa w'ahotɔsoɔ no yɛ 3P Garlic Mixture. Akoma no bɛbɔ yie pa ara ma akoma hwimhwim no nyinaa agyae a ɛyɛ 3P Garlic Mixture. Deɛ ɔwɔ pressure anaasɛ asthma yadeɛ, stroke yadeɛ, ne sugar level wɔ soro, gu nsuo a ɔte yie anaa ɔgu nsuo ntɛntɛm, wɔba a ɔfikyi korɔ nneɛma nkɔ yie no w'aduro yɛ 3P Garlic Mixture. Aduro yi abu so wɔ pharmacy ne herbal shop biara nom. Dodoɔ atuo nso yɛ a frɛ Piwak Natural. Ɛwɔ 0248 92 8824, 0248 92 8824. Congo ointment ɛwɔ dwa so, yɛ abɔ mmɔden sɛ wo nsa ɛbɛka wo deɛ. Wɔse ɔbaa esiesie w'ahemfie hɔ paa ma wo baayɛ no ɛtumi ɛdi mu. Alaska Star Enterprise yɛ Ghana's number one original wallpaper centre. Wallpapers deɛ fɛ deɛ fɛ, bed sheets, blunt curtains, original curtains bar, TV strips light, epoxy chemicals, waterproof chemicals ne nyinaa Alaska de bi aba. Yɛ akɔ na ɛkɔgye sofa covers kama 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 ɛfa kɔdura anaasɛ fa kɔdura wo sofa no ho na ɛdɛm hɔ ɛnte Brighton, Alaska ɛwɔ Kumasi Adum, Mrs Anokye Plaza, wɔbɛn Prudential Bank no nanso wopɛ dodoɔ tu a Alaska ɛsɛ yɛ afrɛ no ɛwɔ 0554 11 4878, 0554 11 4878. Karisik Ventures ɛyɛ Zahara Herbal Product wɔsɛ yɛkɔ so a ɛka wo sɛ wo honam mu ɛna ataate mmerɛyɛ anaasɛ yaw anaasɛ mmaa ne mmarima nneɛma nkɔ yie wɔsɛ mmaa no wopɛ ɛkwan heahea paa de akɔ soro ahemman mu a ɛneɛ na wama wo nsa aka Karisik ne nu papa no ɛno na ɛnɛ deɛ mmaa nyinaa yɛde yɛn ho ato so ma ɛnam mu saa yadeɛ yɛde etu aseɛ bɛrima nso bɛgyina ne nan so a ɛyɛ Zahara Man Capsules Hindi Herbal Mixture ɛno nso na ɛboa wo papaapa ɛma immune system no gya ne nan so abɔ ho ban ɛde afiri malaria mmoa ɛho 024634 8334 0246348334 Growfine Herbal Tonic mogyaduro mu super Growfine o dende mogyaduro no ɛyɛ fine paa ɔman Ghana koko na ɔnom de ayɛ ɛno nti bɔ mmɔden sɛ wo nsa bɛka bie wo a wosɔde anɔpa no wayɛ mmerɛ wokɔ ɔna so anadwo a wontumi da wɔnom ato wontumi ne die wɔtena ase miiti mmienu mmiɛnsa na ne nan ase ataataa na ayɛ titiritii ma wo nsa nka Growfine Herbal Tonic wɔbaa bu nsa a ɛbaboro so anaasɛ wo deɛ no ɛma koraa Growfine ɛyɛ duro a yɛkamfo ɛde ma ɔdaa ne da wotaa no mu a ɛboa wo papaapa ɛnam sɛ vitamins ahodoɔ a ɛboa nipadua no ne nyinaa ayɛ mu ma ɛsan so bɔ ho ban ɛde free infections so na wayɛ adeɛ kyɛ na wobɛte asi wo nan so kenken a ɛyɛ Growfine Herbal Tonic 0244 596 532 0244 59 65 32 akwantuo ho nsɛnkayɛ akwantuo a wommerɛ ho akwantuo a connection man ɛnyɛ wo sika nie na w'ani ɛmmɔ mmea mu akwantuo a nkɔdi sɛnsɛmɛ ɛwɔ buroni kurom ɛyɛ Emax Global Link Limited wowɔ daeɛso sɛ wopɛ sɛ wotu kwan sɛ wokɔyɛ adwuma wokɔsua deɛ wokɔ business anaa nsrahwɛ anaasɛ wodeɛ no abusua bi na ato nsa ɛde afrɛ wo anaasɛ wokora deɛ wonyaeɛ a ɛnka wo ne wabusua nyinaa mbɛtu kwan na makɔtena buroni kurom ato abrabɔ no so deɛ a ɛneɛ Emax Global Link, Link Limited ɛhɔ ɛna ɛwɔ sɛ wode w'ani akyerɛ mu wɔ bi bia adwuma bi a wowɔ mu bia da na wopɛ sɛ wotu kwan nko ade baabi a wobɛtumi de wo ho ato soɔ paa ɛyɛ Emax Global Link Limited nkrataa asɛm sɛ wonkita passport passport awuo kɔpem sɛ wɔn bɛboa wo ama wo nsa ka wo visa ne deɛ wɔnom sɛ yɛbɛboa wo saa kwan no so a wo mmerɛ ho afei nso wopɛ sɛ wonya nkrataa wofa awadeɛ so nya nkrataa wofa awoɔ so nya nkrataa so a Emax ɛbɛboa ɛwɔ saa kwan no so wɔn san so ɛyɛ flight reservations hotel reservation ɛna afei ɔman Ghana mu nso car rentals so wɔn di ho dwuma ɛwɔ ha sei eti Kumase wobɛhu wɔn akyerɛ kwan ɛwɔ asafo wɔne SSNIT office ɛna edi ɛnimhwɛ nkran Wagya White Cross wɔne West Africa Deco Tiles ɛna edi ɛnimhwɛ Emax number ni egye na frɛ no 0205 874034 0205 874034 mommy. Ɛnna wo ba ɛna mi sɛ asɛ wasɛ tɛla tɛla bi sa no asɛ asɛ yɛ mɛgye sika wɔ hɔ mɛgye sika wɔ hɔ afɛ deɛ na akua ba abɛsɛ asɛm wasa asɛm no wɔsɔ sɛ head mistress tete hɔ deɛ ɛyɛ fa tete hɔ head mistress anaasɛ mɛ na wei deɛ ɔyɛ ɔyɛ na ɔsɛ ne mmerɛm head mistress ni ɛsɛ ɛyɛ life wɔ mu yɛ tete hɔ deɛ deɛ nkɛnyɛ koraa ɛwurade ayɛ kuma ɛnyɛ nkɛnyɛ koraa ɛnɛ deɛ deɛ neɛ life wɔ mu ɛnipa ɔsɛ tɛla ɔsɛ tete hɔ head mistress wasa asɛm nso ɔbɛtena obi asɛ ne ho bɔ bank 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 wɔ ho. Get it. Forget it. Pastor Julius Akwaba. Nana Akua Akwaba. Asɛm o. Asɛm deɛ ti bi. Wiase ɛyɛ o. Oh, dabi. Wiase ɛyɛ. Obi abɔ ne bra. Na Wiase wo nso ɛyɛ. kɔbɔ wo bra na wo daakye wo nso wo ma nyɛ bi ebi die. Saa fɔ wɔn a wɔyɛ mɔ wɔ wiase o. Ɛyɛ me wɔn mpo. Ade mu wɔ wiase paa sɛ obi abɔ ne bra. Na wɔn ɛhaw sɛ bɛn mo nyɛ mu obi saa ho. Ɛhaw. Wɔn ni maame atena kɔ 43 1980. Olonko nipa bɔ bra agyapadeɛ ma wo agyapadeɛ ma wo pere. Wo no ɛnhaw sɛ wo nso ɛmu ɛmu obi. Nyɛ ebie. Kyɛ sɛ nipa bi wɔ hɔ a ɔmo agye ho sɛ me I am a failure. Tɛmi deɛ mɛtwɛn obi a ɛy. Na wo pra bɔ bra wo bɛdwene obi deɛ ho. Ah! Ɛme me papa firi mu. Wɔn adwoɔda ɛna wɔn so wɔn kɔkyɛ ne nneɛma. Mebɛ mekɔ adwuma o. Ah, na wokɔyɛ dɛ? Ɔmo hu hɔ koraa. Mɛ dabi ɔmo ahu mi hɔ o. Mekɔ adwuma. Meyɛ adwuma pɛ me deɛ o. Nyɛ me papa deɛ. Mɛkɔ yi mankɔ bisa me nuanom sɛ hwan nya hwan. Hwan na nya hwan na me deɛ wei na me deɛ mo fa me deɛ ma me. Yɛ yɛde te yɛn ɛnyɛ me hwee. Me nso mepɛ me deɛ. Na sɛ obi a wɔmpɛ bra bɔ ɛna yɛ saa. Mekɔ adwuma. Wopɛ bra bɔ a. Na sɛ nyame nyame bi ɔba wiase nti woka sɛ nyame sɛ mempɛ duasa di na deɛ nti ɔma wadwene ɔma wadwene sɛ da kɔdaa na fa sɔre na woyɛ ɔba sɔre ɔma wadwene sɛ fa yɛ biribi nti sɛ wo papa ayɛ biribi a bisa wo sɛ ɛdeɛ na me nso mɛtumi ayɛ na sɛbio wo nan si biribi so a woyɛ na wopɛ biribi ayɛ a wo papa deɛ nka ɔni abrɛ ho twintwan Ɔɔ na nti saa afoɔ no menim ɔmo adwene ne ɔmo botae gye sɛ ɔmo kyerɛkyerɛ mu kyerɛ yɛ. Agye sɛ ɔmo kyerɛ mu. Ma me nkyerɛ Freddie Adjei Mensah eh, ofiri Dɔmaa Amasu. Mm, Amasu. Eh, Freddie mm. Adjei um, eh, eh, Amasu. Amasu. Amasu mm, Dɔmaa. Dɔmaa Amasu. Eh, Dɔmaa Amasu hɔ na ofiri na London na ɔteɛ. Wow. Wɔyɛ yɛ biggest fan paa. Wow. Ah, na ɛnɛ eh, me se ɛyi ne ho te sɛ. Ɛyi ooo yɛ nipa yi a. Eh, nipa yi a wɔtwa wɔtwa nkɔmɔ tenten. Ɛyɛ ase la. Yɛ nipa yi a otwa akoma tenten no te sɛ. Ɛyi. Ɛyi sɛn. O busa wa sɛ o sɛ ɛyi. Sɛ Mr. Nɔɔsi o te sɛ. Ne ho yɛ. Ɛni adanfo baako no nso o te sɛ. Ne ɔno nso ho yɛ. Ɔno nso ho yɛ. Na yɛ ɔno ni. Paul kyerɛ dako. Paul kyerɛ dako bɛ so ɔbɔ. Pɔɔpɔ. Ɛna pɔɔ pɔɔ ɛna na afɛ mi na na afɛ mi na ɛna kasa ɛna sɛ sati ne sa bɛ yɛ kasa pɔɔ yɛ nana network nyɛ pɔɔ mi de pɔɔ baabi a mi ti mi sɛ sɛ yɛ ntan fɛ mi sa o eti ɔfrɛ sa wobɛhu akokwe na aba miss call na kyɛ sɛ. Pɔɔ mi hyia mi hyia ma fi o ma fi o. Ɛna kɔ ɔba Facebook. Pɔɔ na ɛbɛ kasa ɛna ɛbɛ kasa ɛm sɛ ɔayɛ busy kɛkɛ ɛna ɛbɛ kasa ɛɛ. Ɔtumi wɔ bɛ gyina ne nam no wa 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 watwe ne sɛ kan. Mr. Da, eh, Mr. Frimpong. Mr. Frimpong. Ah, Mr. Dano Frimpong. Ɔno na ebusua yɛ kyɛ. Ɔbɔ sɛ mi hyɛ ɔmo paa. Mr. Eti deɛ sɛ wakɔhyɛ aburokye mɔtɔ mu. Wakɔ Mr. Eti akɔhyɛ aburokye mɔtɔ mu baabi o. Maka kyɛ sɛ afe ɔmra. Ɔwɔ na nyame nyame Eti. Ɔba kɔ yi sɛ ɛyɛ ɔba kɔ yi sɛ afe aba mu a. Ɔwɔ afe aba. Ɛ afe aba twa. Akoma akyɛ deɛ. Akoma akyɛ deɛ. Sɛ ɔde ne deɛ aba. Ɔwɔ na sista ti deɛ ɔno deɛ sɛ na sɛ ɔno akoma akyɛ deɛ nu wɔn mpo na ɔde aba. Ɔno de bi okura sa ɔno ɛyɛ ne ntoma ɔbɔ nso no wasoa. Na ɔde aba ɔsɛ maa kɔ ɔsɛ. Ɔsɛ mɔtɔ mu baabi. Nti ɔnte nka ho. Ɔde sika na ɛba ɔsɛ ɛfa ntɔ ntoma ne bi. Ɛnna sista ti ɛna ba. Auntie Suzy soso ɔkyɛ mo. Auntie Suzy na ne gye mo ho paa. Otie adwuma di. Ɛna yɛ yɛ maame baako nana yɛ agya ma. Nana yɛ agya ma. Nyame nhyira no paa. Nyame nhyira no. Nyame nhyira no. Nyame nhyira no paa. Ma, wo ho yɛ? Me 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 ti apɔ. Wo ho ayɛ fɛ mu. Me da se. Sɛ Josie deɛ ɔde ayɛ wa no. Ah, Josie ɔde ayɛ no. Nti Josie ɔpɛ sɛ ɔkyɛ sɛ nkra bebree ayɛ atɔ ɔpɛ sɛ ɔkyɛ sɛ ɔnte anaa. Na Josie ɔmpa mmarima nneɛma nti sɛ kaba. Mɛ sɛ ɔmpa nkaba no ma yɛ yɛ bɛ sɛ. Pa papa sɛ mo yɛ ma me ma Josie papa mo wa no sɛ. Si aba mo ba mo mɔ kɔ wɔ mo ho ahyɛ kaba. Ma se abodu kɔ abɛka. Mɛ sɛ ma sɛ ma sɛ haya ne yi na yɛ bɛ dress nyɛ haya na yɛ bɛ dress a ɛnti wɔde ba yɛ bɛ dress a ma ne nfa mra. O de aseɛ. Na mo yɛ wɔ adekɔ na mo gye hɛ kɛn ho a yɛbɛhɛ no wɔ ha. Mena meka kyerɛ wo. Nti Josie, afe 2024 deɛ deɛ woyɛ no woyɛ yɛ saa deɛ a yɛnim kwan a yɛde wobɛfa so. Ɔho yɛ ahwɛ deɛ wayɛ mmɛ yi. Na asɛ wagya me ne Kwame a Jodi yɛ fɛn sɛ. Jodi fashion. Jodi fashion. Jodi fashion sɛ. Ɔpam brɛ mo no ɔpam bi abrɛ me. Sɛ mo mo nka sɛ mo pɛ yɛ deɛ yɛ ka yɛ ka sɛ yɛ pɛ. Mo mo ka sɛ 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 wo pɛ. Okay Jo ɛ wo de wasoma kyɛn bɛ ne ma asɛm ka. Material no nso nyinaa ho ɛyɛ wo ka. nti ma ko nti ɛhwɛ measurement ni yie na mɛ ba mɛ pɔn ya mɛ fa ɔdwo na wahwɛ no wayɛ ɔno pataase market hɔ a ataade a ɔbɛpam ayɛ ahyɛ wohu abɛka sɛ sɔ ɔyɛ adeɛ ɔyɛ adeɛ paa ma mo nyɛ mpam kaba ne sɛ ti deɛ ɛde mi nkɔmɔ anim ɛɛ maame yɛ pɔsɛ fɛn sɛ. Ɛɛ akua bɛma. Akua bɛma bɔkɔɔ deɛ. Na ɛɛ me problem a me ehu nie ma hwɛ yɛ kurom ha ɔho nipa bebree adwene paa sɛ sɛ yɛde bɔ brama no siw yie no ɛyɛ akame ayɛ sɛ asɛ wɔn ato atwene baabi ɛna wɔn adwene wɔn sɛ sɛ gye sɛ obi na ɛkɔ brɛ ɔsɛ na wɔn kan ha sɛ baabi ewiase du nyame ɔho wɔn sisi obi awo nama sɛ wɔhwɛ bible mu a. Ɔma talent koraa no ɔma ebi num na ɔbɛ ɔma ebi mmienu na ɔma ebi baako according to ɔma ahoɔden ebi ɛtɔ da ho apart from sɛ bi a obi wɔ hɔ a naturally deɛ ɔbɛyɛ na ɔbɛyɛ no obi wɔ hɔ a n'akwaduro nti ɛna wɔn deɛ ɛsɛ sɛ ɔduro. Yɛnyi obi yɛ bayifoɔ nto nkyɛn, yɛnyi ɔkɔtɔfoɔ ne wɔn a ɛne nkurɔfoɔ yɛ yɛbrɛ nkurɔfoɔ ase sunsum mu nsɛm nto nkyɛn. Obi wɔ hɔ ɔno ankasa ne suban ɛne sɛdeɛ ɔsi pɛ abrabɔ ano wɔnya. Wɔba wiase, wiase a wobaeɛ no ma nyame nya waborɔ. Deɛ ɛsɛ sɛ nyame yɛ bi a wayɛ wo. Ɛdeɛ bi na aka sɛ ɔpere sɛ daakye bi sɛ me mpo mene wo a adwuma a mede me nsa bɛyɛ ɛne megya nkyiri ma. Bible sɛ ɛyɛ ɛna ne agya awofoɔ no na ɛgya agyapadeɛ de ma ɛma ɛnyɛ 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 ɛma enti nka wo nso sɛ wo nso woba wiase yi sɛ wo nso woyɛ ɛna ɛnyɛ obi maame no enti din na wo nso di gya ɔma no sɛdeɛ w'ani abere a wo papa agyapadeɛ wofom ase wompɛ sɛ obia kora bɛnya bia yi ɛdin na wo nso wodi gya ɔma ɛne wonwene ho anaa wo papa deɛ yɛ anaa wopere akɔgya nkora de akɔgya nkora no wɛn awerɛhoɔ yɛ sɛ wode wiase no wowɔ amɛbɔ bra wode nkurɔfoɔ abrabɔ bɔbɔ na wobɛdidi ho ana ne yɛyɛ ho saa na mebisa no sɛ ɛnti wo papa no ankasa wɔba wiase a wabrɛ apere agyapadeɛ kora na ɔkorɔ no ɔkɔ deɛ ɔba wiase a ɔde ne mogyaa ɔde n'ahoɔden ɔde ne brɛ ɛyɛ adwuma ɛma ɔgya agyapadeɛ no ɔno mpo wɔwu na wo asɛbio woammerɛ wo na abɛfa wo na wobɛkyerɛ boɔ Akua, wobɛkyere bɔ Ghana asase yi so. Ghana asase yi, wobɛkyere bɔ wɔ so. Akua fa o. Koko no fa o. Fa na wode ma wɔn koraa mfasoɔ bi ani so. Enti fa na ɛ wobɛtɛm koko no nyinaa de asoa. Fa bɛfa so a. Yɛbɛma wɔn nkɔfo yɛ bɔbɔ bɔ awɔɔde yi. Yɛbɛkɔ akɔpɛ bi. Best best ɛ ɛ ɛ best family member a otumi gye abusuafoɔ nyɛ agyapadeɛ kɛntɛn so award ne yɛde ama wo. Ne yɛ deɛ ma ɔkyɛ sɛ wɔayɛ adeɛ wɔayɛ adeɛ sɛ wɔtɛm agyapadeɛ no ho nkrataa sɛ memfa ma mu o memfa ma mu tom nti wɔayɛ adeɛ ne abɔ aba so ɛfiri sɛ for the first time a mehu sɛ obi papa wu a ɔpere agyapadeɛ ne ne abere kukukukuku ɛdeɛ mpra na wo ne papa no bɔɔe ɛdeɛ na woyɛ ma wo papa ɛnti wofii sɛ wawu a n'agyapadeɛ nyinaa yɛmfa no nyinaa ma wo agyapadeɛ no wɔfa nkrataa no ɛyɛ wo din na ɛwɔ soɔ Na sɛdeɛ wo sisi dɔ wo papa yi, enti ka wo papa wɔwuo no, ɛho ma wo din sɛ yɛmfa ma wo. Wodɔ wo papa yi a, baabi a wo papa wu tɔ ɛkɔ wo nima no boro so saa no, kò wɔwu kɔ nkɛse yɛmfa ma wo. Ada yɛ kua. Sɛ ɛdwom na wogyina no. Ɛdwom na na wogyina na nkurɔfoɔ toto bɔ ba paaki so. Mbatwɛ deɛ na wotɔ no hɔ. Ɛtufo bɔne wɔn mu ɛtufo bɔne. Ɛdeɛ na wotɔ no dwom hɔ. Ɛda da hɔ a obi ɛma hɔ. Wote aseɛ. Da hɔ a wɔn nyinaa obi ɛma hɔ. Ɛno na mɛtwa kyerɛ no. Ɛna ɛku wa. Ɛno no. Bɔne na ɛde ɔda hɔ no. Ɛno no. The same people. Because krataa no nyɛ wo dea. Ɛna krataa no fa yɛ no na akwadaa no kora wɔyɛ nipa bɔne ni te sɛ wɔn kasa mu okue ya. Ɔno na fa krataa no ɔde hyɛ wɔn nsam. Yes. Ɛna yɛ sister panyin. Wote ɔno ɛna ɔ na o papa kura wuyɛ no akwadaa yi na ɛkɛkyɛ sɛ ɔmra mɛdɔm sɛ mi deɛ de akwadaa mpanyinfoɔ hɔ na ɔwɔ adwembɔne sɛ wo akue a ɛkɛ yɛ ntɔn pɔ nipa oduru hɔ wo hɔ na fɛn na ɔdu fie hɔ wɔn na fɛn na ɔdu hɔ sɛ afei ɔbɛda hɔ ɔpɔpɔ hɔ na fɛn wa adɛn Adɛn? Enti mo deɛ sɛ obi yɛ mo papa a, montumi nka nka sɛ ah me nua ketewa yi wayɛ adeɛ paa. Ɛnyɛ nkwadaa nyinaa na ɛbɛyɛ saa. Enti deɛ me nua ketewa yi ayɛ kura mefuma yi nto na wo deɛ me ne ɔmo nyi ne yie. Enti wo deɛ wontumi nfa sɛbio ɔwɔ ntena sɛ ɛnwene kakra na wonka nti ah. Yɛ wo wɔ ne mu mu ɔmo but ne ɛnɛ mpire ne nɛ ɔhɔ na meba no ɔwɔ yɛ odi bi ne mpire nti na ɔyɛ saa adeɛ no na me me ɛ ma me sɛ ɛnyɛ nwa sɛ Krataa no bɛdi ne nsam na ɔsɛ menya mo. Waka waka ne ho ntam sɛ pepa wei modi nkyini bɔtɔ ma koro a memfa ma mo nnɛ mfa ma mo kyena. Modi sɛ sɛ mewu kura bɛwu akua waka ne ho ntam. Wɔte ɛnyɛ sɛ akua mfa krataa no mmra ne mfa ma mo ne yɛnkɔ biem kura. Wosi wankasa kora no wonkɔɔ sukuu nti deɛ wonkɔ wonim na wonim akua da wɔn nkyɛn ɛgye deɛn ɛgye wo nua na wose. Akua, sɛ wonnim deɛ ɛwɔ krataa no so a, ɛgye wo ni anaa ɛgye wo sɛ. Papa no mfa didi anka ho ahye no nti wɔmfa mma. Nsu ba mmɔ ne ntia. Ma baata hɛ ma maame ka sɛm kyɛw. Awofoɔ no sɛ awofoɔ sɛ ɔwɔ ma du ɔwɔ ma duonu onim obi ɔsuban. I'm telling you. Papa ɔwɔ ne mma. Mesi ɔwɔ nkɔla 200 onim obi ɔsuban. Ɔno mu nyinaa mma sere kɛkɛ, na mmom sɛ biribi a ɛyɛ n'akoma mu asɛm pa ɔbɛka a, onim nea ɔbɛka akyerɛ no. Me na meka kyerɛ wo. Enti sɛdeɛ wonam a wotɛ mpɛntɛmpɛ a wobɔ hwenem ne adeade no, sɛ woyɛ nipa papa ma wo papa a, wo nka wodi wɔ krataa no so bi, wate? Nka wodi wɔ krataa no so bi. Na wote sɛ ɛnyɛ nwanwa. Ɛnyɛ nwanwa sɛ yɛde nua bɛma ketewa ɛdi nea ɛdi na kɔkɔ hyɛ mu ɛwɔ abira wɔ hɔ. Wɔnyɛ nwanwa ho. Wobu sɛ wo sɛ ɛdi yɛ bɔne na meyɛe. Wobusa wo sɛ na ne papa no ɔmpɛ m'asɛm. Wobusa wo sɛ ade na me suban yɛ anaa? Wobusa na saa suban yɛ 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 ne mu da o. Ba deɛ wada no adi na wɔtwe yɛ wasɛm bɛdi yɛn nkyɛn yi a ama yɛhu sɛ sɛ ɛyɛ me kora na ɛyɛ me kora me kora na mewɔ wo a ɛna me wu a wo will no will no memmɔ werɛ kora nka wonya memmɔ werɛ kora nka wonya wate memmɔ werɛ kora ma yɛnka nkyɛ nnipa no sɛ mom yɛnyɛ ni brɛ ne yɛ ankasa yɛmmɔ bra yɛmmɔ bra na sɛdeɛ nyame a moama wiase sɛ bra bɛyɛ nipa hunu Nyame a moaba wiase sɛ da bia wode nkurɔfoɔ na mmɔ bra mfa ma yɛmmɔ bra ɛwɔ wiase na Nyame deɛ ba afɔ botayɛ Nyame de obi biara ɔde otie me ɛnɛ ɛba asase so sɛ bra fɔ botayɛ ɛ purpose ɛnti na ɔbaayɛ ɔbotayɛ ne sɛ akua ɔbotayɛ ne sɛ ɔbotayɛ ne sɛ ɔba bɛfa woyɛ lɛ o Nyame de ɔba wiase bɛfa woyɛ yɛ ɔma hyira so ama wo kosɛ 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 Nyame fa bɔ ne nkyɛw amen Marco ɛɛ Mmarima wɔ nneɛma bi wɔ hɔ a, ɛyɛ a medi wɔn ho yaw kakra. Mmaa pɛ no deɛ, mmaa gu hɔ. Mmaa no dɔɔso a ɛsɛ sɛ wo barima deɛ wo sɛ worefa akɔ a, hyehyɛ wo fie yie. Woyɛ tire. Sɛ wo se baako nso ho a, wonim sɛ ɔbaa koraa ɔyɛ ketewa koraa n'ani bra deɛ o, Maako, ɔyɛ ɔbaa ketewa a n'ani bere adeɛ na nte sɛ ɔbaa panyini a ɔno aso awareɛ na ɔpɛ sɛ ɔwareɛ na ɔne ne ba abɛwoɔ ɛna n'ani mmere adeɛ n'ani bɛbere adeɛ nti sɛ woaso saa nneɛma no a yɛkyekyɛ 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 yɛkyi ho ahwa wo ne wo ma fa ho ahwa wo ne wo ma fa mesi wokɔ de kyɛm so efie bi si hɔ wo papafoɔ no ɔmo awo bebree etu ɔmo akyekyɛ ho ahwa akua wo ne wo maame akosua mo dan nie mo nfa ɛ ɛ Janet wo ne wo maame mm. hwan hwan ɛdan baako wei nkura wei ɛyɛ wo dea mo nfa sɛ woanyɛ ne saa a wakyi sɛ yaa wakyi sɛ yaa efie bi sisi kurɔfoɔ mu nyinaa yɛatom efie mu wa manso nti manso nti wei ne ne ba ne wei sɛ me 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 papa deɛ mempene wei sɛ me papa deɛ mempene wei sɛ me papa deɛ mempene because ɛmaa no dɔɔso. Sɛ yɛ baakofoɔ mma anka wei anka simple anka biribiara yɛ kama nanso kɔsi sɛ bi bɛka ho hwɛ ɛnɛ ɛnɛ hwɛ ɛnɛ hwɛ wɔkyi ɛnɛ wɔ berɛ a wobɛbɔɔ yɛ berɛ a papa wo brɛ yɛ ɛnɛ wo ba no de ahyɛ ɛyi mpaase ɔde kɔ ne ɔde kɔ ne ɔde kɔ pepa ne turu mu awurade yesu ɛfun so wɔ ne ɛfun wɔ wɔ n'anum o. Memfa mma. Ɔbɛka sɛ ɔyɛ sɛ adwen. Memma. Wɔn bra saa no na fon saa wɔn nsa na ɛwɔ bra pa sika bɛ ha yɛ. Ne ntina abusuafo. Memma. Hwɛ hwɛ awerɛhosɛm a wɔka wo papa bra brɛ yi a wɔpɛ agyapadeɛ de asi hɔ no wo sɛ memma. Na wo papa kɔ ni hɔ a ma nka nyɛ ba panin pa ɔhwɛ sɛ wobɛto kuro ne wo papa akyi yi. Ɛyɛ me ya sɛ maakɔ wo ka na wagyina mu sɛ memma memma kyɛ sɛ wobɔ wo nua nketewa mo aborɔ. Hey, woyɛ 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 bambɔfoɔ. Wo ho yɛ me hu. Hey, wo wo ɛ wo kura wo ni akua. Ne nuanom na ɛsɔpɔte no no. Hey, Mo yɛ wo na wo ni ɛkyɛn no yɛ koraa kɛ no. mmoa mo. Ya, Ah, abena wo adwuma ti mo. papa. Kɛ mo nya bi ni. Ah, Mesɛ na sisi hwɛ concession. Nkwa yi ho ahoya no Hey, moyɛ. ɔyi concession egu hɔ. Concession. Wo papa etumi agye concession. Etumi de egu hɔ. Na mo wo de papers ne ba na mo kɔ yɛ ho adeɛ wie a, mo etumi anya sika. Sɛ mbɛnya nyinaa no yɛ mo dea. Ɛwɔ sɛ ne papa no concession no nso wɔ obi concession mu eti sɛ sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn kɛ wɔn wɔn eti sɛ nka papers ne ba yɛ a na wɔn ne mo ɔtena ase ebi a yɛbɛtɔ ne sei dabi yɛbɛtɔn ne sei yɛbɛtɔn ne sei na nka wɔn tua mu na wɔn afa concession eti nka wɔn bɛnya wɔn kyɛ pa na nka wɔn afa na wɔn atua sika na ma wɔn mo nso mo nfa soɔ ɛna papers ne wɔn ne hɔ no o. Aw dabi da wɔn fa mma. Eti sɛ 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 wɔn close up ne nkurɔfoɔ no. Ɛfa. Eti sɛ ɛ ɛ obe release papers no ama nkurɔfoɔ no ɛde sika no ama wɔn na wɔn akyɛ deɛ wɔn nfa. Wɔn fa. Ɛha no so wɔde bɛkyɛ danse ne nuanom bɛnya bi adie because ne di ɛma papers no mu bi. Ɛnyɛ saa na na nkurɔfoɔ yɛ ayɛ na nkurɔfoɔ sɛ wɔn yɛ bɛyɛfo. Yɛtie fo bɛdwen sɛ wɔyɛ bɛyɛfo nso ebi pɛ na wɔnyɛ bɛyɛfo. Nti obi nipa hunu nfa nipa hunu na ɔyɛ kɔ didi so. Ɔyɛ o yɛ kasa obi yɛ wa ɔyɛ obi yɛ wa sɛ ɔma wo nya deɛ wofata wo. Nipa hunu nfa nkɔ. Because wo papa nfa wo yes. but wo nua di wɔm wo nua bɛ mɛ di wɔm. Deɛ wo ne ne firi papa korɔ maame korɔ ne di wɔm. Ɛna ɛna wɔgye koraa no a ɔmo ɔmo koraa ɔmo nni nyawo because ɛyɛ adeɛ a woyɛ woyɛ ba panyini. Wɔn bɛ di agya wɔn kɔm ne papa sa. Nyapɛ na yɛde ama wo deɛ ma ɔmo bɛ di agya wanka yɛ de pɛ na kɛ sɛ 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 wɔn wɔ ni bere yi sɛ ɔmo wɔ bi a pepa no kɔ sɛ ka wohu akyiri kwan. Na ka wɔn bɛyɛ dɛ hunu akyiri kwan. Papa yi wu yɛ na ne yere ni hɔ o. Na ne yere te ne ho na ɔnya mmɛduru yɛ. Ɛna ne nua a wɔte ɛho ɔno na ɛte ha yi. Ɔno captain ne teɛ na ɔde ma wo sɛ gye. Nana yɛ point na asesa sesa odin. Ha ma ma sesa me din. Wɔyɛ me me ne saa akora din ne biam. Ɛyi bɛma me da me fɛ da kua nkora bɛma adan na woyɛ saa. Bɛma obi mmra mɛfa nkɔ di ne fie nsɛe. Oh ɛdeɛ ne tirimɔden nsɛm a. Hwɛ sɛsɛ deɛ awerɛhoɔ ne sɛ wo maame ntɔkwa ɛnyɛ wo na wobɛko. Wo papa nyɛ wo kunu. Na wo papa ɔbaa Wontumi decide ma ɔbaa wo baako papa. na ɔne ne woyɛ. Ɛnyɛ ɔbaa baako na papa ne ne woyɛ. Mm. Ɛna wontumi nkyerɛ wo papa adeɛ a wɔnyɛ. Mm. Aka that time na wɔpɛ mmaa no. Mm. Aka wokɔ wo papa kɔte ho kaa sɛ paapa mɛgye adi. Eti nfa wɔ biara biem. Because wontumi nkɔ ho nti woankɔ ho. Enti woantumi anka ankyerɛ wo papa, woantumi antu wo papa fo sɛ, Paapa, tena me maame nko ara ho. Ɔno na akɔfa ne maa. Wo papa na akɔfa ne maa. Ɛna wɔyɛ n'agyapadeɛ. Ɛna wɔyɛ n'agyapadeɛ. Ɛna wɔde bi ama ne yere. Ɛna ɔde bi ama ne yere. Wohaw ne sɛn? Wohaw ne sɛn? Na wo paa no, wo se yɛakyɛ kookoo no. Maakɔ baabi a mente asɛm sɛ, wo se yɛakyɛ Ɔboa, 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 ɔboa. asase ne kookoo no. Ɛyere no a wɔte aseɛ no a wɔwuiɛ no. Kookoo ne kyɛfa no Kookoo a na mɛdi ne die mu. kyɛfa a mɛdi ne die. Ɛbɛdi wo Wo ɛbɛdi wo wɔ baa no nko ara deɛ mu. Ɛna acres asase acres no yɛde kookoo no afra ma woɔ. Ɛna ɔbaa kunani no ɛte hɔ. Yɛtwa baabi a ɔno Ɛna yɛtwa baabi a Mfomfo mfomfo nko ara na ɛwɔ soɔ no. Mfomfo yɛde ama no sɛ ɔno ne ne mma ɛmfa. Na wotena kookoo no ho na di. Na hwan na kyɛɛ saa Na hwan na kyɛɛ saa kyɛ no? saa kookoo no? Ɛ hwan na kyɛɛ saa kyɛ no? A obetumi Bɛma obetumi yi. akyɛ saa kyɛ no. Bɛma hwan mu na tena ase kyɛɛ saa kyɛ no? Kookoo ɔno ne ne kunu ayɛ no. Kookoo no a Ɔmmɛdi na ɔno ne fa. na wo wie a Ɔbɛdi wo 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 fa. fa. Na wo wie koraa na awarefoɔ te a sɛdeɛ wɔn bɛsi ayɛ wɔn ho yɛ wɔn mmienu. Ɛnka nkyerɛ no sɛ wankɔyɛ kookoo no bi. Enti wo na wo ba aba abɛgye kookoo no. Na wo de wote ho redidi. Wo nsɛm a wokaa sɛ wonni sika no bi a bɔ wo ho dua. Na ogyina hɔ brɛoo. Na ogyina so. Wo koraa wo se woredidi asase no mu. Wo a wo se woyɛ ababaawa no a wobɛtumi ayɛ adwuma no, maame aberewa no a ɔno ne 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 kunu abrɛ no, wo se ma ne nidi ho bi. Ha, bɛma. Aya, papa ne wu kura na. Bɛma. Ɔno ne yɛ aka, ɔno ne yɛ aka. Awadeɛ deɛ ntɔkwa wɔ. Ntɔkwa wɔ. Ɔno ne yɛ aka nso owu. Owu da ne nan so. Ɔkɔ ne kunu hɔ. Wo a woyɛ dɔba no, wonni baabi a papa wu da ɔyɛ. Na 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 hwan nku wɔ mu. Wanko koraa nyɛ dɛ. Ɛsɛ sɛ mo ko bie na mo wia mo de kyɛ. Ha bɛma. Wo deɛ wo se fa me se maako. Yɛ mma bɛma nfa pepɛse ne nnɛ. Ɔbɛyi aba. Ɛnfa ne Wɔmene kyena. ɔbɛfe. Ɔbɛfe pepɛse ne de aba. Bɛma yi. Akua bɛma. Lɔya bɛfe Akua no. bɛma yi. Ae. Wo se pepɛse no sɛ da wo hɔ na wo de ama akya a wo ne ɛde maa woɔ. Eti pepɛse no yɛ ma wo nfa ne nnɛ. Ɛmfa ne Ɛmfa ho kyena. Asɛm wei yɛbɛdi ho adua aduanan. Adaduanan. Adaduanan yɛbɛdi. Yɛwie yɛbɛdi ho afe. Okay. Yɛbɛdi aka ho. Yɛbɛkyerɛ akua bɛma sɛ saa ayi Gangalia no awudie saa no awudie na wɔn yɛ yɛ ma ne kwan ma ne nni yɛ ma kwan ma wo nni sɛ wɔkɔtu maame no afiri akura hɔ wɔkɔtu maame no afiri akura hɔ na wo so yɛ abusa wa wowɔ kunu anka kɔ hɔ kɔ wo kunu hɔ kɔ wo kunu hɔ kɔtena hɔ bɛma yi kɔ wo kunu hɔ kɔtena wo kunu hɔ aka mebɛka sɛ biribi sɛ yi deɛ anka yɛnkɔ ne kunu hɔ na yɛne ne nkasa because ɔbaa da bɛrima akyi deɛ a ɛyɛ na adwene papa kakra na ne kunu na nka ne kunu akasa akyerɛ n'adwene na ma kɔ bisa no wankasa ɔne kunu ɔkaa ya wɔkaa sɛ me ne kunu no ɛnam sɛ yɛ yɛwu yɛwu nti na wɔde saa nsɛmfo no wonni kunu wonhu adeɛ nti wonya kunu na n'akyi wo nko ara na wobɛda ka wowɔ kunu anka wonsɔre nkɔtena akura yɛbɛba Yɛbɛba. Yɛbɛba. Bɛma yi yɛbɛba. Ebi kyɛn bi. Ebi kyɛn bi. Ebi kyɛn bi. Yɛde wo bɛbɔ akyɛ so. Wase sɛ mo ma maame na bɛdi hia. Okay. Aba aba abɛwuo. Okay. Woso wobɛwu kwa. Okay. Me da se. Um, yɛnkɔ ahoma no so na ɛsɛ deɛ kyɛ sɛ nɛ Pastor Julius ne akua asɛm wei kyɛ asɛ agye wɔn no. Aso wɔn yɛnkɔ ahoma no so. Ɛbɛ sisi sɛm saa ne saa Pastor Julius. Yɛnkɔ so. Um, 03224 98035 03224 98035 0243 11 4497 0243 11 4497 Wo din ne baabi a afrɛ firi. Mamfa so a, agya wo ha bɛnya pressure kwa maame ako. Me maame akosua papa bi ayi. Yɛ bɛma yi. Mepakyɛw Christmas dwe nka wo na nka Pastor Julius sɛ ɔbɛkura papa bi a ne kar apɛ fufuo program. Ɛbam. Ma menkyerɛ Ghana mɛfiri m'adwuma wura nso ntoma kɛkɛ menkyerɛ no kurom hene anaasɛ awɛsie bi kofi hene no. Ɛɛ me akom hɛ wei no ɛyɛ adesua ne mmarima nom bi. Ɔn sɛ sɛ wotie me nua baa no nso bɛ mu a deɛ na ɔdi kan no a, ɔsɛ ɛbɛ ɛkɔ ti afo sɛ deɛ ɔne wɔfa so di nkɔmmɔ bi sɛ nkrataa bi bi ka ho. Sɛdeɛ ɛnyɛ a sɛdeɛ ɛtɔ ntɔ. Sɛ deɛ no yɛ bɛrima a, hyɛ nneɛma nsɔ. Ɛberɛ a wote ase no, sɛbi me bi koraa ka sɛ ɔne no kɔbɔ nkuro na ɔbɛn na mesrɛ no kakra because kasa a wɔka nnɛ no, sɛbi nsuo nyinam, ahoɔden nso nim. Ɛsiane sɛ wo no nka brabɔ no nka yɛ bɔne anka deɛ mfie adi nka bɛrima bi nya agyapadeɛ mfa ma wo. Ba me hu sɛ ebia otwa bi, nso otwa bi kakra bi a, ebia ɛkyɛ nkwaseas, ɛna ebia awia ɔkeka saa nsɛm yi kyerɛ mo. Ɛda ase boa a, maame ako, mesrɛ mo, ɔmfa krataa no ma kɔs abrabɔ no sɛbi mpo aduansa, onua bɛɛma no, ɔwɔ mma wɔ hɔ, meda ase pii. Wo din ne baabi a frɛfrɛ. Na ɔkɔ su Diego wa mi wɔ finso ahenkuro. Yɛ ɔbɛma yɛ. Na ɔkɔ su deɛ mi wura wo paa o. Bi sɛ na ɔpɛ mi papa na anasɛ na ɔpɛ akyerɛ sɛ. Ɛn? Ɔkokɔ nini paa ano ɔden o. Ɛna ma wɔn yɛ bɛdi emi akyi ɛde paa na wɔte sɛ wɔyɛ sa. Ɛn? Fa kɔ mi srɛ mo a mo nsa ka wo saa boot boot na mo ngye krata no ma wɔn no. Sɛ aso wie ne so wa nyame nka mo. Ah! Nyame nhyira wo din ne baabi a frɛfrɛ. Hello, wo din ne baabi a frɛfrɛ. Wo din ne baabi a frɛfrɛ. Mama Kosia. Mira. Good afternoon. Good afternoon. Pakyɛ wade nyinaa Joel Biduadua hene bɔkɔkɔ no. Um, kakra a meka sɛ akoyɛ bɛ ma sɛbi wɔ sɛ na yɛka nipa biara ne ne bere ade biara nyɛ sɛ obi na bɛka. Kakra sɛ ehia ase kɔmyɛ sɛ bɛyi na bɛyi nso deɛ yɛmfa nyɛ ɛyi yɛmfa nka court asɛm so ɛdi kakra wɔ n'ani ase wɔmmra fam because wo a woka sɛ nipa a wɔwu no wɔyɛ no agyapadeɛ wɔwu kɔ wo nso wo a wo ne ti wo ne tua sɛ ɛɛm wo nso wɔda yi a wonka asase so na ade ti na ne bere bebrebe kɔnɔ wo ka ya wo a wonkɔ wo ma obi nso mma bi krataa bɛdi wɔ hɔ no Fa bra na yɛnso yɛ ne nyinaa so de mfaso de bɛbrɛ wo o nti wɔn wɔnkɔ na wɔnsan mbrɛ biom na akɔ nsu Nyame nka ho ne dwuma pa a mobɔ. Wo baabi afɛ 03224 within baabi afɛ firi. Na kɔ fi na bi o. Papa da ase. Na bi a ndɛ adi na ni o da ko so nkɔmɔ mpo. Ɛyɛ ni nkɔmɔ mpo tie mi paa na maame no deɛ ɔbɛkɔ ne so. A wogya kɛntɛn so. Woyɛ deɛ ɔyɛ kɔ wɔyi kɔ o na ɔka no ɔyɛ wɔyi kɔ. Papa kɔ wɔde wɔn ntia nkɔhwɛ no. Oyi bi a wɔpɛ pɛpɛ a ɔte asase otu na mo fifie hɔ. Efie no ɛna esi pɛpɛ nyinaa sɛ ɔbɛtena wiase a ɛna nea ɔpɛ a fa. Nti obi sɛ obiara bɔ wo din. Wiase emu wɔ ni a ɛyɛ papa. Ɛnyɛ sɛ ɛbɛyɛ gye nneɛma esi a mama ɛsɛ na ɔbɛbi yɛ no o. Woyɛ gye kɔdɛt. Kɔsɛ obi sɛ na ɔyɛ ne nea ɔde ma o. Na ne mpɔbɔ na nkɔ wɔ akyi no na ɔtu bɔ mmra so. Esi kase esi kase. Ɔbaa panyin fi yi adwene kɛse sɛ wɔ sika na apɛ. Mama yɛtie no paa o, Nyame nhyira no paa. Nhyɛ bi na nsuso, Nyankopɔn ma n'adwuma nyɛ yie. Nkyɛ sɛ mmienu bi ɛ, why? Tɛre fon sɛ gyei, wopɛ sɛ bɛba tɔ a, ɛhɔ, adu. Ba ɛ hwɛ mɛ ɛ. Wo baabi afɛ. Um, 03224 within baabi afɛfiri. Ɔbaako. Bɛrima na. Megye nso ɛgya pɔ prɔfɛt papa wait wa na abutuo. Ɔkeka wate. Ɛnka wo nso. Baako tɛ na yaw ɛne ne wokɛ ne nsa dan no ba na ana. Mekyia wɔn mo. Ah, Mr. Dako, Mr. Dako, New York. Mekyia no. Ɔbaako yi, ɔbaa no wohwɛ yi. So, me odifoɔ blɔfe. Mese wɔ bɛn yɛ adwembɔne kura no. Sɛ woanhwɛ obewu agya maame yi. Woanhwɛ obewu agya agyapade no agya maame yi. Wo maame no te hɔ. So ho? Ne suban nyinaa ɛhyɛ Ghana Black Star. Woyɛ deɛ yɛ a yɛbɛhyɛ yɛn. Wonhwɛ nie wate. Makra wo. Wo din ne baabi a frɛ firi. Mpakyɛ yɛfrɛ me Philip Aban mekasa firi Agusu Kwaaso. Philip yɛnkɔ. Mama mepakyɛw edi kan mesrɛ wo paa sɛ Um, biribi sɛ esi na sɛ wofrɛ obi na wohwɛ ne kasa mfogyesu no kasa no a, anka me nko deɛ a, anka ɛyɛ m'adwuma a moyɛ deɛ, menkyerɛ deɛ ɛyɛ. Anka me kasa mu no, wohwɛ na nneɛma nkɔ yie mu, adedie mu ne nneɛma a, fa wode gyaa ne life. Because sɛdeɛ wosi kasa kyerɛ wo mma no, m'ani nnye ho koraa. Abaayewa no nni adeɛ, ɔnni adeɛ. Na mennim deɛ ɛde wiase wei rekɔ. Ɛyɛ me ya paa, onim deɛ sɛdeɛ obi sɛ ɛm sɛ wo na wobisa no sɛ ne ne n'adwumayɛfoɔ no na ebisa no sɛ onim deɛ wiase wei aduru a ɔreyɛ yɛn ho saa no. Na mesrɛ sɛ Awurade hu no mmɔbɔ na Awurade yi ne ho adi nkyerɛ no. Wo suban ne wo nneyɛe akyiri mu no, mpo sɛ deɛ woka koraa yɛ nokorɛ a, sɛdeɛ wosi kasa no kyerɛ sɛ wonni suban papa, na deɛ wo nua bɛtena ka nyinaa yɛ nokorɛ. Enti ɔnhwɛ n'abrabɔ yie paa na ɔmmrɛ ne ho ase. Na mokaa sɛ mobɛkɔ hɔ no, me deɛ kaa me nko anka ma monkɔ, monyi sɛ wɔn mmra hɔ, sɛ wɔn mmra hɔ na wɔmmɛhunu sɛdeɛ ɛsɛ yɛsi kasa kyerɛ panin anaa onipa. Meda mo ase. Awurade nhyira mo. Meda ase papaapa Nyame nhyira wo. Wo din ne baabi a frɛ firi? Me nkoa me nua baa papa bi. Me nkoa me wɔfa kwata papa paa. Me nua baa ma se mo kofi ase no tankoes ɛɛ me nua baa ɛɛ fakyɛ no fakyɛ no fakyɛ no na wɔnim deɛ wɔyɛ na afutuo ne ɛde ma wɔn mo a ɛɛ wɔbi de wɔ asɛm ba hɔ ne yɛtwe fon frɛ mo a sɛbi o ɛnyɛ sɛ bi a sika bi ne anya ne ɛho tɛrɛ yi o Nam bro no so program nyɛ sɛ ebia wokyɛn no o. Ebia ebia ɛnyɛ program koraa ka wontumi nkasa n'anim one sentence koraa. So nti yɛsrɛ mo sɛ yɛfrɛ mo a wɔn nyɛ aboterɛ. Atitiriw ne animtiwfoɔ na ɛretie program no. Na obi bɛfrɛ no atoto ayampea, madam ɔfrɛ wonnim deɛ ɔteɛ, ebi koraa wɔkyɛ wo bebrebe, wankyɛ wo koraa ne ba bɛkyɛ wo anaasɛ wo nua bi bɛkyɛ wo na wokasa kasa bi a ɛnsɛ mfata wɔ radio kɛseɛ so a wɔmfa kyɛ na wei sɛbi o deɛ wɔde n'adeɛ baeɛ no wɔwɔe Sɛ gyedie hyɛ agyapadeɛ nyinaa ma wo, na sɛ wohwere wo kra a, mfasoɔ bɛn na ɛwɔ soɔ? Enti atie nua mmaa no bi no, ewiase agyapadeɛ de kɔe. Wei ɛyɛ abusua asɛm. Wɔn mmra mmɛka me nua baa ho, na wɔn ntena ase, na deɛ wɔdie no, yɛnkyɛ na wɔmfrɛ obiara deɛ mma no. Ɛne sɛ yɛn nua baa no, ɔte hɔ a ne bo afu no. Wei, wo bo huhuuhu a, ɛyɛ krataa na ɛda hɔ nom, na ade krataa no aba. Sei ne sei na ɛwɔ soɔ, na sekan na yɛde bɛtwam, na yɛde atwam, na obiara adi ne deɛ. Meda ase me nua baa. Nyame nhyira wo fa kwata me fa deɛ otwa toɔ Suarez ɛ ɛ ɛ ɛpoe mu wɔ han na kyɛ sɛ ɛ asɔ ɛyi Africa Cup of Nations ɛ yɛde ho nsɛm brɛ within ne baabi a frɛfrɛ. Ah, me nua papa bi best mommy in the whole world. Ah, meba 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 ɛnɛ ɛnɛ. Ɛne ɛnɛ ɛne ɛnɛ ɛna ewie sei no. Ma menkyia Prophet Y na menkɔkyia ma wo prayer ɛna si yɛ mekyia wo paa baabi a wɔ biara ɛne wo nɛ mekyia wo na me nua baa yi ayɛ na me deɛ da bia meka sɛ monkɔ obi fie nkɔfa asɛm o wɔn na di asɛm brɛ mo sɛ monka na yɛ na mokɔfrɛ nipa no a na wɔn no mmom no moma bɛyɛ atamfo wo sɛ wotie nipa ne program nipa ne program na wotie ɛnyɛ obi deɛ na ɛbaeɛ na na wo deɛ wotie Wo deɛ obi deɛ baeɛ ne deɛ neɛ woakyim wo radio sɛ so te TV ho a worehwɛ. Ɔho? Na da biara meka biribi sɛ obiara pɛ kwasea ne no adi agorɔ but obiara mpɛ n'awoɔ. Wo deɛ deɛ obi deɛ baeɛ a woretie no a nti wonim nipa no a nti woretie no. Hwan asɛm na wo deɛ deɛ yɛnka? Nti sɛ nipa no baeɛ no na ɔkaa sɛ monkɔ na mekɔfrɛ nipa no a n'asɛm no na ɔbɛdidi m'atɛm a, ka wobɛnya bi atie. Nti asɛ man no a yɛwɔ mu no ɛyɛ wo deɛ a ɛnyɛ but ɛkɔyɛ obi deɛ a ɛyɛ okay. Enti saa ara na yɛayɛ ɔman no saa ara te sɛ nsɛm a ɔkeka yi a wo so wotie nipa program te sɛ obiara ba na ɔbɛkeka sei a enti ka program ɔbɛyɛ ama wo so da biara woanya atie. Enti yɛnhwɛ sɛ nipa no asɛm ba a asɛm na aba sɛbi sɛbi yɛmfa sika yɛmfa su yɛmfa mmaa ɛna da biara meka sɛ sɛ radio amma ne kaa kɔɔto nko deɛ a ɛneɛ neɛ nka amanfoɔ atoto yɛn ho adu awuo no ka yɛn nyinaa yɛasa o. Wei ara na ɛsiesie nnipa ntam ɛbɛwie aseɛ wei a wɔretoto a yɛampe a ɛyɛ sei deɛ ɛhia ara sɛ moaka abom ɛbɛwie aseɛ ɛfie adwo. Nti adɛn nti na nnipa no yɛka bi a wɔn nnya aboterɛ ma wo nka a wɔka na wɔtutu ne nsam wowie nso a metie wo program paa na nka me m'asɛm na ɛmmra na yɛbɛtie hɔ wo nso deɛ bɛba na ɛne wo nnɛ me nso manya bi afrɛ meda ase. Nyame nhyira wo papaapa ɛno na ɛne wo na aka no obi deɛ ba na yɛ ka na ato na abɔ otiri nko ɛneɛ wo bɛkɔ wo bɛkɔ deɛ nti na wo deɛ bae ne yɛ frɛ wɔ na ase wo ma wo nso wo so wo hwɛ wo tie anka wo dan a wo se kwan no ɛtene me din ɛde Marcos Nyame yɛ adom a Ɔkyena nso yɛ da foforɔ. Saa berɛ yi deɛ abusua panin Samia Acheampong, Suarez Pepe team no nyinaa ayɛ krado ɛnɛ agodie mu nsɛm a yɛde bɛsom wo no kyɛn paw. Nyi w'afidie no mfiri akɔso a ɛne yɛn ntena. Ei, me dɔ wiase. Nanso agurofa yi deɛ.